na ɔba etu anamɔ na ɔpɛ sɛ ɔware no, ɔde nneɛma bebree bɛyɛ dɛn? Ɛbɛsosɔ no ahwɛ. Nti sometimes metumi ka kyerɛ no sɛ o, ɔmbra mbesi me nneɛma ma me. Meyɛ a ɔse, ate sɛ mebɔ me maame amaneɛ. Ate sɛ mebɔ me maame amaneɛ. Ne nyinaa na me mede steady na me si a na mafrɛ lady no a ɛnam no so na mehu no sɛ ah na onipa yi meka sɛ ebi a ɔmmɛyɛ adeɛ ma me Akoma koraa a ɔde me FM maame me maame saa. 87.9 Kumasi. Baabi a wanyini adu yi sɛ ɔno nso ɔnsua ɔwɔ sɛ ɔno nso te nnoɔma bi ase na ɔsɛ o Akwasi menim sɛ Abena woa na wobɛtumi ayɛ dɛn ahandle no nti na meyɛɛ dɛn mede Yɛma mo akwaaba de ba Akoma 87.9 FM. Ɛnnɛ ɛyɛ Efiada ane Efiada kɔkɔɔ, fiada tuntum, fiada fitaa. Yɛaka ne nyinaa de abom ya kyerɛ sɛ yɛamix ne nyinaa bom ha. Enti ne kala no a wobɛnya no na waka de akyerɛ me. Akoma Akoma mu FM nsɛm dwumadi 87.9 abadwafoɔ nnɛ Kumasi. maakɔ mete adwa mu no yɛayɛ krado yɛataa mu sɛ twikuu na yɛba abɛsom mo. Sɛdeɛ berɛ biara no yɛsom moɔ no nti, saa berɛ yi na woabɔ mmɔden ara sɛ wode w'afidie no bɛto Akoma 87.9 FM, ɛsiane sɛ ɛberɛ no anya aso. Ae, ka kyerɛ wɔn nua yi, na wɔn nua bi nka nkyerɛ wɔn nua yi, na ɛntrɛtrɛ saa, na kyerɛ sɛ mohyɛ na mohyɛ na mohyɛ. Enti sɛ ɛyɛ Facebook a na wobɛhwɛ no a, ɛyɛ Akoma 87.9 FM. Like yɛn page no kɔmɛnte w'adaworoma na hyɛ ma yɛn. Saa nso na YouTube Akoma nso na FM wohwɛ a na 87.9 wa Kumasi. subscribe yɛn page no na wamia notification bell no so berɛ so a you will get notify na wo nso ahyɛ link no ama afoforɔ nso atumi anya bi ahwɛ. Na mesrɛ wo deɛ ɛhia mene paa ne sɛ wo wo hyɛ no na woka kyerɛ onipa korɔ no a wode ama no no sɛ ɔno nso mfa ma obi foforɔ. Saa berɛ yi deɛ Osei Kurom TV anaa Papa Bi TV, Rabi One TV ɛdam live paa wobɛnya bi ahwɛ hɔ. Na yɛn ankasa yɛ deɛ mu a, Onua TV ani da hɔ sɛ yɛn nua panin TV 3 no ɛno nso ɛdam wobɛtumi ahwɛ bi wɔ hɔ. Nikki Pizza Fan Club awia yi wɔde ato platform no so. Nikki Akoma Pizza FM yɛda mo ase papaapa 87.9 na ano Kumasi. bisikiti yɛ a mode ba yɛ sɛ Akoma gya FM yɛnkyɛ ɛmfa ma mmɔfra 87.9 wa Kumasi. eh, Nyame ɔnkɔ so nhyira mo. Akoma mu nsɛm eh, fan club no nso ɛdɛm ɛnkyɛ na yɛkɔ akɔpa Akoma eh, fine ladies ɔho. Mm. Akoma fine ladies. Ɛnkyɛ yɛbɛpa ho ntoma. Ɔmo yɛ ladies bi a ɔmo ho ɛfɛ yie. Papaapa. Na ɔmo dɔɔso. Papaapa. Nti sɛ Apiatus Apiatus trɛ dɛ. Ɔno na ate akoma ɛyi no fine ladies no papaapa. Akoma mu nsɛm fine ladies. Yes. Nti yɛbɛkɔ akɔpa ho ntoma yɛbie mu a ɛnkyɛ koraa. Eh, nice girls. Oh, na nice girls, na nice girls. Ti yɛ yɛ pa ho ntoma wie. Mm. Na afɛ sɛ ɔde wo ho wura mu bi a. Ah, yɛ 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 twa wato mu bi. Nokwasɛm yɛ twa wato mu. Ti apia apia tus ayi. Ɛsɛ sɛ ɔso ɔpɛ unit committee. Apia o apia kyerɛ dɛ kyerɛ dɛ ayi kyerɛ dɛ kuro ne di nkan no kura ɛfɛ sɛ. Akrofrom kyɛ dɛ Akrofrom paa electoral area. Ah. Nti Abeatrice ɛdɛ wa na akɔ wa na akɔ. Abeatrice mam volume. Ɛɛ ɛdi Abeatrice mam volume deɛ mam volume DJ Abeatrice. Mm. Nti brɛ no so ɛbɛpa ho ntoma na kyɛ sɛ mo nso baabi a wɔ bi a wɔpɛ sɛ wote akoma mu nsɛm ɛɛ fan fan club ne bibia no na wɔn nso wɔayi asotire na yɛn ho Akoma FM ayɛ kama kama paa 87.9 na Kumasi. ɛfie dɛ deɛ ɛyɛ na ɛbrɛ nhyɛ da nim Mhm. nti wei deɛ yɛn nsa brɛ koraa akua Mm, ɛnura yɛn nua bɛrima Isaac ɛnura yɛn nua bɛrima Isaac abena ne ɔmaame abena baayɛ ne ne na yɛ maame update. ɛnyɛ asɛm ketewa ɛnura Na yɛsii fam no, Abena maa yɛtee ne nka. Yɛn nua barima no a ɔbaeɛ no a ɔse ɔpɛ sɛ ɔhwɛ ne ba, na maame ne ne maame nso so keka deɛ wɔpɛ kyerɛkyerɛ no no. Na deɛ na ɛyɛ ne nwanwa ne sɛ, ɛba no, ɛyɛ wo dea. Wowɔ ba bi wɔ fie ha. Ɛno paa na ɛha noɔ. Ɔbaa me manyem no a matwerɛ date de ato hɔ. Na me ara menim sɛ me ara na mefaa m'adeɛ, Mm, na ɔnyemoeɛ na wawoɔ. Ɛyɛ dɛn na maame wobɛka kyerɛ me sɛ mewɔ ba bi wɔ fie ha? Sɛ abena koraa nso kaa sɛ wotumi Ae, wo. wotumi wo. Mmerɛ a yɛnyaa no yɛbisaa no. Yɛbisaa no. Ɔho, nti ɛno ho paa na na ɛha no sɛ ɛba no nyɛ ne deɛ a monka nkyerɛ no. Sɛ wɔkɔ sukuu wɔ ha, mo se monkyerɛ. Mepɛ sɛ mehu m'adeɛ, mo se mema wonhu. Aberɛ a ɔno nso nim sɛ ɔno ara na ato n'atopa de ne ba aba. Nti yɛfrɛeɛ no, Abena maame bɛkaa bebree. Nnoɔma bi wɔ hɔ de wadawadaa yɛn. Na yɛn ara yɛbɔ wura Abena akakye. Yɛnya Abena. Na Abena nso gye too mu sɛ ampa, sɛ wɔka sɛ ba no ɛnyɛ ne dea, ɛnyɛ Isaac dea a, na ɔboa. Ɛyɛ Isaac dea. Na mmom abufuo ne yaw. ne nkekankeka na aba ne n'ani soɔ, na na deɛ ɛyɛ ne ya nyinaa ne sɛ na nka ɔpɛ Isaac sɛ ekunu. Mm, ba Isaac anwaa no. Isaac anwaa no. Nti saa no na ɛmaa ɛyɛɛ ne ya. Isaac asɛe n'akoma. Nti ɛwɔ hɔ a na ɔno nso akeka n'adwene saa ayɛ dɛ akyerɛ no. Ɛne ɛsɛ ee. Eh, how dare you? Obi ato n'atopa na ɔde ne ba aba na wobɛbusa no sɛ wotumi wo eh, sɛ wo bo afu a yɛmfa nkɔ akwadaa no so because sɛ amaa no koraa bi koraa pa me ahwe yɛn mma nti ɛnyɛ saa nneɛma nneɛma no nti abena sɛ wɔno ara na ɛmma ne nhunu ne ba no nti sesei deɛ wabie kwan ato mu ɔbɛma no ahu ne mma no nti nyame yɛ adom a anka ne yɛtoa so yɛtoa so na eh, na Isaac eh, ɔfa abam ɔfa abam Isaac ɔfa panyin abam wɔn bɛkɔ abenam hɔ ɔbɛkɔ abenam hɔ wɔn akɔ akɔtutu biribiara biribiara kama kama yɛ sɛ ɛnwie pɛ yɛ a yɛbɛtena so biom atiefoɔ ntwɛn yɛn sɛ ɛnwie pɛ yɛ a yɛdeɛ saa na yɛyɛ adwuma no Sɛ mpanyimfoɔ ba yɛn anim saa no a, ɛsɛ sɛ yɛgyae ma wɔn na wɔn nso tu anammɔn ɛfa asomdwoeɛ ntia. Sɛ yɛpɛ no kikirikikiri a, anka yɛnte aseɛ, na mmom asomdwoeɛ ntia. Sɛ yɛn na yɛdi yɛn dwuma no, wo nso fa wo deɛ bra. Yɛbɛtena so na yɛde asi yie na yɛde awie yie. Yɛda atiefoɔ ase. Medase papaapa nti ɛnora deɛ no ɛho update ɛna Nana Akua Kooko ɛnɛ yi watosɛtosɛ mu abeebee mu ɛde ama no sɛ wate ho ase paa ɛno nti yɛhwɛn sɛ biribia ɛbɛtumi awie yie neɛ na yɛmmra ha yi Na yɛnsan mmɛdi nkɔmmɔ a ɛnnɛ ɛda bɔɔdo hɔ, nkɔmmɔ a ɛda bɔɔdo ɛm na me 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 mewɔ fie yi, ɛɛ Mister Paul, wo din ne ɛyɛ deɛn? Paul Fiagbɔ. Paul Fiagbɔ. Yeah. Mm, Zobo. Zobo, Zobo. Zobo. Yeah. Okay, Zobo. Zobo wɔ fie ha nɛ. Ɔho, ɛɛ Zobo, wadi nka aba ha. Me nua Akua na ɛtenaa mu, na yɛtoo yɛn nsa de frɛɛ Mary. Esiane sɛ nsɛm no dodoɔ no ara no na ɛbata Mary ho mpɛn a mpɛn a Agya Soboo, Zoboo, wɔkɔɔ he, mo kuro no so ɛyɛ adeɛ bɛbɔ ho, adeɛ mmra. Mpɛn a Zoboo ɛkɔɔ adeɛ mmra no, wɔkɔhweeɛ Ɛyɛ Maria dɛ ɛɛ yɛ me ya sɛ maame de Maria dɛ me ne ne nyinaa kura din baako ae adan mununkum wɔ wɔne no kɔtwe mpena wɔ hɔ nsɛnsɛm mu esi yɛ nyinaa n'ano wote zobo enum asɛm ɛnɛ Mary ɛwɔ fie ha Yesu maame ɛno nti ɛbɛyɛ sɛ ngɛgɛ bɛmɛ na maame nsɛm wɔ kɔ aba bio na eti n'ano asɛm a wode baeɛ no bɔ no tɔfa na nnaano no obiara ntumi antie bie no nnɛ yɛtoa so ɛwɔ nyam nteaseɛ ne yɛmfa nkɔ yɛn anim. Meda wo ase. Mm. Yɛnkɔ yi. Yoo. M'asɛm ne sɛ, mm. meyɛ mmɔkyerɛman. Okay. Na adwuma de me kyia kɔpem Kintampɔ. Mm -hmm. Mewɔ Kintampɔ na wɔn fɛm sɛ mbla Kɔnɔngo. Mm. Mebɛsi kɔ Kɔnɔngo. Kɔnɔngo mi kɔɛ so no, angyina mmoa me. Mm. Metu yɛ sɛ sika ka hɔ. Papa no tua mi ka. Nti mewɔ hɔ na papa bi fi gyeeɛ sɛ ɔno nso asi mɔkye no bi wɔ adeɛ mbra wodu fam no a wosane bepɔ no a junction woma ne kɔbɔ ase a memmra nti ɔde mi kɔe ɔno bɔ deɛ aha metena kɔ no kokora mfaso wɔ so nti mewɔ hɔ no mesɛ ah papa yi ntua mika deɛ ndeɛ gye sɛ mɛgye asase mɛgye adwuma no koraa ne mayɛ dɛn ne magye asase yɛ me fuo nti hɔ na mehu Mary Adɛ mede ɛpɛ asɛm to n'anim ɔno nso ate yɛne ne bɛtena nti nyame ne yɛne ne tenae 2016 nti yɛne tena no meyɛ fuo bɔdefuo kuo mmienu kurada dɛm ne ɛɛ wokɔ mɔkye kwan so a bɔdeɛ biribiara medua aburo mmienu yɛ kuro nyinaa mesa mesa yi sika kɔ sɛ ɔno kasa din bi ɔna yɛ kɔ famara kɔgye asase sɔre ɛna me nso mayɛ me akasa me deɛ nso ɔno nso baba tɔdwɛ ayɛ fuo bɔdeɛ mankani bibia wɔm nti me hɔ na mesa nya akɔnyɛ sɛ mebɛsi mmra kintampɔ gyema nti ka sɛ ah mayɛ meyɛ fuo meyɛ adwuma meba montua me ka kasua montua me ka mesa kɔyɛ deɛ hɔ menkɔ mayɛ me fuo baabi atama nana bɛsi fam no na mekɔkɔ aba mekae a wɔn sɛ memmra agya na megya saa no ma nyinaa wɔ hɔ adeɛ mɛfɛ wɔ fam nyina ni aburo bag baako pɛ ma me wui meyiri kɔ kɔhyɛ ma me megya saa no ma nyinaa wɔ hɔ mekɔe nti me adwuma megu so aa. Mefa sɛ last year na yare bi bɔ me. Na mefrɛ wo Mary, Mary, yare abɔ me o. Ɔse me hefa? Ɔse mese menni. Ɛdeɛ na mese mekɔ hospital mo sɛ glaucoma. Makye abla nti sisia no mepɛ sɛ mekɔ hospital kurom ha, Kumasi ha. Nti boa me. Ɛna ɔse o menkɔ doctor hɔ sɛ doctor no bɛgye no ɔkɔ kwan so ba a ansa na wasɛne me sika. Nti menkɔ doctor hɔ, deɛ doctor no bɛgye me no na mayɛ dɛ na ɔde asɛne me na mesi o. Nti wokɔ kwan so ba na ɔka sɛ wakɔ kwan so aba o na mesi o. Ɛsɛ mekɔ doctor hɔ. Mekɔ doctor yi no meba Kumasi ha membɔ doctor no di. Meba na doctor hwɛ me yɛ o sɛ aduru a magye nyinaa yɛ kɔsi 15 million. Nti 15 million mewɔ 5 million hɔ. Ana mefrɛ Mary Mary deɛ akɔsi no wɔ se ɔmo sɛ mo gye 50 million nti mewɔ 5 million nti ɛno sɛ sɛ ɔbɛsɛ me 10 million. Na meda so to sɛ sika to meda ma doctor no. Doctor no gye aduro adu sika no wie no gye duro ma manager mebɛsi kɔ kɔyi su duro no saa. Still now menya mesa sɛ Mary yade no still na kɔ nso kɔsi wo deɛ dom me. Ɔno nso gye sɛ ɔkɔ kwan so ba. Ɔnim sɛ ɔno ne sika biara. Ɔkɔ kwan so agbogbochi ɔde bɔde na ɛde kɔ agbogbochi Accra. Nti menya abotrɛ ɔkɔ ba ansa nti tam a doctor ɔhyɛ me sɛ memmra no na apa ho. Mekɔ a mo dwodwo mi. Ei ade no hia wɔn ade yɛ so menya abotrɛ adeɛ no yɛ sikasɛm. Agya na ma wasene me kakra na mede akɔ. Mewɔ hɔ a na mafrɛ no na wasene me kakra na mede akɔ. Ebi wɔ hɔ a ɔtumi twi mu ara sɛ me so wɔnyɛ den sɛ ɔno nso ne bi. Nti woyɛ saa afei la show na sika no a mekɔ akɔdi ne hɔ no akɔyɛ 70 million ana metete hɔ nti tama me nifra mi ɔwɔ nyimire me mmerɛ nyimire bi mi ɔwɔ a de mo sɛ mɛri adeɛ ɛɛba sɛ anyɛ mɛri na ɛba no mehu adeɛ no mɛri ba na osua efie wura a ɔba me de m'adwene nka biribi sɛ mpra na etwa no ebɛgyae ti wobɛdua na ɔkyɛ me tena ase ɔso ntena ase wama neɛ wɔse awadeɛ o mprɛ o wagya nti wode me baage yɛ dɛ ɛbrɛ me me sɛ ɔnyɛ den ɛnyɛ den ɛhɔ na ɔse metie mese metie mede nika 4.1 wate mede nika 2 million wate me sika deɛ aka nti mengye na megye sika no ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛgye pipa mesɛ de pipa ɔsɛ me da pipa ah Mary dome na wobɛgye da pipa da pipa na ɔte bi da dan dɔnkere nan ne kakra ɛka ho ɛkɔyɛ kakra na ɛyɛ ne sia no pipa pipa bi fama ɔne fama ne ɛkyena ɛnyɛ nyɛ sɛ nketewa gay didi ma tɛm papapapa didi ma tɛm misi ma fa nkyɛn no misi mi di ni bi nti wɔn kɛse mɛri ti sadi a woso bɛgye 70 million ɛdan ho di a ɛn deɛ mesrɛw fa mi kɔ police station, police station na wahea fa mi kɔ na mo fa mi kɔ court ne kɔ ka ɛnyɛ mmerɛ a na ɔdi pipa na mo ɔsɛ bi sogya ne ba bɔ bɔ mmea bɔ mi fi mi fi nyinaa bɛprapra kuro ɔhɔ ee nti mi hɔ na mi sɛ ɔyɛ ɔmo nim mi hɔ nkyɛn na ɔkɔfa committee foɔ ban mmienu committee foɔ sɛ ɛfo nana eba wɔn nkyɛn aba bɛ bɛka asɛm kyerɛ ɔmo no asɛm nyɛ ɔmo deɛ nti ɔmo ebisa mi kyerɛ asɛm kyerɛ ɔmo abɛyɛ wɔn sɛ ɔwɔ dabi dankoro nan mi sɛ ayi ɛwɔ pɔtɔ so mi sɛ ayi ɔ asɛm nyɛ mi dɛ nti 70 million tumi tɔ dankoro nan nti ɔmo bisa pa no twa mo no motua ka no mi sɛ motua motua sika ama no ɔno sɛ ewura bɛrima nso motua sika ama wo ɛnyɛ okuru no ɔboa no bi a ɔsɛ motua sika ama nti wɔn adi sa no sista yɛ nkɔ ɔkɔda sista yɛ di mi ba yɛ no ɔkɔda ne maame nkyɛn ɛkunu hɔ kade kyɛ ne bɔ sɛ bɛdidi matam mamfi ɔna ɔfa so kɔe nti hɔ na onya kɔɔ onya kɔɔ no ana obi si bi gye ne wɔfa sɛ ɔka obi sɛ asɛm ana ɔde funu ba mi ana ɔse ɛfo mese nana wo na meyɛ guarantor ana mekɔtɔ da no mamɔ na menem so ɛɛ nana mentɔ da ma mɛde ka wo na ɔyɛ guarantor mentɔ da ma mɛde anka mɔbɔ amaneɛ nti mentɔ da ma no ɔna ɔsɛ ɔte sɛ deɛ wontɔ da ma no deɛ a ɛka no wobɛtua mese mɛtua ɔna ɔsɛ mefa funu ma ne wɔfa ase no ɛmede funu ma ka deɛ ɔne ɔfa ase ka kyerɛ sɛ Mary twa asɛm so na brɛ fie twa so Paul sɛ wobɛtua ɔka ma wo deɛ a ɛfo sɛ wobɛtua ɔka twa so ɛna ɔkɔ da ma me ne ɔno ɔkɔe nti ɔkɔe na ɔhɔ na mesɛ te sɛ deɛ ɛɛ ɛfɛn sɛ ɛɛ mebusuafoɔ yi mombile mo ɛ sisi amɛde sɛ ɔbɛgye ɛɛ ɔbɛgye me da afiri me nsam ɛne mo mmra Ɛhɔ na me busuafo ba mu yɛ me sista Rose. Ɔna ɔbae sɛ te sare a ɔde obi firi ɔdan akyem ɔdan ɛyɛ ɛɛ man bi ɔyɛ ɔtwa timba ɔba abɛtua ma de sika ama no ɔno deɛ ɔsɛ ɔgye ɛde atua ka ɛkyerɛ me nya ne me de ama no ti. Twumasi ka sɛ yɛba a yɛmmra no hɔ yɛmmra ɔmo Twumasi hɔ na yɛgye sika no fa yɛ deɛ mfa ma ne wɔfa ase no. Nti nyame nhyɛ deɛ ɛda a ɔmo bɔkɔ mi sista bɔkɔ mi nyina no na Twumasi so ne ba wu ɔmo de ne ba to mpam. Nti mi sista kɔ no ɔmo nkɔnya Twumasi no ɛna ɔmo kɔ sɛ ɔmo kɔ akɔkyerɛ papa no wɔbɛgye efie no atua ka ma mɛde no ɔde ne ni kɔ akɔhwɛ. Nti ɔmo kɔ hɔ a na mɛde na nadamfo bi ɔna ɔfrɛ ɔkɔfrɛ mɛde sɛ ee mɛde ɛ ɛ Paul ne sista ba ha ɔba hwɛ dan no ɛna mɛde fi yɛn ase ba yɛ me saa mo ka me me ni hɔ saa mo ka yɛ nti mo ba yɛ no papa no bisa sɛ hɔn na yɛ dan dan hɔn na sika no yɛ ma no ɛna ɔmo se mɛde mɛde ni ɛna papa no sɛ ɔkɔ ho dan no ti sisi ana ɔsika no ɔpɛ sɛ ɔhɔ na mɛde kahyɛ ɔmo pere sɛ me sista mo pere sɛ me ɛdan no mede asum no. Ah na wɔn fo bɔ mi sɛ ah obi a mi sɛ ma tɔ adeɛ bɔ masa de adeɛ asum o da masa asum o hɔn na ɛwɔ danseɛ danseɛ no hɔn mi busafo so hɔ mi de ade so wɔn sɛ mi fam nya danseɛ nti mi nti asɛm nti hɔ na papa no sɛ pa no sɔm no ɔno de wɔn fa ne sika kɔ twema nso ɛda no papa no ne ne sista ɛsa de sika no kɔɛ ɛna hɔ na mi sɛ hey mo ntie mo fam sa de azira no si a Mary fa sika bi to so na mi gya plot no ma Mary sɛ da. Wode wode fa bi so fa kakra bi to so megya ma wo wɔsi da kɛkɛ kɔma nto so ɛmi sɛ okay ɛndeɛ paano twam no mɔtɔ dan no ɛna me twumasi mefrɛ twumasi ɛdan no mo mpɔ bi ma yɛn tɔ mi ɛmi Ghana ta bɛfrɛ frɛ ata ata so wɔ hɔ bi mo ntɔ fie no mi fa ma de sika ma no ɔmo nya te aseɛ yɛ wɔ hɔ aa bosom bi ama frɛ twumasi wɔnyɛ obi wɔsɛ obi ama ho wɔnyɛ obi wɔsɛ obi ama ho obi ba wɔ bɛfrɛ mi ɛfo obi ba wɔ bɛfrɛ mi saa afɔne mi. Afei na no menim sɛ bosea no kɔbɔkɔtɔ afie no. Ɛte saa deɛ a, misa kɔ sɛ my elevas na ɛso a, ti na mo te wɔ ase, mekɔ mo sɛ, oh Paul, wobɛtumi ayɛ dɛ asa agye bi. Ɛne me, oh, mo duro meɛ. Ako bi a menim. Nti menya sika na ade kyee no, Monday, sisa na ɛde me kɔe. Mekɔgye sika wie a, mebae no, ɔno mfrɛ, wɔfa twuma si, wɔfa ye. Still na ɔnya obi aba dan ho, ɔsɛ daabi, obi amma nka, ɔfo obi ba dan ho a, kɔ ɔbɔ amane ne adeɛ ano. Na misa sisi a nyame nhyɛ deɛ makɔnyɛ busua nti mpɛ sɛ mede sika no yɛ dɛn memfa sɛne wo anaa anaasɛ menyɛ deɛ ɛna ɔsɛ o sika no deɛ ma memfa sɛne no but mempɛ ne bu ne busua no bi memfa sika no mmra no memfa ma ne wɔ afaase no gye sɛ ne busua no bi gyina hɔ bi ɛne sɛ me busua no sɛ ayɛ ɛna mayɛ naa ɛne sɛ okay ɛna ɔno nso ka kyerɛ me sɛ ɛne te sɛ mefa me ba ataa ataa nti sista no ɔde mi baeɛ no ɔkɔfrɛ ata no ata no ɔkɔfrɛ ata ata nso yɛ madasi ni wɔ tata no mu da ne ho ɔno ne ɔmo si hello mi ba ata ɛna ɔsɛ ɛnyɛ ata ni o ɔyɛ ata ɛyɛ ata yɛnkɔ ɔmo sɛ ah ata ha mi da ɔsɛ wo kae sɛ last bi sikasɛm wɔ yɛ ni mɛdita ɔsɛ ae sisi ano ma nya bohyɛ bi ti mpɛ sɛ mi de sika no ba na ɔmo fa ma mɛdi ɛna ɔsɛ o asɛm dɛ bɛtɛ ɔpɔ so kɔ ɔfa twuma si hɔ akɔ bisa no ɛmi sɛ monkɔ wokɔ wɔfa twum bɛka sɛ maka sɛm akyerɛ nsisi ano ɛna masa de mu yɛ dɛn ɛde kwan so wo so wɔ adanse nti mebɔ amane but mombɔ mma de amaneɛ mombɔ oyiri so oyiri so amaneɛ ɛna wɔfata sɛ wɔate but me plot no bɔdeɛ a ɔdurɛ so no amanfoɔ yɛ bɔdeɛ no ɛmi sɛ nyɛ bɔdeɛ sɛ na meka ade kyi brɛ na nipa tutututu a de bɛn sɛ fun bɛle afei twuma si fira mi sɛ ɔfo mese da Asɛm a yei ne meka kyerɛ no, hwan na me misa bɔ no amanneɛ n'akyi? Me so ɛna no twuma se sei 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 sei. Wo so mekɔfɛ ata no, makɔfɛ ata. Nti mekyerɛ mu kyerɛ ɛɛ twuma si ɛɛ ata no ɛhɔ na papa no kate me fon no. Mm. Papa no kate me fon no. Ɛnkyɛ kwansi ma ne mo nsɛm adi afrɛ me. Paul ɔsɛ ɔsɛfo ɛdeɛ nkɔsase na mika sɛ ɛmede sika ɛbrɛ wɔn ana. Ɛmi so mɛri ɛdi asɛm mi mi sika mi bɛbrɛ no a mi nfa ko ma mi sista Rose ne ɛdi bi ase na ɔnfa ko pɛ ɛdan ha ma mi nkɔ tena mu nti ɔno deɛ sorry mi ne bibi ɛbɔ mi nim sa mi srɛ mo ha ɛmi sɛ ah asɛm no ka nti o kasa pɛ no ma yɛ di fone so ɛmi sɛ sista yɛ sa kanya ne ho ɛne te sa deɛ a sɛbi sɛbi o mi ti mu nka mo di asɛm mɛba na sɛbi o dankora nan ne plot ebi wɔ hɔ kakra na yɛ nsia yɛ yɛgye 70 million na mede mɛde pipes ama no na mede mene wo ɛde akɔ fie nti mede asɛm bɛgya mo masɛm atɔ. Yo, eh, meda se ɛno nti Paul Fiagbɔ Zobo ɛna wotee ne nka no akyerɛkyerɛ ne nsɛm mu paa menim sɛ wotee no yie mepatwo wo mambisa wo wokɔɔ adeɛ mmerɛ hɔ no hmm wotɔɔ asase anaasɛ wosi wotɔ asase na wosi dan anaasɛ asase a na wonyɛ hwee koraa wɔ soɔ. Mpakyɛw, ɛdan wɔ so na metɔe. Nsase dodoɔ sɛn na wotɔeɛ wɔ hɔ? Baako. Baako pɛ. Mpakyɛ plot. Na ɛdan si so. Mpakyɛ. Dankora sɛn? Ɛnan nketenkete ka ho a wode ka ho a ɛbɛyɛ nsia. Nketenkete ne sɛn? Ɛɛ yɛsi adu sei. Yɛsi adu hene? Sei. Ei. Me mepatwo o, mobɛtumi ahwɛ baabi a na asase na wei motia na ɛbɛtra mu anaa hwan na ɛkɔtra mu? Dabi o, mepa kyɛ sɛ nketenkete no ɔmo si four rooms ɔmo de ɔmo ayi no ɔmo aforɔ. Ɛsi so ansa na ɔmo sa asase si ansa na ɔmo gya yɛ. Nti wosi four rooms ɛwɔ asase no so? Me ma nsi ɛwɔ so na mi tɔɔ yɛ. Oh! Mm, mpakyɛ. Wokɔtɔ asase no yɛsi dan no wɔ so? Mpakyɛ. Ɛna wotɔɔ no sɛn? Metɔ no 50 million. Mpakyɛ ɔboa 45 million. Ɛ fa krataa no bra. Mo nsesa krataa no mmra. Motɔ asase na dan si so ɛyi five ɛyi four bedrooms. Mpakyɛ. Oh! Ɛna ɛ mfie sɛn ni? Mpakyɛ metɔ no ɛ 2022. Hey, hey, 2022. 2022 yes. Last year. Last year, yeah, this year, 2022. Mi pe mi mi pe ni ba ya no. Adan adeɛ mmerɛ hɔ no ɛhɔ yɛ akurase paa. Ɛnyɛ kurase. Ɛna wokɔtɔ asase mu ayɛ a. Ɛsɛ ɛno ni. Ɛnan wɔ so Ɛsɛ mi tɔntɔn. Nsia ni ɛde maa 45. Mi sɛ mi ɛno wɔ hɔ yi sɛ krataa no line. Dabi o mi bɔ o ɛgya. Me se adeɛ mma menim sɛ hɔ yɛ asase tu eh, like akurase tu di a because asase a yɛsi dan four bedrooms Ane. nketenkete bi kura nso wɔ nkyɛn Mpakyɛ. ɛne ɛtɔn ma wo sɛ 5,000 Ghana cedis Mpakyɛ. just last year last year ya. Ɛnyɛ 2022 o, ɛnyɛ last year. 202. Mpakyɛ. Dabi dabi. Ɛnyɛ 202 o. 2022. 2022. 2022. That's last 2 years. Last 2 years. Abi ni wɔ abi mi na mi ni ɔmu mi ya wɔ. Last year. Mese yi hɔ. 2023 mu o. Mo mo ma ma mi 2023 mu yɛ wei. 2023 Ti so ɔtɔn no 2022 a last year. Ebi ɛbɔ wɔ ayi ni wɔ so date ni wɔ so. Last year. Last year Date ni ɛni wɔ so. etumi Date ni mɛhu wɔ so. Mɛhu ɛyi bi a yɛsɛ 9 day of July 2020. Wei 2020 bi na mehu wɔ paper wei so. Mpakyɛ o. 2020 ɛna date na ɛwɔ so no yɛ 2020. Mpakyɛ o. Ɛnyɛ 2022. Mpakyɛ o. Ah, ɛna wotɔ asase yantam one room ɛyi half plot anaasɛ ɛyi full plot. Full. Oh. Mpakyɛ. Wɔn na ɛtɔn ɛde ma wɔ. Mpakyɛ ne didi ata ɔno nso ne didi wɔ hɔ. Ɔno sɛ Ata ɔmo na japade ɛtɔn de ma bebree. wɔ. Ayi. Wɔsi wɔn ankasa n'agyapadeɛ na wɔtɔ ama wɔ anaasɛ abusua dea. Mpakyɛ abusua dea wɔse ne papa ɔmo wɔ ɔmo wɔ japade bebree Buase Akra baabi nti wɔyɛ ɔmo hia sɛ obiara wɔ ne deɛ mmaa ɔbɛma ɔmo wɔ ne deɛ nti ɔmo tɔn na ɔmo ne mma no nyinaa kyɛ. Nti abusua asase. Mpakyɛ. But ata no na gyina mu tɔn de ma Ne ne wɔ. nuanom nyinaa gyina mu. Wɔn nyinaa ka ho bi. Mpakyɛ. Ɛna wɔn tɔn de ma wɔ. Mpakyɛ. Wɔn de ɛho nkrataa nyinaa ma wo ma wo sensan ne correct. Mpakyɛ. Mpakyɛ. Wogye di? Mpakyɛ. Ɛho ɛ ɛ asase no ho nkrataa wo san yɛ. Mi san. Yɛ di adanseɛ sɛ ɛgya fiagbɔ matɔ asase ɛdan si soɔ. Mpakyɛ. Four bedrooms ma san ɛyɛ mi ankasa mi dea. Mpakyɛ. Papa wogye di? Ɛwɔ mu ɛwɔ mu. Wogye di? Mpakyɛ ɛwɔ mu. Okay. Nti ɛyɛ dɛn ɛna asase a yɛatɔ ɛde ama wɔ woba bɛtɔ saa asase no a na dankora nan esi soɔ no ɛyɛ Mary Adair ɛna encourage wo sɛ mi wura ese woba ha yi waba abɛyɛ adwuma kakra ɛpɛ agyapadeɛ bi si hɔ na daakye bi no wode akae sɛ mekɔ adeɛ mmra no mekɔyɛɛ agyapadeɛ. Mary na ɛhyɛɛ wo nkura maa wotɔeɛ anaa? Mpakyɛ Woa na atɔeɛ? Mpakyɛ daabi daabi. Asɛm sɛ menya sika no wie no ɛna mebɔ no amane sɛ memmra mɛhwɛ bi wɔ hɔ. Nti nyɛ bɛde na ɛhyɛ me sɛ menkɔtɔ asase. Na wotɔ no na woahyia no? Mahyia mahyia no. Na woahyia no? Mahyia. Okay. Na wokasa no woka sɛ baabi a wokɔ adeɛ mmra hɔ no na woyɛ adwuma na sɛ na sika no ɛmma wototɔ nsase na modua kokoo bi wɔ so. Saa nsase no nso wɔ hɔ? Ɛwɔ hɔ. Ɛno nso yɛ wo ankasa w'asase a wotɔeɛ? Me ankasa megye wɔ Nana Hima Famana Hima hɔ no medua kokoo no. Nti sɛ ɛno nso ayɛ dɛn? Mary afa sɛ Mary afa nneɛma fam nyinaa wie no wagya kokoo no wuram hɔ. Na na ɔka kyerɛ me pere sɛ ɔne nansi hɔ da ɔka kyerɛ me. Ɔka sɛ deɛn? Ɔsɛ ɔfa nneɛma a ɔhia yɛ mɛnkani bɔde nyinaa wofa wie no ne nansi fam hɔ da bɛpem ne na na ɔkae. Na kyerɛ sɛ wokɔ adeɛ mmara no woamfa anyɛ akwadworɔ kɔbɔɔ bra paa. Dabi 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 mi de kua adwuma de bɛboa. Dabi tie me mankasa kua adwuma me se na kyerɛ sɛ wokɔ adeɛ mmara sɛ ɔkɔyɛ adwuma no woamfa anyɛ akwadworɔ. Dabi dabi dabi. Woyɛ adwuma nya agyapadeɛ. Nti sɛsɛ wowɔ asase baako a moadɔ so afu wɔ hɔ. Ɛna wosan wɔ baako nso ɛno nso four bedrooms nsisi soɔ. Ne nyinaa Mary kyinkyim wo nsa agye. Ɔno te ɛfɛn sɛ. Ɛɛ ayi no ɛɛ ɛɛ bɔdifo na ma yɛ ma no deɛ ɛdeɛ wɔ ɔno ɔno no n'asase so ɔno deɛ n'asase so na ma yɛ saa no ɛɛ ɛɛ dɔnkora ɛyi ɛyi mmienu no bɔdifo mmienu no wɔ n'asase so but ɛhɛn na deɛ mimi ti sika kɔ gye saa ɛdɔ hɔ deɛ ɛno nso ma gya toɔ. Ɛno deɛ ɔgya toɔ. Ɛna ɔno nso wakɔ fam deɛ ɔgya kokoro ati wuro. Yo na yɛnhwɛ dan yi a wokɔ yɛ efie yi a wokɔ yi akɔtɔ yi a ɛho aba asɛm yi a ɛsɛ sɛ Mary agye abɔ soɔ no mepa kyɛw ɛm woanka nkyerɛ Mary sɛ sesei wobaa hɔ no wobɛhyia no waboa wo kakra enti sɛ wontumi ne ne ntena bio no anaasɛ mo ntam atete a mmoa a wɔde aboa wo pɛn nti wɔntɔn no a ɔmfa nsum ne ho woanka nkyerɛ no. Dabi da Dabi da. Wogye di? Ah, ah. Wɔnka nkyɛn sɛ ɔntɔn fɛnso ne ho. Dabi, dabi, dabi. Mɛba so de ato Dabi, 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 dabi. Ebi nsi da. Ade tra, wo matɔ de na ma wie. Den bisa sɛ so bio. Dabi da. Enti deɛ na na ɛyɛ wɔ because wakɔ baabi agyapadeɛ yɛ ntontɔn. Ɛdeɛ nti na na wotɔn w'agyapadeɛ yi? Ɛne me sɛ mantɔn. Wɔn bɔ mi nsa mi ho yare mi ni. Ɛna ɔsɛ ɔsɛ ɔbɛgye sika la ɔbɛgye ɛyɛ ɛyɛ fɛn sɛ ɛdan na ɛde ɛsi nnan. Meba o, ɔmo a ɔne nsa ho yadeɛ no sika bɛn na ade ma no? Ɛne sɛ Adwuma dɔn ma yɛ ma adwuma yɛ ma no ɔhɔn na mesɛ wobɔ mbosia. Adwuma bɛn na woyɛ ma no? Ɛyɛ bɔdifo ma yɛ ma no bɔdifo ma yɛ ma no ɔno sɛ wobɔ mbosia mefa nkɔ hospital nti mantɔ fie ama no. Bɔdifoɔ no a wayɛ de ama no no yes wɔno n'asase soɔ no. Ɛne mi deɛ no mi deɛ ma yɛ to hɔ no ɔno so so nsa no ma nyinaa ma gya so hɔ ma no. Oh, na sɛ nka wobɛtumi ama abusuafoɔ no bi akɔtɔn. Abusuafoɔ bɛn? Onye wɔ abusuafoɔ yi a na wɔn atu di akyire yi ka wobɛtumi ama wɔn akɔtɔn. Na wɔn de ahwɛ wo yadeɛ. How will you know sɛ saa asase no a wose wɔntɔn mu nneɛma no, nneɛma mpo koraa nni mu a wɔbɛtɔn de ahwɛ woɔ? Mofa, mofa apaafoɔ a na wɔn dɔ mu. Apaafoɔ? Mmea ne, mmea ne, mmea ne kasa mefiri hɔ. Afuo na ɔfrɛ me ɔfrɛ kintam, ɛɛ, ɛɛ, kintampɔ abɛsi akɔdɔm. Mmea. Nti na afuo no gyina ne nan so. Yes, bɔdefo pɔpɔ nya bɔni, bɔde ne mankani bibiara set. Yɛ a wosusu sɛ ɛno nko ara no bɛtumi, ɔtontɔn mu nneɛma a ɛbɛtumi ahwɛ ɔyadeɛ no, operation no. Ɛɛ, mese, sister, mentumi twa wo ntorɔ. Mi tumi twɛ ntorɔ, otumi twɛ bɔdeɛ, otumi twɛ bɔdeɛ kia ɛde kɔ akra. Mi tumi twɛ ntorɔ. Ɛnni ɛna bɔdefoɔ ne so. Bɔde akuo mmienu asa na mmiɛnsa kwae mi nyɛ sɛ nketewa o. Ɛnyɛ mi tumi dada o, mi tumi dada o, asɛm mi tumi dada o da. Mi tumi dada o da. Mi dɔn bɔ ɔmo kɛsɛ bɛrima ni. Mi dɔn pɔpɔpɔpɔ bisa ɔbi ya. Ɛnti wokɔ akra. Ah, yɛne wɔn kɔ gbogbosi matena sɛ nkɔ yɛne yɛn ta gbogbosi matena kia mu yɛ ade yɛ kɔtɔ adeɛ fun so yɛde dwa fun so yɛne yɛ kɔ yɛn nyina kɔ akra meti nɔmɔ n'o de ba adeɛ bɔde ne akyikyi odwuro hɔ mɛ yɛne yɛne kɔ akra bisa no bisa ne yɛne kɔ akra meti ka mu na ɔde yɛ kɔ a ne yɛ yi bɔde no na ɔde bi kɔ kɔma ne customer. Kɔm customer. Meba meba questions ni deɛ wobɛnya bi abisa no paa na adeɛ to wo ase ma menyɛ me ha deɛ no wie wae ɛɛ na mentu ma na busa no questions no enti no deɛ na meka no sɛ agya pagya ti kakra wae aha enti afuo no mu nneɛma no ɔntɔn na wɔmfa nhwɛ wo yadeɛ saa berɛ no na woafiri hɔ kwan tamro na ne makɔ kintapɔ gyema Na ɔkɔ Kintampo gye ma me deɛ na mepɛ sɛ mehunu sɛ ebia tam a wokɔ no deɛ na afuo no nneɛma wɔ mu but mmerɛ dodoɔ a wokɔ kɔdi no wɔ hɔ no a obiara nkɔ afuo mu hɔ no ebia na hwee ni hɔ biem. Dabi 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 mentumi twa ntorɔ ɔhɔfo a sɛ mekɔ no hɔ weekend ɔhɔfo bi kɔ a mekɔ dɔn sana mayɛ dɛ maba me dwuma mu nti biribiara yɛ set biribiara yɛ kama ɛnyɛ fo a wɔgya wurom. Nti sika no a na wɔde sɛnde woɔ no sɛ fa kɔhwɛ ho yadeɛ no ɔka ɔka kyerɛ wo sɛ Ɛyɛ afuo no mu nneɛma na ɔde akɔtɔn de hwɛ wo anaasɛ sika na ɔnya no hene? Mpakyɛw, Nyame anim ni, wanka kyerɛ me, ɔka kyerɛ me sɛ ɔkɔ kwa so ba a, na wasɛne me. Nti waka kyerɛ me sɛ ɛnyɛ afuo mu nneɛma na ɔde yɛ dɛn? Ɔde sɛ, ɔno sɛ ɔkɔ kwa so ba a, ansa na wasɛne me na yɛakɔ hospital. Nti date a mede bɛkɔ hospital no, na apa ho. Ɔkɔ kwan so ba, nti wo deɛ wonnim sɛ ɔno ara ne kwan so na akɔtoo no na ɔyɛ adwuma bɛn? Adwa na ɔdi. Edwa? Mpakyɛw. Wokɔtoo no ɔdi ne dwa? Wɔde bɔɔdeɛ kɔ kwan so? Mpakyɛw. Ɛneɛ sɛ nyɛ wo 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 w'adeɛ a womaa no kɔdua no no wokwan no ɔdi ne dwa dada enti sɛ ɔka kyerɛ wo sɛ ɔkɔ kwan so ba a wɔbɛsɛnde wo sika na kyerɛ sɛ n'adwuma a wɔyɛ no ɛho sika na ɔkɔ ba na ɔde brɛ woɔ no papa ate aseɛ sɛ wokɔɔ kurom hɔ no adeɛ mmra kurom hɔ no ɛna na ɔnyɛ adwuma na mmom afuo a wo ne ne dɔɔyɛ bɔɔdefuo bebrebe no ɛno ɛna ɔstate yɛ na ɔde bi kɔ kwan so deɛ a ɛne ɛmom adwuma wokɔ wokɔ kurom hɔ no adwuma no ɔyɛ no no Ɔyɛ business woman. Wɔde ne board yɛ kɔ kwan so. Enti na mebisa wo sɛ, nka bere a woka kyerɛ no sɛ ɔmmoa wo sikasɛm mu no, na wabisa no, ɛyɛ wo ara wo dwa no bi sika anaa m'afuo mu nneɛma no bi sika ɛna ade hwɛ me no. Nti wo feli wɔ hɔ. Meda ase. Ah, deɛ ɛtɔ so mmienu, ɛm, sika no wɔde ma wo, na wɔde ma wo, wo ho tɔ woɔ na wɔ so wabɔ ho ka sɛn? 70 million. Na wabɔ ho ka 70 million. Mpakyɛ. Waa, wo nso hwɛ wo yadeɛ no ɛne sɛdeɛ wosi yɛɛyɛ no a, 70 million no ɛ, ɛfata sɛ wɔde sa wo saa yadeɛ no, nokorɛ? Oh, sika masa, sika masa, sɛnea ɔkyi koraa bu saa asɛm no aburu mpo. Sika masa sɛn no kyiri koraa no aburu 70 million. Na kyerɛ sɛ ɔbaa no wamfa bi anka ho. Dabi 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 dabi. Nti ɔka sɛ 70 million na ɔde saa wɔ yadeɛ a yɛ 70 million. Mpakyɛn. Ah, wa wa meda ase sɛ waka no korɛ nso ɛwɔ hɔ. Okay. Na saa bere no nyinaa na ada so ne ne te anaa na mo ntam atete? Ɛna mi ka sɛ me yɛne ne te bɛt tama ɔdi sika deɛ aka no blɛ mi na ɔdi mi fi wura bɛ mi no ɔna ɔbɛbɔ amaneɛ sɛ yɛne ne ayɛ deɛ mprɛw. Awade o, yɛagyae. Papa, baabi a wotuu kwan kɔeɛ no, wofiri adeɛ mmra kɔeɛ no, woankɔfa baa foforɔ wɔ hɔ? O, Nyame anim ni, me, mankɔfa ɔba bi a sɛ mɛka sɛ meware no wɔ hɔ. Ɔno mpo ɔba me hɔ da. Wokɔtwe mpena wɔ hɔ, saa na meka. Me? Ose makɔtwe mpena wɔ hɔ ana? Ɛɛ. Ɛɛ, matwe mpena wɔ, mentumi twa ntorɔ. Ah, wofiri adeɛ mmra no, ayi, Mary akyi, wokɔtwe mpena foforɔ. Mpakyɛ. Na kyerɛ sɛ baabi a bɛkɔ akɔyɛ adwuma bi, abɛtwe mpena kakra wɔ hɔ mmoa. Sɛ Nyame no mu no, sɛ ɔno nso wɔ baabi, ɛna me nso mewɔ baabi nti, ɔno ɔmma me hɔ, me na ɛbɛkɔ no hɔ. Ɔba me hɔ two times pɛ. Nti me me nya bi a obi tuma sɛ me firi mɔkyere a, sɛ me firi mɔkyere a, mɔkyere no, wo ɛɛ nneɛma bebree a wɔkɔ hwie ohu wokɔ hu hɔ no, aduane mpo ɛɛ ne di ɛyɛ ama wo. Nti me me fo bi ɛyɛ wɔ hɔ, me fa hɔ, nso ma fa ma ɔma ne no. Aduane di ɛyɛ ɛɛ nti no, ɛno deɛ muntumi ne di, ba ayɛ aseɛ deɛ deɛ ɛyɛ ana nyɛ ya nti no, ɛno ana ade gyegye w'ani. Ɛno ana ade gyegye w'ani. Ɔmo de mi tutu fa sɛm ntwa ntorɔ. Yo. Ɛyɛ saa. Okay. Enti no woyɛe. Nti ɔkaa sɛ eh, 7,000 ɛna wa spend wɔ no ho. Ɔka sɛ fa n'adeɛ ma no anaa? Ɔsɛ ɔka sɛ mi fa n'adeɛ ma no. Ɔka sɛ fa n'adeɛ ma no, fa ne sika ma no. Ɔno wanka sɛ mi fa ne sika ma no, ɔse ɔbɛgye mi da no pipa ɔmi hɔ. Na ɔde adɛn? Ɔde ɔde wafa da no na wafa da no. Na ɔde asi ne ka no ano. Mpakyɛ ansa no mpakyɛ. Na wote aseɛ? Ɛhɔ na mi ti aseɛ no no. Nti bɛtua sika ama no. Ɛna sika no wotuaeɛ? Mantua. Mantua no meyɛ kɔ ka kyerɛ me sister. Ɛna me sister kɔpɛ obi sɛ ɔde sika kɔma no. Ɔkɔɛ na ɔsɛ mede dan no ayɛ dɛ asum no. Ɛɛ wɔ so woka kyerɛ sɛ ɔde dan no asum no. Na mebɔ o, nti wokɔɔ wobɛkɔ adeɛ mmra kurom hɔ no ɛ ɔpanin na wo ne yerɛ? Na ɔyere paa. Na ɔyere. Aye. Yɛ a wo ne na wayɛ ne ho adeɛ? Pa kronkron kronkron kronkron. Yɛ a na wo ne na aware mfie sɛn? Yɛne yɛ kɔ 13 to 4, ɔdɔ sɛ 15 to 16 years. 15 to 16 years. Yeah. Mm, na mowɔ mma sɛn? Mpakyɛ mmienu. Mm, enti wofiri wo yere nkyɛn na etuu kwan kɔɔ adeɛ mmra hɔ no? Eh, me me yere wɔ ofe nso. Ɔfe nso. Mpakyɛ. Sɛ wo wowɔ ha sɛn deɛ na wo ne no ana na ɛteɛ? Eh, ɔno nso ɔmma me nkyɛn ɛna me nso weekend na maba no hɔ. Ɔno nso ɔte ɔyɛ ɔpam adeɛ wɔ ɔfe nso. Nti mi nkɔ na ɛwɔ adwuma no bi a na waba me nkyɛn bi nso a na me nso maba no hɔ. Enti wokɔ adeɛ mmra na wo yere bɛsra wo? Eh, Vicky. Mm. Adeɛ mbra. Mm. Ah, ɔba hɔ baako pɛ. Ɔba hɔ baako. Mbakyɛ. Wokɔ yɛ di sɛn ansa na akɔfa Mary Adɛ? Oh, ɛdi afe. Ɛdi afe ansa. Mbakyɛ. Afe no na wɔyere nya ma hɔ. Ah. Wo na aka sɛ ma ne mma na wɔn ana na ɛma. Oh, dabi. Asetena no, ohun sɛ meka bibi sɛ ɛɛ ka hwɛ no ka no busum sɔ yɛn ntua ka. Nti kyerɛ mi nyɛ sika kakra meka sɛ ɔmmra na ɔno so ba bɛhwɛ hɔ. Mm, nti bere a wonya kakra na aka so ɔmmra. Na kyerɛ sɛ na abrabɔ no kura mu ɛden ma wo. Papapapa mesɛ ɛnyɛ se nana ne boa yɛ yɛde kɔ aban mu a ka me mpo nka ɛnyɛ asɛm ketewa. Na abrabɔ mu ɛden ma wɔ wowɔ yere wɔ mma wowɔ yere wɔ mma na abrabɔ mu ɛden ma wo na akɔ akɔyɛ adwuma wɔ baabi aba anaasɛ akɔfa mpra akɔbɔ ka wɔ hɔ wobɛsi dɛn anya bi akɔ fie. Ah sɛ Nyame na ɛhwɛ nipa. Papa Nana. Nyame na ɛhwɛ nipa. Mm. Nyame ama wɔ adwuma wama yere ne mma ɛne Nyame ama kwan sɛ kɔ na kɔyɛ adwuma baabi Nyame adom wokɔ yɛ ntua wo ka wokɔ yɛ a wasa akɔfa mpra bɔ ka wɔ hɔ. Wo se Nyame na ɛhwɛ nipa. Sɛ ɔno nso ɔmma me nkyɛn. Na woka kyerɛ wo yere sɛ ɔmmɛsra wo anka ɔmma. Maka ka ka brɛ, maka ka brɛ. Ebia deɛ wode yɛ no ntia. Ah. Yɛne wo yere, yɛne wo yere koraa kasaeɛ no, wɔse ɔka sɛ woba a, wo so ɔntwentwɛn so. Ɔka sɛ wɔba a, wo so ɔntwentwɛn so. Ɛnea den na ɔde baeɛ a wɔbɛhunu sɛ wafa ɔbaa foforɔ ɛfrɛ no Maria Oh, dɛ? dabi, deɛ, dabi da, nyɛ deɛ ni. Mia ne mfrɛ pure. Ɛnea di ɛde na ɔbaeɛ a, sɛbi sɛbi, o, o, megye nto ade kyen. Ɛnea di sɛn? Me ma mfrɛ wo se bra. Wo de de ba nka sɛ ɔma ɔmaneɛ mea ne mefiri sɛ ɔmmra mea ne mefiri sɛ ɔmmra. Ɔbaa baako no a wofaa no a wo ne no woeɛ ofiri mu no ɛm ɔno saa ɔno na wokɔ akɔfaa no first anaasɛ Mary? Oh dabi Mary sɛ ɔno tia mekɔ Kintapɔ no ɛna mekɔfa no na ɔfa nyinsɛn na akwa no firi mu. Nti nti wo yere wɔ ɔfe nso Mary wɔ adeɛ mmra ɛna akɔ Kintampɔ na asa akɔfa afoforɔ? Papa mebisa wo o. Mpakyɛ ane. Ɛna Mary akyi nso san kɔfaa foforɔ. Ɛna meka sɛ mewɔ kentapɔ no na mefa deɛ ɔnyim no. Ɛna wofaa deɛ ɔnyim no. Na kyerɛ sɛ deɛ mepa kyɛn sɛ ɔfe nso one ɔno deɛ ɔyere a wayɛ ne ho adeɛ ayeforɔ dondo abusua nyinaa anim no na wokɔ adeɛ mmra na akɔfaa Mary ɛna asa akɔfaa baako no ɔwo yɛ maa ne ba wuyɛ no ɛna asa afaa hwan bi. Dabi dabi deɛ maka ne sɛ sister bi ɔyɛ falafalani ɔno na di me kyi saa me yere ma fɛ sɛ mɛde so ma nti mefa falafalani gɛ no so no ɔno me kyi aa na ɔno nso sɛ agya me wusa no bi ama me nkyɛ deɛ ɔno nso ntumi yɛ dɛ ɔntumi ntra nti ɔwɔ no nso wia me nneɛma nyinaa de kɔɛ. Na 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 kyɛ sɛ ɔbaa no nso wokɔ kɔfaa no Ɔno na na ɛhwɛ ɔbrɛ a w'ani afira yi anaa kafrɛ o. Ampa kyɛ Wo yadeɛ yi baeɛ yi ara. Ah, ɔde n'akyi me kyi kɔ kɔdu kɔlɛbu nyinaa na ɔde me kyi saa. Mm, ɛna ɔse w'abusuafo ayɛ dɛn? Ɔno nso obiara mmɛsra me, busuafo biara nso mma me, ɔmo mmɛsra me da. Mm, ɔno nso na yɛ wɔn mpena. Ampa kyɛ. Ɛy. Ɛɛ sɛ saa mɛka, me me tiri ntwa ntorɔ. Me mo ntwa ntorɔ, wotwa ntorɔ saa sɛ ɛmmoa wo. Ɛma asɛm no na yɛ ɔdɛ paa. Sɛ na ne bi ka hɔ sɛ sɛbi sɛbi wɔn nsɔ ho nsu yi a, wobɛyɛ ɛɛ fɛ sɛ wobɛdi mmahyɛ a. Ɛnfa sɛ bi ɛɛ biribiara nfa yɛ dɛ nfaso bi amrɛw. Mm, afei na wahunu anaa fɛs no na ahunu yɛ. Ɛsɛ fina sɛ mahu sɛ sɛ deɛ ɛkɔ. Nneɛma ase awie no. Nneɛma ase awie no. Ɛsɛ ma gye atum mi ka se dɛbi ma gye atum. Bisi ma gye atum. Nneɛma ase awie no. Ɛna wabɛhunu sɛ ma pɛ nyɛ. Ɛɛ sɛ mahu sɛ ɛne ɛne mi nɛ. Ma te aseɛ. Ɛne wo nɛ. Ɛne wo nɛ yɛ afɛ ma me. Na ɛ wokɔɔyɛ no ɛ adeɛ mmra no na wosan de wo yere sika ɛne nkwadaa no. Mpakyan. Wobɛpɛ ne anya sɛn. Ɔwɔ 12 years. Ɔba panin. Mpakyɛn. Ɔba panin wɔ 12 years. Mɛ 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 ba kasakasa ma wunu ntafo deɛ mɛ ba ntafo ɔba panin ma wunu deɛ mɛ ba panin ma wunu pa ma wunu ntafo nan mmiɛnsa ewu aka baako na mi ka se mi fɛn sɛ nka ɔbɛgye sika no fa kɔma twumasi no ɔna ɔse oni lɔri fɛ mm. mi ba panin pa wɔ bo ase efina ata mm. ansa na di mi wɔ fi nso deɛ yɛn na wo mɛma mmienu. Ɛgya. Nana. Ayere o. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ayere me boa. Hmm. Ayere paa. Boy. Ɔno ne maame na wuo. Ataade ne maame. Wo bɛma yɛ sɛ. Bɛma. Ɔmo yɛ mmienu. Bɛma yɛ mmienu. Ɔmo anyinyini. Dabi 12 years 9 years. Wobɛbɔ mpa yɛ sɛ ɔmo nfa ɔso ban yi bi. Oh dabi. Ma mo tu ɔmo fo. Mo tu ɔmo fo. Oh, obi bɛ sɛ ɔsɛ what a hurry. Ɔsɛ asɛm wɔ deɛ pa ntoma. Jesus Christ. Wo yere a wogya no ɔfe nso na ɔyɛ adwuma bɛn? Ɔpam adeɛ. Wohyia no ɔpam adeɛ? Mpakyɛ. Ɔbaa no ɔyɛ ɔbɔne? Bɔne ɔyɛ me ne sɛ mesɛ ɔmmra me nkyɛn ɔso ɔmma. Ɔmmra ɔsɛ ɔmma. Ɛgya aboa. Mesɛ bi ka sɛ mo ba. Nti ɛtɔ mi bi mi de asɛm kɔma maa se. Ɔ asɛm mi de asɛm ase sɛ te sɛ deɛ ɔbɛhu ne nua ne ba kofi na deɛ nti ɔsɛ wo kunu sɛ bla wɔn ma no. Na wakyerɛ bɛpem nɛ afe baako ne fa ni mm. da biara mente ho mmuae mm. tɛna na ɛbɛti sɛ ɔde nsa kɔma ɛɛ afei sɛ deɛ ɔgye aware ma me no so ntumi wade bio mm. na ɛɛ bere bɛn tɛma ɛɛ oyiri ɛbɛsra wo baako ɛwɔ adeɛ mmara no sɛ na ɔne Mary na ɛda dan baako mu Mpakyɛ. Ɔbɛtena wo Mary nkyɛn. Mpakyɛ. Mm. Ɔtɔ adi kyɛ na ɔkɔɛ. Ɔkɔɛ wasan ba hɔ biem. Ɔwɔ ma ɔna nkyɛn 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 mbɛsi nkɔɛ. Odi bɛɛ kɔ week. Odi bɛɛ kɔ week. Ɔboa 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 tie deɛ nti mi sɛ mi ka nukura kyerɛ mo mi ka nukura kyerɛ mo deɛ nti mi ka sɛ odi one week odi one day ni sɛ ade kye no ɛna vic ni sɛ opie na obi bɛ bisa ɛnu ɛnu vic ni sɛ na ee ɛɛ Mary wo kura ni ɛhɔ na miri hu sɛ miri bi ni ɛɛ Mary no nti hɔ na ɔgyina mi so sɛ mi fa sika ma no ɔnkɔ nti sika mi mi gyi di ma no do kɔɛ no ɔdu ofie ɔsɛ sɛ ne sika do ɛde back sɛ wɔn gyi sika no nti wɔ wɔn dan na ɔtwi bia ɔboa. Nti na wo yere wɔ yawdie meboa. Mpakyɛn. Na ɔwɔ yawdie. Saa. Bikɔ wo kɔ baabi akɔ yɛ adwuma ba I know sɛ wɔ yere nso ne nan yɛ ne ya kakra. Ɔyɛ atwa ne nan. Sɛbi kakra. Nti wokɔ adwuma kɔ baabi akɔtu kɔ akɔpɛ adwuma ba a, woba yɛ a woasan aba abɛfa ɔbaa foforɔ abɔ atenaseɛ wɔ hɔ. Woka sɛ ɔsɛn deɛ ɔbaa ne sika koraa mɛka sɛ agya na woboa. Oh mesɛne mesɛne wo deɛ ɔhɔ deɛ. Mesɛne no. Mesɛne. Na woboa. Me ɔhɔ deɛ mentumi ntwa ntorɔ. Mesɛne no mesɛne sika me ɔne ho nkyiri da. Nti bere bɛn na asan kɔɔ back sɛ nka wɔ yere no deɛ ɔwɔ ɔfe nso nsan mɛwaa wo? Oh me me tam odi eh, maka brɛ. Wo ka deɛ na brɛ. Sɛ wɔn brɛ mi wɔn brɛ mi wɔ ma pɛ beebi a ɔba bɛ tena ahyɛ adwuma so a. Bere bɛn. O akyɛ. Bere na wani na sɛbi na wani ah, ah, yadeɛ na ba. Dabi dabi na yadeɛ no ka mi maka kaka brɛ tam ta ba ne hɔ ɔfi nso. Agya aboa. Oh, Ka nokorɛ. Da mi timi dada o da. Ka nokorɛ, ka nokorɛ. Madam mi timi dada o. Me se me me ti ba no hɔ esu ba yɛrɛ firi hɔ. Efiri hɔ. Woyɛ no yadeɛ yaa na wo start kɔɛ sɛ wo yere saa na ɔmɛkyerɛ papa. Ah, o bisa sɛ yare ne wia na. Aye. O ti tam o di sani kɔɛ no. Ɔno di sani kɔɛ busumi nsia ni o. Busumi nsia bɛ di sani kɔɛ. Wani yɛ nya sɛn. Afi ni. Ah. But tam ɔno di sani kɔɛ no. Ɔno di sani kɔɛ no. Busumi nsia ni. Saa bere no na wo sɛ pa wo yere because sesei no asɛ wapem nti wo san kɔ sɛ wo yere ne nsa mmra na wo anka abɛba. Mepakye o, wo na wo yere de wafa saa kwan wei so na wo yere kɔɔ yei ɛ asɛm bi akɔ akɔto no ne yɛse bra ɛnka abɛsa abɛwaa no. Asɛm bɛ na ɛto no. Hmm? Asɛm bɛ na ɛto no. Sɛ me se, sesei wo se ka ɔbaa no ɛnɛ yi ɔbaa no korɔ ɔbaa nka mpɛ. Oh, sɛ ne tena mi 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 nifa eh, sɔfo nso sɛ mayɛ bɔne atia no sɛ mi kapire wɔ ha sɛ ma fom no nti ɔmena ne ntena ase. Ɛna meka sɛ saa berɛ no a wokɔpa kyɛw no na wanya ani yadeɛ yi. Ne ma wosɛ manya ana? Na wanya ani yadeɛ. Oh, adɛn manya. Na wanya. Ampakyɛ. Kanukware kanukware ne ohun tɔ. Nti mepa kyerɛ sɛ tie. Yo, wobɛtumi aba Facebook live akoma 87.9 FM. Wɔne ne yere no ani na wo yere no wowɔ ano na na yɛ no yɛ anasɛ. Mpakyɛw. Yɛtwe sɛbi sɛbi o ne na yɛtwe ansa na meware no. Ansa na aware no. Okay. Nti ɔne ne yere paa no a na ɔne no wɔ ɔfen soɔ no wɔn mfoni ɛna ɛda hɔ no. Ei ɔpanin na ɛho ɔfɛ paa wɔ nti na apɛ mɛ yi. Ah me ho ɔfɛ papapapapa. Saa. Nti ɛma no wɔn na pɛ wɔ anaa wo na akɔ pɛ wɔ. Oh ebi wɔ sɛ adwuma no nti obi a obi wo ba no dada ho dada ho a woka pa na fa. Adwuma no mɔkyerɛ adwuma no nti. Oh mintimi mintimi ntwa ntoro sɛ mi kasima ahyɛ mi bo. Me me so wɔn ba na wɔn daadaa ho daadaa wɔn ho a wo de bɔ so apa na afa. Nso nso nya deɛ a obiara tena mi da ne sɛ ma ware no mi yɛ na ma ware no ne mi ware no ma ware obiara bi. Na deɛ woyɛ yi. Nti ma fom ma fom. Wafom. Mpakyɛ paa. Wafom ɔyere no nti wɔn fa nkyɛ wo. Ma kaa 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 sɔfo no ma ba mu nyinaa. Ɔsɛ ɔba mi hɔ ɔbɔ ne mu duro awu. Na ɔbaa no ɔbaa no na ɛkɔ bɔɔ ne bra sɛdeɛ wɔpɛ biara kɔ yɛ ne ho kɔ yam ne ho kɔ yam ne ho na abrabɔ no ankɔ yie ama no ɛna ɔse me wura mekɔ abrabɔ ankɔ yie ama me o nti mesɛ ɔsan bɛwaa me kaa bɛwaa no. Oh adɛn asɛm na ɔka sɛ bɔne deɛ obi obi yɛ bɔne pa ɔkyɛ ɛsɛ wo ala ɛsɛ ato wo nti na woka ampa o papa ayi bɛma ato wo nti na woka ma menka nkyerɛ wo paa ayi na abosome na agye akatua sɛn. Me ana. Adwuma na ayɛ mɔkyerɛ adwuma bosome no agye akatua sɛn. Cash ana sɛ yɛfa mi no. Mm, yɛfa wo no. Yɛfa mi dwuma mu no. Mm. Ɛɛ táwọn yɛfa yɛfa mi deɛ ɔmo ma mi sɛ 14 million sisɛ deɛ ɛba 10 million. Mfie sɛn na na wogye 14 million no because asɛ deɛ woka yi deɛ saa bɛn na mekura ma akatua yɛ 2.35 saa bɛn na mfie sɛn ni. Ɛɛ tama ɛɛ yɛ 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 appointment ta ɛban no ɛba 2000 2000. 2020 mu ɛyɛ na appointment abae. Agyapadeɛ paa pɛn na agya wotumi de wo sika a wonya yɛ nyinaa agyapadeɛ bɛn na wotumi yɛyɛ yɛ adaakye bi wobɛtumi de wo nsa ato soɔ daakye mpo daakye yɛne yɛ nnɛ wobɛtumi de wo nsa ato soɔ sɛ meyɛ adwuma firi mfie sei ne ɛtua meka no matumi ayɛ wei. Sɛ meyɛ adwuma akyɛ papa o kasua no mayɛ about kɔ 16 years nti kasua no deɛ ɛne kora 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 nti ɛnti ma gya sɛ menyɛ biom. Yɛ ntua ka koraa. Ah? Koraa. Mese anya sɛ nketewa. Na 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 ɔtu 4 million no. 4 million no so no. Ɔbɛtu abɛ 3 million na ɔgya 1 million. Ɔsɛ busum nso. Ni etua ni etua na wobɛfa kaa. Wobɛfa kaa de akɔ adwuma na wafa kaa de akɔ adwuma na waba afa kaa ne yɛ yɛn ba hwee. Dabi adeɛ bi kɔnɔko no. Wɔ si na ɔmɔ kyerɛ hɔ a wote hɔ a. Wofa kaa yi kɔ baabi a. Ɛni ɛma ɔsika de bɛtɔ aduane adi. Sisa mese nyɛ sɛ metwa mu tɔ meka wotu bɛfra Isaac ɛɛ ɛɛ fɛn sɛ boy wei ɛɛ mose mese bere yɛ bere nyɛ sɛ nketewa yɛ bere papapapa. Wɔn kɛse ne ɛma 4 million asesɛ. 4 million so wɔn ntua busum so ama ne ntua. Si wɔn ntua saa kɔpem sɛ ɔde firi hɔ. Mese 2 years aka hɔ metumi dada o. Otua bi na wɔgya bi anaasɛ wɔn ntua koraa. Otua bi onuto bi so yɛ sisi nyinaa 4 million 2 years aka. Eti no otua bi. Wɔn tua oni ne ho tua o oni ne ho tua bosom so ho tua ɔka. Maame nyɛ na memmra Mary so na mbisa sɛ sesei hwan na ɛte wo ɛte wo nkyɛn a wɔboaboa nneɛma mu wo ba. Ɛnni deɛ mu obiara nsi mi hɔ me ara na mete baabi. Adɛn nti na wɔama wo nkyɛn mesusuo mu. Yɛafrɛ me ba dɔktafoɔ afrɛ no wɔn afrɛ no na asɛm wɔbɛka nyina sɛ wate wate nso ɔma. Because wanhwɛ no. Me ana? Oh sɛbi ɔyɛ bɔne bi mekɔ kae na ɔsɛ ne bu afu nso ɔba nso bɔ saa abira no ɛsɛ me tene no. Ɛyɛ asɛm o ɛma pɛ de wokɔsii sɛn gya ka kyerɛ me ɛma pɛ de wokɔsii sɛn. Ɛne me wie ni. Ɛne wa wie yɛ ni. Nti wobɛtu ɔmo fo ɔhono? Wode wo deɛ bɛtu ɔmo fo? Saa. Mate. Mɛba bɛhwɛ kwan a ɛfaa soɔ ɛmaa w'ani firae no because ɛno no ɛm ɛm asɛm sɛbɛ bi hyɛ hɔ. W'ano kɔyii wo kamera bi. Mesɛ ɔwerɛ afi. Mary ma me wɔ ha. Okay. Wo na papa yi ka ho asɛm no? Ɔbaa deɛ mmerɛ ɔbɛfaa wɔ no. Mm. Ɔbaa yɛ ɔbɛfaa wɔ no. Mm. Abawa Mary. Okay. Na ɔbaa yɛ no wohu ne sɛn kwan bɛ so ɛna ɔfaa so de hyia wɔ nkɔmmɔ bɛn ɛna ɔne wo dii yɛ a bɛrima wafoɔ wotu dii n'akyie. Maame mepaakyɛw o, me mekɔ kwan so, nti nyɛ daa nyinaa na mete fie. Mewɔ fie na papa yi ankasa baa fie hɔ, ɛyɛ me ara me fie, ɛna ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ ɔne me bɛtena. Nti ɔkaeɛ no na m'adwene yɛ me naa, na mese ɔnya aboterɛ na mɛbɔ m'abusuafoɔ amaneɛ ne ɔne me rewale anaa sɛ ɔne me retwe mpena. Na ɔse Nyame anim nokorɛ ni, ɔwɔ yere. But ne yere no nni ahoɔden, nti ɔbɛfa me aka ne ho na ɔbɛware me. Nti mepupuu me ti ara na mekɔsusuu ho kyerɛɛ me sista baako. Nti me meka kyerɛɛ me sista, na me sista no mpɛ sɛ ɔmpene so. Nso ɔkaeɛ no mantie ma na meyɛɛ dɛn, mepenee so maa no na me ne papa no tenaeɛ. Mfitiaseɛ no me ne papa no tenaeɛ no, papa no na ɔyɛ mɔkyere dwuma no wɔ Adeɛmmerɛ kurom hɔ nom. Da biara wɔba asɛm foforɔ, ɔsɛ ɔnyɛ adwuma no biom. Da biara ɔba ɔnyɛ adwuma no biom. Ɛna mesɛ obi a ɔwɔ yere wɔ mma a wasan abɛfa me na wonyɛ adwuma no biom na wabɛyɛ ne dɛn? Ɛna ɔse ɔbɛdɔ afuo. Ma afuo no a yɛdɔ yɛn sɛ afuo no ɔkɔ ɛkwan ho yɛduadua abɔɔdeɛ ɛhɔnom no nsuo ti nti no wodua menkɛnyɛ nyɛ yie. Yɛ bankye bi na yɛde bobɔɔ mu na yɛyɛɛ bɔɔdeɛ. Bɔɔdeɛ no yɛɛ kama ɛduru sɛ abɛhane no na ayɛ basaa nti ɔno ankasa wɔnim na yɛdua aburo. Nti aburo no yɛbu bi hyɛ apata, ɛno ara na yɛdi, ɛno ara bi na yɛde yɛ biribiara. Ɛkɔsi sɛ afuo no yɛɛ dɛn? Ɛguiɛ. Ɛna ɔkɔɔ me ankasa me nana Nkomaa, Famena Hemaa, Adanse Hemaa hɔ. Ɔse ɔpɛ asase. Na mese oh, ɛneɛ ma yɛnkɔ me nana hɔnom na me nana deɛ mekɔ ne nkyɛn a, ɔbɛkyerɛ yɛ bi a yɛbɛdɔ. Ma, mepaakyɛw ɔkyerɛɛ yɛn, yɛkɔdɔɔ afuo no. Afuo no yɛduadua abɔɔdeɛ wɔ mu, ɛyɛ bepɔ so, ɛne bankye ne ade. Wɔwɔ hɔ bi, yɛtutu mmenkɛn no kakra, aseɛ baabi ketewa bi na mmenkɛn no yɛɛye. Bɔɔdeɛ no nso, baabi kakraa bi na ɛyɛɛye. Ɛna ɔduadua kookoo no wɔ mu ma ɔduadua kookoo no wɔ mu na yɛfaa bɔɔdeɛ no. Yɛfaa bɔɔdeɛ no bɛyɛ sɛ bosome mmiɛnsa pɛ no, na bɔɔdeɛ no asa wɔ afuo no mu. Ɛna ɔse obi afrɛ no sɛ ɔmmra mmɛyɛ adwuma wɔ Kɔnɔngo. Ɛna papa no kɔɔeɛ. Enti papa no kɔɔeɛ no, ɔbaeɛ no na ɔse Adwuma wura no baeɛ no, wɔse waba hɔnom abɛyɛ adwuma pɛn, nti deɛ ɔyɛeɛ no nti wɔmfa no adwuma biom. Na me deɛ megyaa no akyiri die, megyaa akyire die. Enti me ne no wɔ hɔ ara na ɔsan ka kyerɛɛ me sɛ ɔkɔ Kintampo, ayi, Gyema, Kintampɔ, na wɔn nso wɔbɛfa no adwuma no, obi afrɛ no wɔ hɔnom. Na mese ɛnneɛ wɔnkɔ, no ɔwɔ yere wɔ mma. Nti mesrɛ no a, me deɛ ɔne me nni ba nti ɔnkɔ na ɔnkɔpɛ adwuma no na maa ɔkɔɔ hɔnom. Papa yi nya kɔkɔduu hɔnom pɛ maa one year na menhuu n'anim da. Mefrɛ no a, wɔse sei, mefrɛ papa yi a, wɔse sei, mefrɛ no, ɔkɔɔ Gyema hɔ no, mefrɛ no a ɔse sei, mefrɛ no a ɔse sei. Sɛ mefrɛ no na sɛ obi hunu abɔntensoni koraa frɛ no a, wɔse wayɛ bɔɔdefoɔ tam nan ama me. Me nso mehu bɔɔdefoɔ tam nan bi a wayɛ ama me a mekɔtwa no kea de kɔ Accra a, na te sɛ ntorɔ na papa no ɔyɛ dɛn? Ɔhyia wo Wɔdie. na ɔkɔ bɔɔdeɛ kwan so dada. Ɔhyia me, mekɔ me kwan so dada. Medi me dwa dada. Ɛnyɛ ɔno na ɛmaa medii dwa no. Ma, ɛna agya, mede te me baabi. Papa no nya adwuma no yɛ, ɔse Mɛle, adwuma no yɛafa me o, na menni mattress a mɛda so. Ma, na masan de ne sika, ɔnnie. Mattress no koraa mesan de sika no maa no. Papa yi ankɔtɔ mattress no. Na wasan afrɛ me biom. Ma, na masan asan de ne sika bio. Ɔse menni deɛ mɛnoam, menni deɛ mɛkɔ akɔdwale, menni sei. Ma, ne nyinaa na mesan de papa yi sika. Ɛno ntwa nkɔnkɔ da koraa mpo no na meyɛɛ sɛ mɛkɔ ne nkyɛn hɔ na makɔhwɛ deɛ ɛkɔ. Because papa no ɔnka nokorɛ. Meyɛ sɛ meba a ɔse gyae ansa na ɛyɛ kakra a me ayi aban de me kɔ baabi akɔyɛ course wo nie sɛ ne nyinaa na yɛ ntorɔ na dako deɛ me fa kaa mankra na puwaa na me kɔɔyɛ nti me kɔ no na meka kyerɛ adeɛ bɛkyɛ ma makɔ no na meka kyerɛ ne sɛ meba hɔ na ɔse mempɛ bɔɔdeɛ ne nneɛma kakra mmra no nti mekɔ afuom hɔ na mehwɛɛ mu na menya bi na mede ɛkɔkɔ maa no maa mekɔduu adeɛ kyeeɛ ɔse ɔkɔ ne kurom anwona ayie sɛ na papa no boa na ɔkɔfa ɔbaa bi wɔ hɔ afikyire hɔ ara ne ne nyam ama mmienu nso wɔ dwam hɔ Ɛdeɛ mmienu. Ɔbaa no mmienu wɔ dwam hɔ nom na me me ne ne na ɛkɔɔ dwam hɔ sɛ obi ama ne me baelɛ nti saa deɛ a. Meba, merekɔ dwam hɔnom na makɔ akɔyɛ deɛ, makɔtɔ bayerɛ. Meduu hɔ, sisters mmienu bi huu papa yi twetwetwetwe na wɔresere na wɔresebere no. Nti me ne no bɛduu fie na mebisaa no sɛ, Afo, na sister yi a wɔhu a wɔresere a wɔresebere wei, adɛn? Ɛna ɔse mengyaa wɔn asɛm ma wɔn. Me nso menyɛ akwadaa saa. Na mahu sɛ nea ɛrekɔ no nyɛ adeɛ a ɛyɛ dɛn, ɛbɛboa me. Already ɔka kyerɛɛ me sɛ wɔkɔ ne kurom Anwona. Mekɔɔ hɔ na adeɛ kyeeɛ no, ɔse ɔrekɔ Anwona ayie. Nti mema no 3 million. Me nso saa 3 million no, obi na ɛde maa me sɛ memfa ntɔ bayerɛ mmrɛ no. Na mede maa no. Enti meka kyerɛɛ no sɛ ɔmfa sika no ma me na memmra. Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔnni bi wɔ hɔ, menkɔ na ɔde bɛsɛnde me ma ɛno ara no no bɛsi ɛnnɛ. Ɛna agya, mefaa me kaa ne adeade meboaboaa me ho anapuu ara na mebɛsie. Nti mebaeɛ no, mammɔ obiara amanneɛ, manka ankyerɛ me busuani biara na m'adeɛ hyɛ me ho na me ne no te hɔnom. Wahu? Nti mete adeɛ no a ɔno nso tete nsampɔ. Sɛ ɔbaa baako no yɛfrɛ no sɛn? Ah, Sister Vic. Sister Vic de bɛhu wɔ no. Ahaa. Nti me nso mede me deɛ ahyɛ me ho. Nti menkasa ana mesi hɔnom. Nti me deɛ mewɔ hɔnom ana ɔka kyerɛɛ me sɛ me ɔbaa me hɔnom no, memaa no tɔɔ asaase bi. Mhm. Asaase no a ɔgyina so a ɔyɛ saa no, mhm. papa no yare yare turo bi ma nkuwowɔ kɔɔ ne kurom na ɔde bi ase ayie. Mhm. Ɔkɔgyina badwa mu sa kɔm yaa. Afei deɛ ɔba ɔkita ne mfe sɛ ne mfe yɛ ne ya. Ah, na deɛ yareɛ na ɛbɔ papa yi. Mebisa na ɔnka mu nokorɛ nkyerɛ me. Ne nua bɛyɛ a ɔte hɔ no na ɛka mu nokorɛ no de kyerɛ me. Mede edi nkan mede no kɔɔ Fɔbla Hospital hɔ kɔtoo hɔnom. Ammoa yɛn. Ɛtɔ so mede no kɔɔ ne kurom hɔ na ɔdu bea ase kɔtoo hɔ. Nnuru a yɛtwerɛtwerɛ maa me tɔe, ɛnyɛ sika ketewa, wɔnie. Ammoa me. Memaa no so ne eh, Blaba Bumi, ɔbo ase, Blaba Bumi SDA Hospital hɔ. Wɔn antumi. Ɛna wɔn sɛ yɛnkɔtwa sika de, mesan maa no so biom, Dogogyi. Last one ne AGC, mekɔɔ na dɔkta ne sɛ adeɛ bi wɔ ne mfe ho, nti kye sɛ yɛyɛ no aprehyɛn. Yɛyɛ no aprehyɛn, mepa Eh Maria dɛ me name pɔ so hɔ ma me yɛyɛ no aprehyɛn na kyerɛ sɛ ɔkɔɔ gyema no hɔ no ɔkɔfaa ne yadeɛ ɔhono. Mepakyɛw daabi na ɔwɔ adeɛ mmerɛ hɔ na ɔkɔɔ ne kurom na ɔdu bi ase hɔ nom ayiyie no ana ɔkɔfaa saa yareɛ no de baeɛ. Ɛna ɔnya nkɔɔ gyema. Mepakyɛw daabi. Ɛna ɔkɔfaa saa baa na ɔwɔ hɔ. Daabi. Okay ne saa berɛ no deɛ na wohwɛ mu a na ɛyɛ wo nko ara. Mepakyɛw ɛna na ɔne wo te. Mepakyɛw. Nti wobɔɔ ne ho ka. Mepakyɛw. Abusuafoɔ sika wɔ mu. Mepakyɛw daabi. Ɔno ankasa ne na wa save sika bi ato baabi a. Pa ma wokɔ yi. Maame. Twerɛ koraa nni hɔ. Nti na wo a wobɔtɔm sika. Mepaakyɛw me a mebɔtɔm sika. Me ankasa me sika. Ɔpɛni yɛ nwi ɔbɛsa abɛtra ase why? Nti wo deɛ don't worry. Bɛrɛ na maame mu wɔ ha. Megye wo so maame. Yee na apɔm te sɛn? Nyankopɔn adom. Ma feel sɛ sukɔm. Ɛnyɛ asɛm ketewa ma feel style biara bi. Style biara bi. Style biara bi. Mate ɛne ɛwɔ fa fa mi wura mu ɛ. Yoo meda ase meda ase meda ase. Yoo maame anigye sɛm a aba ne sɛ ɛnɛ ne 3 days. Akwantuofoɔ, yɛalankye aduro mmiɛnsa a yɛde aba dwa so abɛka yɛn aduro a ɛwɔ hɔ dada no ho. Da bi a meka, bi tumi frɛ, Dɔkta, na yareɛ bɛn na mosa, na yareɛ a wɔwɔ ho aduro? Ɛnnɛ deɛ, Nyankopɔn ayɛ adom. Yareɛ a yɛfrɛ no epilepsy, ɛyɛ ɛtwerɛ yareɛ. Bɛyɛ 3 days ni, akwantuofoɔ, yɛakɔfa ho aduro de aba. Bɛyɛ 5 years ni, yɛayɛ ho nhwehwɛmu ara na yɛde adi mu de ama yɛn. Ɛno nti, woretie me na wowɔ twerɛ yareɛ a, mɛsrɛ wo, na yɛde anidasoɔ aba. Toa yɛn wɔ akwantuo herbal clinic wo ba a wobɛnya aduro wɔ hɔ. Saa nso na yareɛ yɛfrɛ no elephantiasis, elephantiasis, ɛyɛ gyepim a obi a bi kura kuro tɔ w'anan ho anaa wɔ abɛsɛ w'anan ɛhono ara wobɛhu sɛ ɔbɛsɛ na abɛyɛ kɛse na aka hɔ na Nyankopɔn ayɛ adom ɛkɔfa ho aduro de aba. Nti sɛ wotie me na wɔ saa haw wei bi a, ɛnɛ deɛ akwantuofoɔ sɛ anidasoɔ aba bio. Na gye me number no na yɛntoa yɛn nkɔmmɔ no so. Bi koraa meka sɛ wote kaa mu na baabi a wɔ no ɛnyɛ convenience ɛmma wo nti wohia number no. Number no ɛyɛ 024 66 28 508 024 024 66 66 28 28 508 508. Ɛna ɛwɔ 0241 0241 29 29 66 66 22 22. Ɛno ara na ɛgu TV no anim no. Wofrɛ obi a wo nsa bɛka no biara ɛyɛ dɔkta ɛwɔ akwantu herbal clinic ka wo yareɛ kyerɛ no. Ɛno nti yareɛ a mebɔ so mmienu yi ɛyɛ gyepim ɛna twere yi akwantuofoɔ de ho aduro de aba. Saa ara nso na da biara yɛtu mo fo yɛka kyerɛ yɛn atiefoɔ ne yɛn ahwɛfoɔ sɛ yareɛ a yɛfrɛ no kidney yareɛ ɛnkum nipa nanso wogyaagyaa wo ho a ɛbɛku wo. Nti wɔn a wɔte yaw de mmirika ba yɛn asoɛeɛ biara no na meka sɛ wɔn nyinaa nya wɔn fawohodie a sɛ wo ne akwantuofoɔ nante bɔ mu a Oo, anidasoɔ wɔ hɔ ma wo. Mma obi nnaadaa wo. Wo ba a, da biara meka, aduane a yɛdi no wɔ fie yi ara, ɛno na yɛde yɛ aduro de ama woanom. Yɛde ma wo a, yɛma wo 24 hours. Wo yafunu no ayɛ dendeenden. Ɛɛ dwonsɔ no a asesa ayɛ brown no, within 24 hours no, nnɔnhwere 24 no, ɛsɛ ɛtumi sesa ayɛ kama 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 ɛma wo. Ɛno nti wotie mu na w'anan ase na apagyapagya a, obi wɔ hɔ na obi duru a wei ɔse maame paapa mantena ase, nya gyidie, nya gyidie na bra akwantuofoɔ yɛn nkyɛn, SDA foɔ, asɔre mpanyinfoɔ, nnipa mmaako mmaako edu no, bra na wobɛduru hɔ anidasoɔ ɛwɔ hɔ ma wo. Last week na yɛhwɛ wo picture, aberanteɛ baako wɔ ketekrakye a yɛfrɛ no Daddy Lumba, ɔnyaa saa yareɛ bi a nnɛ yi akwantuofoɔ ama wasan atoa n'adwuma so a ne so aba mfasoɔ ama man Ghana. Nti mma obi ntu nsuo anaa ntu ɛha obi ɛnt o abibiduro deɛ wode guru ki wo kidney ho a wobɛwu o wobɛwu o woda ayaresabea hɔ deɛ koraa na ɛyɛ bɛyɛ worse de ama wo ɛno nti bra na yɛntumi mmoa wo saa na wo liver so ɛno nso yɛwɔ ho aduro ɛwɔ hɔ paa ɛno nso wobɛduru a yɛbɛtumi aboa kwan sononko so a ɛno nso 24 hours no Sɛnea haw no teɛ biara no, Inshallah biribiara bɛyɛ kama de ama wo. Wotie me na wɔ diabetes a, da biara meka sɛ wo fie hɔ no ankasa koraa bɛkyerɛ wo nsuo bi ama woanom ansa na woadu ayaresabea ma yɛatumi aboa. Pressure ɛnyɛ yareɛ. Ɛno nti wotie me na wɔ pressure na da biara woanom nnuro ara sɛ deɛ baabi a aduru no, wo a ɛsɛ ɛɛ wonka nipa ho bi, woayɛ sei, wo biribiara yɛ basaa. Akwantufoɔ yɛto nsa frɛ wo. Yɛ clinics no yɛ ahodoɔ four ɛwɔ Ghana ha. Yɛwɔ bi ɛwɔ Techiman, Ahomadeɛ Road, Ɛɛ ɛɛ yɛne Chairman UNESCO na ɛbɔ so pɛɛ. Kumasi yɛwɔ Asafo Labour Runabout. Wode w'ani rekyerɛ Atonsu kwan no, Kanfie 1, 2 wo nsa benkum yɛwɔ hɔ. Saa nso na Nkran yɛwɔ Kwahyeman. Yɛne Presby Asɔndan a ɛwɔ Kwahyeman no, wode w'ani kyerɛ Santa Maria kwan no anaa Sootuo mu kwan no a, yɛne Presby Asɔndan akɛseɛ na ɛdi animhwɛ wɔ hɔ. Da biara meka sɛ, Memenda nko, Saturday nko na akwantuofoɔ yɛnyɛ adwuma. Sunday ne days a aka nyinaa woba a woabɛto yɛn a yɛredi dwuma kamakamakama. Firi anɔpa nnɔnsia kɔpem anwummerɛ nnɔnsia woabɛto yɛn. Ɛno nti baabi biara a wowɔ biara no wowɔ Berekum Akɔnnam Asua Station, bɛn Base Aborosan no aseɛ. Yɛn nnuro mmiɛnsa no a e wohwɛ no wɔ TV no so nso, drug store bi a ɛbɛn wo biara, pharmacy bi a ɛbɛn wo biara, herbal shop bi a ɛbɛn wo biara, bɔ wuram wɔ man Ghana wokɔ a bɛnya bi atɔ. Yɛnhwɛ yareɛ a yɛfrɛ no asthma. Wobɛduru akwantuofoɔ hɔ a, da biara meka, wokɔ Kumasi Airport, Accra International Airport a, Wobisa yɛn aduro yi ho asɛm, obiara bɛka ho asɛm sɛ akwantuofoɔ deɛ asthma aduro no yɛ yɛyɛ number one, wobɛnya bi afiri mu. Saa nso da biara meka sɛ yareɛ a yɛfrɛ no breast cancer, kokoram yareɛ a ɛtɔ nufoɔ mu, akwantuofoɔ yɛwɔ ho aduro kɛse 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 paa a ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛno nti wo nofo no haw bi wɔ mu a, bi kɔ a meka ɛyɛ dendeenden anaa kuro aba ho, baabi a aduru no anidasoɔ yɛ asa, fa brɛ ayaresabea hɔ. Ɛntena ase ma no nka akyi, woba ntɛmntɛm a, Yɛbɛdi ho dwuma de ama wo, biribiara ayɛ kama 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 nso de ama wo. Yɛnhwɛ, da biara meka sɛ akwantuofoɔ, yɛn aduro a yɛn deɛ yɛnim sɛ ɛyɛ aduro mu hene wɔ Ghana ha no, ɛna ɛyɛ akwantuo herbal mixture. Din no yɛ akwantuo herbal mixture. Ulcer aduro, yafunyadeɛ aduro, yafunkeka aduro, yafuntutuo aduro, wontumi nnidi a na aduro no no. Da biara meka sɛ wonom aduro wei a, ɛboa wo siesie nipadua no. Ɛno nti sɛ wo yafunu na ɛha wo, aduane tɔ mu ara na wokɔfe aduane no, wo ankasa wote hɔ a ho yɛ wo basabasa, wontumi nnidi, wote pampan bi a ɛbɔn wo, wote hɔ a wo bo fono wo basabasa, wo mene mu ayɛ sɛ biribi bi hyɛ hɔ a tɛm biara wopɛ sɛ nka wonyi mpue, ntumi mpue, wo bo yɛ wo ya, wode wo nsa si wo bo a wontumi, wo nofo ase nyinaa brezi akora ne bɔ no ayɛ wo den, wo mfe ne wo mfe nyinaa yɛ wo ya, wo yafunu ayɛ kapuu a wonnidi yɛ koraa ayɛ dendeenden, wodidi so a ɛnyɛ yie. Ne nyinaa yare a yɛfrɛ no ulcer, yafunu mu kuro no. H. Pylori mmoa na ɛde saa yareɛ yi brɛ nipadua no. Mɛsrɛ wo, kɔhwehwɛ Akwantuo Herbal Mixture. Yɛ aduro wei, wonom bi a, ɛbɛboa wo paa yie. San gye me number no bio. Number no yɛ 024. 024. 66. 66. 28. 28. 508. 508. 024. 024. 66. 66. 28. 28. 508. 508. Ɛna ɛwɔ 0241. 0241. 29. 29. 66. 66. 22. 22. Yɛn numbers no no wofra wo nsa bɛka yɛn. Ɛno na metu wo fo bio sɛ kooko yareɛ ne ne Ghanafoɔ nyinaa agye atum. Abibiduro nka mu kuo a ɛwɔ Ghana nyinaa fɛ GATFAM agye atum sɛ since 2022 up to date a me ne wo kasa yi obi biara ngye kuruwa no mfiri yɛn nsam. Yɛn na yɛda so host kuruwa no. Ɛno nti nnɛ obi reka kyerɛ sɛ wɔ kooko aduro bi a ano wɔ den kyɛn akwantuo kooko aduro a anaa akwantuo koo mixture a, mese ɛno deɛ saa nipa no sene huu. Ɛsiane sɛ yɛn na yɛatena so a obi biara nye mfiri yɛn nsam. Wei yɛankɔgye abɔdin amfiri baabi biara, adwumakuo biara nkyɛn o. Ɛyɛ abibiduro nka mo mu kuo no ara na ɛtena ase sɛ wo a wɔ kooko aduro a ano wɔ den biara fa bra na yɛnsi akan na yɛnhwɛ deɛ ɛrekɔ so. Yɛn na yɛtumi di nkonim wɔ hɔ. Ɛnti baabi biara a wɔ biara nso tu mmirika na bra. Wobɛduru a yɛbɛtumi aboa wo kamakama. Kooko yareɛ no, w'ani na ɛha wo, ɛtɛ si w'ani so, ɛɛ glaucoma wɔ w'ani so a, anaa kooko nsa no si w'ani so a, nom aduro no wonom a, ɛbɛboa wo paa yie. Ɛnti baabi biara a wɔ biara no, Metro challenge de ama wo sɛ bɔ mmɔden na kɔpɛ akwantuo coal mixture anaa wokɔ kɔbu na epue abɔnten, wo to nwoma no na epue abɔnten a, tɔ akwantuo coal mixture na use, ɛbɛboa wo paa yie ama biribiara ayɛ kama. Akwantuo care mixture nso ɛyɛ infections yareɛ no, gonorrhea, syphilis, candidiasis, chlamydia. Wonom, wonya aduro wei nom a, oo maame paapa, w'ani bɛgye bebree, nsuo na efiri wo bɛrima mu bɔ o, Nsu na firi wo baa mu bo, rashes bɛgu so, afo ayɛ keteketekete, ɛɛ wode hyɛɛ mu ara na adwo, anigye nni fie, wo yere pɛ w'abo, wo kunu pɛ w'abo. Mɛsrɛ wo, sɛ wokɔ na awarefoɔ bi reko ntɔkwa, wobisa ɔse bisa wei, woyɛ ɔse bisa wei a, that means sɛ nneɛma nkɔ yie wɔ nnam. Akwantuofoɔ, yɛse kɔpɛ akwantuo care mixture, wonom a ɛbɛboa wo papapapa. Aduro wopɛ bi atɔ Ghana ha a, abu, wokɔ Smart Herbal wobɛnya bi. Takoradi, kɔ Christ the Answer anaa AA Mensa. Wowɔ Cape a, kɔ Boakye ansa wobɛnya bi. Accra, eh, Ashaiman, Ekus Pharmacy, eh, Okaishie Drug Lane, Hallows Herbal, Kings Walk, Obedia, Tinated Herbal, Ruta Soul Agent, Kwashiman, wokɔ Akwantu Herbal Clinic a wobɛnya bi atɔ. Ɛnti baabi bi a wɔ biara no, mɛsrɛ wo so menya kɔ except the Lord, Koforidua, Franke Herbal, wobɛnya bi atɔ, Techiman, Akwantu Herbal Clinic, ɛne Hospital ahodoɔ a ɛwɔ Techiman nyinaa, clinics ahodoɔ nyinaa wobɛnya bi atɔ. Okay. Gye me number no yɛtwa tɔ yɛ bere na yɛ bere. Number no ɛyɛ 024. 024. 66. 66. 28. 28. 508. 508. Ɛna ɛwɔ 0241. 0241. 29. 29. 66. 66. 22. 22. Yɛ numbers no no. Nyame yɛ adom a wofrɛ yɛ a wo nsa bɛka yɛn. Wo nsa bɛka yɛn. Dasɛ nnɛ yɛbɛsan ahyia bio. Yɛbɛsan ahyia na mmom abrɛfi sɛ wɔgyene pampa sika. Ɛnyɛ dasɛ no. Mansuro koraa. Mansuro koraa. Wokɔ akɔgye aba hɔ no. Ɔbɛgye aba. Ɔbɛgye aba. Mansuro. Mansuro. Nyame nhyira wo papaapa. Ɛɛ sɛ sɛ wobɛte ase adeɛ mɛnte wo nka no magye yo. Nyame nhyira wo papaapa. Akwantuo hɛbafoɔ na wote wɔn nka no. Kɔpɛ nupa yi ebinom nu papa ɛne ɛtɔn no akoma mu nsɛm dwumadie so. Na ma me nsan mmra wo so ɔbaa Mary. Mary Adɛ na waduru baabi a wɔ yadeɛ oprehyɛn yɛ a wɔkɔ yɛ yɔyɛ. Yɛnkɔ ɛ. Mepaakyɛw o, nti last one yɛ ADC, ɔbo ase. Nna doctor no sɛ ɔbɛyɛ no aplation wɔ ne mfe. Na yɛ yare nti na kurom hɔ foɔ nyinaa nim sɛ sɛbe papa no yɛ two koraa na meyɛ dɛn mekɔ akɔ yi ama no. Nso mammɔ so ankyerɛ obiara da sɛ papa no ɛyɛ ne mfe ana adeɛ no wɔ. Ma Hey, yɛyɛɛ papa no aplehyin maa me bɔɔ ka te sɛ ya dɔkta no anka na mentumi nka. Me bɔɔ ka sɛdeɛ sɛ bi agye papa no nkwa de sii hɔ. Dɔkta no yɛɛ sɛ ebia obetumi aba nkwa mu a wɔn pia no bɛsii hɔ no. N'ani so tee no na dɔkta no sɛ, ah, papa yi bue n'ano ka kyerɛɛ me sɛ sɛ wɔyɛ me bɔne biara wɔ sum ase a Nyame bɛtua me ka. Manhu ne busuani biara wɔ hɔ. Ɔyareeɛ no. Ma one cedi mpo hospital nnum no, mannya. Kurom hɔfoɔ nyinaa nim sɛ papa no yɛ two na mekɔyi de maa no. Nso na ɛnyɛ two. Nso na ɛnyɛ two, na ɛyɛ ne mfe ana adeɛ no hyɛ. Woanhu busuani biara. Woanhu busuani biara. Mɛyɛ dɛ, woanhu busuani biara. Ɛberɛ a na wobɔ ka no. Na wo ne no twe mpena no, wonim n'abusuafoɔ bi de. Ba yadeɛ no bae deɛ, woanhunu wɔn. Maame no a ɔte ha no, mako maa maame no a ɔte anim hɔ. Ɔno nko ara ne nipa a ɔbaa AG hɔ. Wommisa maame no sɛ one cedi koraa ɔmaa me bi. Mepɛ sika 1 million pa so sika so na yɛde awɔ papa yi paneɛ. Ne ba taa no wɔ bo ase. Maa mekɔɔ ne nkyɛn ka kyerɛɛ no, ɔbaa ha ɔka kyerɛɛ me sɛ wɔne bi wɔ hɔ. Girl no bɛgyinaa tokurom ne ne yere Sister Vicky ne kasae. But ɛsiane sɛ manhu Sister Vicky no anim nti, mankasa. Sɛ da so a ɔbɛtetɛɛ hɔ o, so ɔyɛɛ deɛ nso megyee papa yi nkwa yɛɛ dɛn? Ɛde sii hɔ akyire yi koraa ansa na ne ho tɔɔ no a ɔse ɔkɔ Kintampo akɔyɛ adwuma maa me san sɛɛ me sika, mattress a ɔbɛda so ne nneɛma. Papa no amma me one cedi ma one cedi atokuro dɛn koraa papa yi amfa amma me. Ɔsɛ abu me kwasea plot a mehyɛɛ no ma ɔtɔɔ plot no. Ɔso nyɛ ɔna ahyɛ no. Ma ɔno na ɛtɔɔ n'adeɛ. Manhyɛ no na mmom ɔno na ɔka kyerɛɛ me sɛ plot no ɔretɔn. Ɔse me ne no nya ɔbaa hɔ no bɛka kyerɛɛ me sɛ menya bɛrima a menwale. Wohwɛɛ no yadeɛ wieeɛ no, wobɔɔ ne ho ka yii ne mfe yadeɛ a na ɛhyɛ hɔ no wieeɛ no, ɔnya ahoɔden no, ɔka kyerɛ wo sɛ ɔnya bɛrima aware. Obi de bi bɛdi no, ebia wɔn mpo anka saa ko wei nka ɔntumi nnyina ano. Obi de bi bɛdi no, te sɛ deɛ obi de bi adi woɔ no. Ah, wote deɛ mekaeɛ no? Te sɛ deɛ obi de bi adi woɔ no. Because ɔno a wɔyere na akɔtaa ho. Akekafoɔ no. Eti me, ɛmaa me yɛɛ dinn na me sii me homene so na me si me baabi. Eti wɔkaa sɛ, saa deɛ a ɛneɛ. hɔ no wɔmma adeɛ mmra hɔ biom nti memfa plot no na memfa nyɛ dɛn nsu me ho. Wɔse yɛ dɛn? Wɔse memfa plot no. Wɔse yɛ dɛn? Memfa plot no. Ɛyɛ plot anaasɛ asase a dan mu a ayi Ma, dankora mepakyɛw, mmiɛnsa si soɔ, nnipa no a nnan. wɔtɔ firii ne nsam no, Ne papa no saa Mister Blues no adeɛ mmra ma obi antie me papa no wohu sɛ first no ɔmo pere asase bi saa na ɔmo tɔ a ɔmo sisi ɛdan nkumaa bi si so sɛ yɛ a ɔmo de bɛ pere a obi ba na ɔbɛtɔ ɔmo bɛ hu sɛ ɛdan wɔ so. Enti asase no dan si so? Mepakyɛ ae na ɔtɔe ɛnyɛ dan papa bi ama ayɛ nkumaa nkumaa bi ne valanda valanda bi asɛ ɔmo de pere nti asase no na yɛ fɔɔ ma Yɛtra mu ɛnyɛ yie. Mepakyɛ daabi edua koraa esisi mu ebi tete sei. Aha wose kyerɛ sɛ ɛnyɛ fie a Ɛnyɛ fie a yɛasie. Yɛtena mu. Daabi. Nti na obiara nte mu. Obiara nte fie hɔ. Ɛdan no koraa yɛnsi nwiee ɛ, wɔatoto no afasini bi ma ɛyɛ me ya sɛ menni WhatsApp phone Na bi. ɛnuru lentil koraa. Mepaakyɛw, daabi. Nwura ne ade nyinaa wɔ so ma anaasɛ memfa nsu me ho na ɔfrɛ man bi, yɛfrɛ no Mister Atta, sɛ ɔmmɔ me amaneɛ nka nkyerɛ me sɛ mehwɛɛ no hospital no me sika no nyɛ adeɛ a ɔbɛnya nti memfa nsu me ho na memfa. Ɛna mese papa wei menim ne life. Nti me deɛ me nfa hwee. Nti ɔfata yɛ dans danseni. Mepa kyɛw ayi. Yɛfrɛ no ɔbɛka kyerɛ sɛ Mepa ampa kyɛw sɛ ayi. ɛ ɛyi ɛyi ɛ yɛ dɛ zobo. Ayi. Ɛka kyerɛ wo sɛ fa asase no esum wo ho. Mepa kyɛw ayi. Mepa kyɛw mo bɛ frɛ no atum ama sɛ wɔ ne number mo bɛ frɛ no anka wa confirm ama yɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ ɛsɛ ɛgya fiagbɔ. Ɛka se wɔ abaayewa yi anaa yɛ maame yi ɛmfa Maa mepakyɛw ne nyinaa akyi no koraa manfa asaase no o. Eti wɔkɔ hɔ no a ɔkɔyɛ ayi wieɛ no na ɔse n'ani ha no na ɔda Kumasi hospital a yɛbɛyɛ n'ani apletion eti mentɔn asaase no ma no na ɔde agya Mister Twumasi sɛ Mister Twumasi ntɔn asaase no. Kasa. Mister Twumasi no ntɔn asaase no ma no wayɛ a Mister Twumasi no ntɔn asaase no nam sɛ eyi Papa yi wɔyɛ nipa bɔne ni, sɛ nka ɛyɛ adeɛ sɛ plot yi mefaeɛ a, anka ɔma Mister Twumasi no ayɛ dɛn afɛkyerɛ atɔn asaase no. Ɔkaa sɛ wofɛ so wɔ hɔ. Mepakyɛw, ɛno akyi no. Ɛno akyi no, ɔsan ka kyerɛɛ obi sɛ ɔmmɛtɔn asaase Ae, no. ɔno ara n'anum sɛ ɔka kyerɛɛ Mister Twumasi sɛ ɔmmra mmɛtɔn asaase no ma no. Ɔkaa ɔse nnɛ, ɛkyena, ɛnnɛ, ɛkyena. Papa no mpɛ sɛ ɔbɛtɔn asaase no nti mentɔn mma no, na n'ani yɛ no ya, na yɛse yɛbɛyɛ no appellation ma. Enti ɔkaa saa na ɛyɛ me ahomte, 3 months na memaa no mmuaeɛ. na mentɔn wɔ asaase no. Ɛna wɔhaa me saa sɛ wasan aba Kumasi biom no obi akwadaa bi na asɔ ne nsa ayɛ dɛn ɛde no aba. Nti baabi a ɔwɔ na me mpo mehyɛɛ da kaa sɛ nti memmra mehwɛ baabi a woda no. Ɛna ɔse daabi na obi na de ne baeɛ ma saa time na yɛ ne yere pɛpɛni bi a wakɔ akɔfa no a ɔne ne na teɛ. Ebi ewu. Mepaakyɛw ae na yɛ pɛpɛni a maa mentumi ntwa ntorɔ da. Papa yi nkontompo ɔnka bi. Ɛna ɔde te hɔ nom. Ɛtorɔ paa papa wei ɛtorɔ fitaa ma ɔbɛtumi amea de sika ato mene mu owie a ɔbɛka kyerɛ sɛ nyɛ ɔno na yɛde sika ɛtu mene ma ɛna sɛ mo a meka na ɔse saa deɛ a mentɔn plot no ma no eti metɔn plot no plot no metɔn ɛyɛ mea me nua sogyani bi ɛna mefrɛ no ɔno ɔnhyɛ da nte Ghana ɛna mefrɛ no na ɔse watɔ bi wɔ Kumasi ha atɔ nso mmienu Nti me ha no na mese o bla tɔ ne nkwadaa wɔ fie na me ka kyerɛ no na ɔmaa me sika ɔsɛndee 70 mil ayi 70 million. 7000 Ghana Mpakyɛ cedis. ana ɔde 700 too soɔ nti me yii ne pɛpɛɛpɛ wɔ adeɛ mmla hɔ ɛsiane sɛ na me nsa nkaa pipa no nti na me mpɛ sɛ mede sika no nyinaa bɛma papa no nti sika no me sɛndee mmienu de maa no a ɛbom nti ɛkaa me nsam 10 million no, saa sika no na meyii so ɛka a wɔde ɛɛ me nua no sika 4 million no a ɔkaa sɛ ɔmpɛ obi mu ɔmɛhwɛ ne gold bi ma no no, ana meyii ɛno, ana meyii 3 million na obi ba yɛ sika no. Ɔde 4 million ne maa no sɛ nka ɔmpɛ obi ma no mɛhwɛ ne gold ne gold no so ɔde sika no wampɛ obi ama wampɛ obi ɛne na yɛde si ha yi. Ɛti ɛno nipa ko no wɔ ɔde bila yɛfrɛ no yɛfrɛ no yɛfrɛ no ɛsono no ɛsono no ɛsono no yɛfrɛ no ɛsono no nipa hia mu a ɛne ɛsono nipa ko no no yare ne akɔgye wɔ hɔ a wɔntie mi maame nkasa mu maame nka wokasa ma nka bi mese wokasa ma nka bi wokasa ma nka bi woyɛ nkontompofoɔ ma mepaakyɛw nti ɛhɔ na meyɛɛ dɛ meyi saa 3 million no a obi ba ile sika no a mekɔɔyɛ no a ɔsan gye ɛna kɔyɛ 7 7 million ɛna ɛkaa 23 million ayi 63 million ti 63 million no mede sika no nyinaa maa no. Asɛm a papa yi ka yɛ twaa me nsono mu awoɔ a mekɔhyɛɛ dan mu suiɛ. Me maame bɛbisaa me sɛ adɛn mamfii no. Papa no ka kyerɛɛ me sɛ saa sika 700 no a me nua no sɛnde firi Accra de brɛɛ me no, me mesɛnde ama no no mamfa bi anto so. Enti mesan mfa 700,000 nsan nsɛnde na back ma medɔ Nyame sɛ mekɔɔ m'adamfo baako hɔ na mekɔgyee 700 no Toboase ɛna mesan de sɛndee papa yi. Yɛnte hɔ no ase yie. Wɔkaa sɛ pɛ obi. Ɛma no ntɔ asase no. Mepaakyɛw ae. Asase no koraa woka sɛ ata yɛ adanseɛ sɛ nka sɛ fa sum wo ho no. Wɔka sɛ ne yadeɛ nti tɔn. Tɔn ma no na na yɛmfa metɔn nhwɛ no yadeɛ berɛ a n'ani yadeɛ no reba no. Mepaakyɛw ae. Nti no na kyerɛ sɛ ɛbɛkɔ gold yɛ nka ɛnkɔ kɔna. Nka ɛnkɔ kɔna. Ɛna ɔka kyerɛ wo bra sogyani sɛ wɔmmɛtɔ ayi na ɔmfa ma mo agya mo bɛ tenatena mu nkakra nkakra. Nti ɔtɔn no 7000. Mepaakyɛw ae. Na na papa yi de ka Ɛyɛ 700 Ghana cedis. Mepakyɛw, na papa nso mehwɛɛ ne yareɛ no, meka kyerɛɛ no sɛ mɛgye no hundred million. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ mente ne so, wɔbɛtua ama me. Saa tam sika no koraa nso wɔntuae bɛsi nnɛ. Me ba, Ma. enti no saa 7,000 a wo bra no de baeɛ no, ɛna wotee ka no a gold ka ne eh, bayerɛ o, bayerɛ ka no firi mu, 7 million tete sika, ɛna ka 6,300, ɛna wo san de maa no. Mepakyɛw, mede sika Ɛna no nyinaa ma ɔse no. wanya no pɛpɛɛpɛ nti no, Fa bi bɛto so. Ana ɔse ae, me nua no san dii ana a wɔde bi too so maa me no, sɛ me san san de ama na ne tiri mu no mamfa bi anto so, enti memfa bi nto no so, na mesan kɔbɔɔ bi sia 700. 70 cedis. Sɛ adeɛ mu, me nua no, me ara m'aba mu na ɔbɛyɛ dɛn, ɔretɔ ama me nti, na mesan de sɔɔ no so, mesan sɛndeeɛ de maa papa no, na mese wo papa wei, woyɛ nipa bɔne Obi a woyɛ ɔyadeɛ no, Mepaakyɛw ne ae. mfedeɛ no, wo na ahwɛ no. Mepaakyɛw, me ara na Busuani mehwɛ. biara nsi hɔ. Mepaakyɛw, daabi. Ma me mmisa no saa asɛm wei, ɛhɔ nko ara deɛ Mepaakyɛw ɛhia me. ae. Agya, Nana. menim asɛm no a wɔka sɛ ɛyɛ nokorɛ a. Mpakyɛw, ɛyɛ Wo nokorɛ sɛ yadeɛ yɛ ɔhwɛɛ wo. Mpakyɛw, ɔde me kɔ AGC. Okay. Ɛna mma me wui no, mekɔbɔ bosea. 30 million 30 million eh, mi bɔ bosɛ naa mi na ɛka na wotumi ne yɛyi ma mi nyabotɛ nyabotɛ mi kɔ bɔ bosɛ wɔ ɛɛ ɛfɛ sɛ yɛfɛ wɔn nan sɛ ba bɛ yɛ mma mi yɛ yie na wotumi pɛ na ɛna yare ne ka mi yare ne ka mi no saa sika no bi ɔno sɛ mi mi ma mi ma ɔmo 5 million ɛmi ni sɛ kɛyɛ kɔɛ no devotees wɔn bɛ tu ɔmo so wɔn gye 3 million asɛ na wɔn yɛ wɔn yɛ operation ɛti mi mi ma mi sika no ɛna mi yɛ ɔdo kɔ yɛ operation no ti wɔn yɛ operation wie no obi esi mo nyame ni mi obi esi ɔbɛt ɛkɔ ɛwɔ hɔ na ɔtwe baako yɛ gyiri na ɔtwe yɛn ase bi wɔ hɔ na mi sista mi sista ahorow sun ba yɛ ɛbɛ hwɛ yɛ ɛbɛ hwɛ yɛ ti ɛna mele pa hwan na dɔkta bɛn na ɔkɔ yɛ wo operation ɛnyɛ ne o ɛnyɛ ne asɛm o hwɛ ɛnyɛ ne ɔmo yi mprego a mprego mprego a ɔmo yi mprego wɔ afunu mu ɛna wɔde kyerɛ mi mprego mprego kyasira mike bɛ gu kuru sɛ mprego mesi deputy si 3 million 3 million 4 years 4 years a 3 million ti yɛ wie no nipa kyɛ yɛ yɛ wie no ɔnà ɔmo bɛ yi na ɔmo sɛ aka sika 300,000. Scan di okotwa yɛ yɛ sɛn ma o ti ti ah bisi scan di okotwa yɛ dogoji hɔ no yɛ gye ne sɛn. Obi sɛ wɔsi sika na akotwa yɛ gye. Misi misi ɛ tie. Wokɔ ayɛ sɛ yɛ kotwa mi sika no sɛ mi yare ti mi de bɛ hu sisan. 2 million baako 2 million baako 5 million. Ɛnti sa misi. Eti wo pa kyerɛ sɛ wo sika na ade kɔ wo maame ayie no. Ɛno na ade hwɛ wo ho yadeɛ. Tie yɛ kɔ kuta no sika bɛ di mi hɔ nyina 10 million 10 million 10 million mi mi ma mi koko mi ma mi koko awɔ ba sisi a. Mekyɛ sɛ eti saa yadeɛ no ne operation no deɛ yɛ wo awo sika. 10 million Wɔn bɛ yi sika. 20 million mi kɔ ɔba ni sika no nyame ni mi ni ɔba sika so wɔ mi hɔ a ɔba ni sika bi ɛni mi hɔ but mi mi ma mi sika wɔ side mi 5 million so ɔdi ma wɔ fɔ 1 million bɛ pinɛ saa sɛ mi ma mi ma mi koko mi ma mi koko mi ma mi koko wɔ ɔba sisi a mi ma mi koko wɔ ɔba. Ma mi papa yi wɔn so bila papa ma mi to bɔ mi pakyɛw w'ani yadeɛ yi na woka dabi na sɛ dabi wɔn dabi fɛ dabi appreciate appreciate asɛm na mi na ka sɛ wɔn fɛ deɛ woka kyerɛ yɛ sɛ ɔbɛ yi na hwɛ wɔ. Ma obi sɛ ohwɛ mi but mi sika mi sika mi sɛ ohwɛ mi ɔ sa mi ka Wo sika. ayi ɔ mɔntini yɛ mi sɛ Sɛ ɛti ohwɛ mi ɛti yɛ wɔn nka nkyerɛ mi. Wɔ haw efo mi wɔ sɛ haw. ohwɛ mi sika mi sɛ mi wi no mi ma mi wi no mi bɛ bubu sika Meba mebo na ɛnyɛ wɔn no na hwɛ wɔ hwɛ wɔ kora ma dɔkta ni ɛbɔ n'aba soɔ sɛ a ɔbaa. Ɔsɛ ɔyɛ mi bɔ ne nyame kyia ne sa. Meba te bo. ma twɛ ne ɔhwɛ ni o but ɔsɛ de ɔde sika ɛnti saa Ɛnyɛ ne sika. ɛnyɛ ne sika Woyɛ me bɔ mi sɛ ne mi nyame mi kyia mi sɛ ne mi kyia kɔ sɛ 30 million mi sika wɔ hɔ 30 million ɛmi mi 10 million mi kɔ 10 million. Mese mi wo bɛ Ɛti sɛ mi mi pa mi ma mi koko mi ma mi ma mi koko akɔ mi ma mi ma mi koko akɔ wɔ ɛsɛ mi Akatua mi ma mi koko akɔ wɔ bɛ mi wontumi. oji oji fa Akatua a wobɛ ɛni mi mi sɛ wuyɛ 300,000 300,000 ɛna ebi so sika so yɛ Sini mi so kɔ no ha. ɛna eyi mi ɛna eyi mi Mese me mma nyinaa bo fu me me mma nyinaa po me What? me mma nyinaa bo fu me. 3 million Saa 3 dɛn nti million na deputies di mi sika three million sika three Dabi hundred o deɛ mepɛ sɛ mehu ne sɛ okay wo deɛ hospital hɔ kora no Salon yi bɛɛ ma. Ɛdeɛ salon mepa kyɛw tim bie ma me ntie wo se deɛ ɛn oh Mary mani abere mani abere. Mese Bɛndi salon. Bɛndi salon ase kyerɛ Yes sɛn. ɔyɛ ɔyɛ salon salon. Salon na Ɛdi yɛ aba die. aa yɛ di no. Ɛndi ɛdɛ. Papa no Salon oni kora suban deɛ nkɛ dɛ. nti na meka kyerɛ no. Ɛ ɛ Ano ɔdɛ. Deɛ mepa akyerɛ ne sɛ papa yi, wokae sɛ ɛberɛ a hospital hɔ koraa no yɛhwɛ wo wie yɛ wo wo sekyere wɔ si 32 ka so ɔbaa yi wɔyɛ adeɛ enti deɛn? Wɔyɛ me bɔne a Nyame bɛtua ne ka. Wokae sɛ ɔka saa asɛm no wɔ hɔ? Menkae. Ɛno deɛ wanka. Wankae. Wanka sɛ sɛdeɛ wɔba no asi aboa woɔ no ahwɛ woɔ no sɛ woyɛ no bɔne a Nyame tua wo ka. Mese sister mankae. Bra w'anim kakra me wura. Mankae but onu ka ɛhwɛ deɛ. Maame ebisa ne sɛ plot no nyɛ ɔna kaa sɛ mentɔn. Yɛbɛbisa no wo deɛ mɛba. Mese manka kyi sotɔ plot manka kyi sotɔ manka kyi sotɔ plot manka kyi sotɔ. Wanka kyerɛ sɛ wɔntɔn plot. Dabi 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 dabi. Wanka kyerɛ sɛ wɔntɔn plot. Dabi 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 dabi. Mi tɔ plot sa mi se sika mi ɔwɔ de se mo tuma bɔ mo tuma bɔ sitɔ se mi manka kyi da mi se mi nipa ne mi se mi sorry mi se mi nipa ne o. Muso nipa no nti bɔ mi a wobɔ mi a ɔsɛ ɔgye bɔ to sika. Ɛsɛ sɛ sɛ yiri nɛte. Sɛ sɛ nipa yiri nɛte o ta se yiri nɛte yiri nɛte yiri nɛte sɛ mi sɛ bɔ mi a ɔbɔ mi a ɔsɛ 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 sɛ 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 mi ma ma fo bi sɛ mi tɔ adeɛ ma mi tɔ hali ma fo mi busafɔ ama sɛ adeɛ mi tɔ busafɔ mu mra mi tɔ de sɛ busafɔ nyina bɛ mi. Woyare busuani bɛn na ɛba hɔ? O se. Woyare ne busuani bɛn na ɛba hɔ? Sɛ ne nye yɛrɛ sɔrɔ ka ni se yɛrɛ yɛrɛ fɔlɔ yɛrɛ yɛrɛ n'o tun cɛ. Na sɛ woyare ɔhwɛ wɔ sɛ misi ba misi saba misi saba misi saba misi saba misi saba. Ɛgya sɛ sɔrɔ ma mi ɛnɛ ne fia dan deɛ. Misi saba. Mo fa nhyɛ mi paa na saa ne yɛbɛkɔ no ɛgya yɛbɛyɛ ne dɛn yɛ su. Ɛno koraa deɛ woboa oo woboa. O ma discussion fa nkwa. Shame on you. O ma misika mi kɔ kota mi tɔ kɔtɔ bɛrɛ kɔtɔ o se ma kɔ kota mi kɔ cɛ mi pra waati bi la. O bɛrɛ ni kɔtɔ. Deɛ wɔ se deɛ wɔ se kɔtɔ mi deɛ yɛ nkɔ yɛ ma wɔ di kɔtɔ yɛ wia na wɔtɔ firi ayi ba wa na mi de tɔ nsa da ɛnyɛ hɔ ɛnyɛ hɔ asɛm ɛnyɛ hɔ asɛm esira wa asɛm na mi ka esira wa asɛm. Mepa kyɛw adwebrɛ o adwebrɛ o. Kɔnɔ wa kura wa mi yɛ o. Doctor. Oh me. Aha yɛ sɛ ngɛgɛ no. Aha yɛ dendenden. Aha yɛ hyɛ. Ayɛ pinso. Ayɛ pinso. Papa yi wɔn kɔ kura wɔ wiase o. Ɛyɛ mepa kyɛw. Mary. Mary mo nso mo bo ɛbɛsɛ abɛn pa so ɛdi ɛmu nso twɛ. Papa no nka no kura ti na ɔbɛ. Nka no kura ti na ɔbɛ. Dɔkta bɛn sɛ. Ɛ wonim yɛbɛ yɛbɛ yɛbɛma sasaduro aba mu. Yɛbɛma ha. Aa gye si yɛma wɔn dwale sasaduro. Gye si yɛma wɔn dwale sasaduro. Ɛɛ bi a adeɛ bi wɔ ama nipa na ɛnwale sasaduro a ɛnyɛ yie. Ɛnyɛ yie. Nyame adaworoma, deɛ ɔsan de abɛdua me so no, ɛwɔ sɛ nipa biara nya mu kyɛfa. Nokwasɛm. Deɛ wɔn ka ho asɛm nyinaa, wodwale sasaduro anka wawie. Ayi asɛm tietietie. Wodwale sasaduro anka wawie. Because Nyame nipa bi a ɔbɔɔ no biara bɛɛ wiase biara no, bɔnsam ahɛ da yi agent baako a ɔmmɛha wo kwa. Saa adeɛ wei nipa nhyɛ no nso paa o. Nipa biara a wotwa mu akɔ baabie anaasɛ yɛawo aba wiase biara no, bonsam ahyɛ da ayi nipa baako sɛ wo deɛ ɔmmɛha wo kwa. Enti dɛm a wobɛtotɔ mu ara sɛ asɛ wo yiedie pɛ sɛ pie no, asɛ woreyɛ ayɛyie a na nkurɔfoɔ keka ei asɛ ɔyɛ atete mu o, ei nipa yi asɛ ɔyɛ ayɛyie o, montwa no o, monkye no o. Sɛ wotete mu kɔ deɛ na ayɛ sɛ woawie no no. Na mmom sɛ wɔn grepo wo deɛ a ɛnneɛ wontumi nyɛ wo ho. Enti yɛwɔ sasa a ɛyɛ honhommɔne a ɛdi nnipa bi akyi a ɛrehante nnipa no bi. Enti na Nyame adom so, yɛwɔ nhaban nhaban bi a mabobɔ din ara, kunkum bɛdi w'akyi, satadua, anafranaku ne manfohae nom nhaban a yɛafrafra. A saa ahaban no yɛdware no anadwo dumienu, wodware no wo kra da. Saa nnanson, woyɛ barima na woredware a wonyɛ sex, wonwe nam mono. Ɔbaa woredware bi a, wonyɛ sex, wonwe nam mono. Wobu wo nsa nso a, wonnware bi. Sɛ wotumi di akwankyerɛ a ɛbɛkyerɛ wo so na wodware no saa 7 days a, ɔwoo me, wobɛfa wo ho adi free. W'adwumasɛm bɛyɛ yie, ɛɛ wo sikasɛm bɛgyina. Sɛdeɛ wɔn reko ntɔkwa nyinaa bɛka sɛ wodware sasaduro a nka woawie. Sasa na di saa adwuma no nyinaa o. Na aka sɛ Nyame bɔɔ yɛ, ɔbɔɔ yɛ sɛ yɛawaleɛ nsɛe. Wammɔ awaleɛ saa da. But yɛwɔ ahonhom a agent a wɔn deɛ wɔn saa awaleɛ, abrabɔ mu asomdwie mu anigyeɛ no wɔn sɛe no kwa. Nti wodwale saa sasaduro no a, ɛma wo ho haw. Ɛne deɛ kane no yɛyɛ sɛ wei wadwale aduro o. Aduro a wadwaleɛ no nyɛ mfomsoɔ, nti akristofoɔ nhyɛ no nso. Aduro no nyɛ mfomsoɔ. Dabi dabi dabi, wokɔ dwale ahaban ɛnyɛ mfomsoɔ. Sɛ obi adwuma rekɔ so na sɛ obi tɔn ice water na wɔreyɛ yie a, woanhwɛ a wobɛka sɛ, Ah, na ice water paa na ɔtɔn na ɔde yɛ yie. Wadwale aduru ntra. Nti obi a ɔreyɛ adwuma a wotumi sɛ n'adwuma no a ɔreyɛ no, ɛyɛ secured, wabɔ ho ban yie no, wadwale sasaduru ntra. Enti adɔfo a wɔtie me nhyɛ no nso sɛ yɛyɛ delivery service, baabi a wɔ bi yɛtumi de bi brɛ wo. Na obi wɔ hɔ a, maame, sika si n'anim. Wode ma no sɛ wɔnkyɛ ma akomafoɔ a wɔwɔ ha sɛɛ nyinaa a, wɔno wɔnnya bi. Ɔnnya bi. Adɛn ntira? Ne nyinaa ne sɛ, sasa a ɛdi n'akyi no akyerɛ sɛ ma ɔnnya sika. Enti ɔno ɔbɛkyɛ sika no, ɔnnya bi. Ɔnnya bi. Ɛno ho asɛm na yɛreka no seesei ano. Sasa di w'akyi ntira. Ɛna ɛno da nkyɛn a, maame, yɛwɔ nipa bi wɔ hɔnom a ɔkasa wɔ ha seesei a yɛn nyinaa yɛbɛdwane. Enti kɔta wei, maka ho asɛm saa, obi a halitosis ha no. Obi anum bɔn paa obi wɔn saa nkurɔfoɔ no asomusɛnka yɛ yɛ wɔn dɛ. Na aka ne sɛ wɔn kasa tentene. Gyae yɛkɔ asɔre no yɛto hmm. nnwom hymn book. Hmm. Na akoa bi gyina me nkyɛn na wotum sɛ n'anum bɔn sɛ nyafu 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 na hmm. n'ano nso den. Ɛyi meka me kyerɛ wɔ meka sɛ ɔma no ɔden. Hwɛ enti obi a wɔn mu bɔn Dr. Mensah wɔ n'aduru. Enum bɔn deɛ nyɛ enum kankan. Enum kankan ɛɛ na mɛ sɛ ɔbɛrima bi a na ɔbaa. A ɛnka wo w'anum a wode te ɔnom bɛsi saa mmerɛ w'anim agu ase na wonim ntra. Ɛte sɛ bɛrima a wawale na bɔsome mmiɛnsa ɔda so te n'ase fie. W'anim agu ase na wonim ntra. Ɔhɔ. Enti obi a ɛnka wɔ w'anum ɛwɔ wo yam yɛfrɛ no halitosis. Halitosis. Yɛma waduru a akyɛ paa na nnanson, 7 days, wonte bio da. Na ɛkɔ no no, wanya wo tiri adidi mu. Adaa na meka saa asɛm wei sei. Mese owura bi bɛyɛ adwuma wɔ me fie. Ɔyɛ adeɛ paa but na n'anum bɔn. Wɔka sɛm papa kyerɛ me so na meredwane na merekɔ. Ne nyinaa ne sɛ n'anum bɔn. Wonya Dr. Mensah duro a yɛayɛ na wɔn a Dr. Wonder mahotɛ din na ɛde saa. Yɛde ka wo sɛ pɛ noa no no anum kankan na ɛkɔ. Ɛna maame saa adeɛ wei maka ho asɛm aa ɛnɛ mmeranteɛ no a aba no bi ɛregye nsɛmo. Nnubɔne no adɔɔso. Ah, na me sɛ obi tumi gyina wia mu pagya n'ani hwɛ wia mm. a nyame abɔ firi wie mu ba. Mm. Obetumi ahwɛ wia no saa, mm. obusa sɛ, eh, na adɛ ɔyɛ dɛ ɔsɛ na sɛ nyame ba. Nokwasɛm. Ɔho, nnubɔne a nkwadaa no atu agu so ɔmo nom no. Obi kora kɔ ɔbaa sɛ ɔkɔ akɔpɛ aduane adi, kɔtɔ aduane, wɔhwɛ nkwan no ano asere. Ɔhwɛ nkwan no mu ano asɛm bisa nsa adeɛ ɔsɛ fish ne sere. Na nyɛ deɛ deɛ ɔbɛka ni mm. ɛɛ deɛ ɔbɛka a na obi kura nso dwane yɛ akɔda nkontomire ahaban ase sɛ wakata no ɔ enti mesrɛ wei ɛnyɛ kasa tenten ɛberɛ ni mu afɛ nti mempɛ sɛ mɛma m'asɛm awa mm. obi a ɔba wo kunu, wo yere, wo dehyeɛ bi, wanom nnubɔne ara gye nsɛmmoa a ɔreyɛ aseɛ no, woammoa no a ɔntumi nnyae da. Gye sɛ ɔhunu Dɔkta Mensah ansa na watumi agyae. Wanom nnubɔne ara, ɔreyɛ asɛe. Na sɛdeɛ bosome nkron akwantuo ɛda fam. Wo deɛ woa ka nokorɛ. Ah, wokɔeɛ a wobaeɛ yi, wo ho ayɛ fɛ deɛ, ɛnso ɛnyɛ akwantuo ketewa. Sɛ wobɛ, dabi, n'ahyɛaseɛ no koraa baabi a ɛfiri ba no. Bɛrima ɛsɛn wo so afa wo ara eh. kɔpem sɛ ɔbɛnyima yɛ asɛm ketewa. Bɛrima na efu so. Asɛm a woka deɛ woahwɛ a wei deɛ memmɔ ɔhene bi dwa bi din o mpaakyɛw. Enti. Obi te. Wɔn ante. Wahu na ɛno akyi nyame adom so watɔle ba saa bosome nkono na nyame asoɛ wɔ na watete wo bɛyɛ ma akɔda yɛduru secondary school na Obi akyerɛ no nnubɔne nom. Wo ba no, wɔbɛgye nsɛmmo no no. Enti mesrɛ obaatae biara wo ba anum nnubɔne. Woanhwɛ Dɔkta Mensah akyiri kwan a, wo ba no, wɔbɛsɛe kwa. Yɛdeɛ nɔmba ɛto dwa. Frɛ nɔmba no sɛ w'ankasa w'agyapadeɛ. Mese hɛ, Dɔkta nɔmba, Mensah nɔmba. Sɛ obi Land Cruiser anaa obi kaa papa bi koraa retwam na wɔbo a, fa twere kaa no ho. Obi busaa sɛ, ah, Na Doctor Mɛ eh, nɔmba yi a watwerɛ ɔsɛ yɛ Doctor Mensah nɔmba na matwerɛ gu ho na ade owie a na abɛhu dwuma obɛdi wɔ. Enti yɛ nɔmba no bɔ mmɔden atwerɛ mm. na ɛmmoa wo mm. firi sɛ saa adeɛ wei no obiara nim sɛ Doctor Mensah wɔ duro paa. Mm. Obiara a ɔwɔ Ghana ha ne wɔn a wɔti akoma deɛ, wɔn nim sɛ yɛfa no yareɛ mu sɛ obi yare, yɛnkɔgye aduro ma no deɛ a, Doctor Mensah yɛ number one. Nanso deɛ meka ho asɛm yɛ deɛ Nyame de abɛkyɛ me. Wɔn a sasa di wɔn akyire, wɔn a wɔn anum bɔn, wɔn a wɔn mma anum nnubɔne ɛsɛeɛ, Nyame de ho nimdeɛ abɛdom me for now yi a me ne wo kasa yi. Enti sɛ woammɛhwehwɛ m'akyiri kwan a, wɔbɛsɛe kwa o. Nɔmba no nie, Deɛ ɛdi kan yɛ 0244. 0244. 92. 92. 12. 12. 69. 69. 0244. 0244. 92. 92. 12. 12. 69. 69. Ɛna yɛwɔ Tigo line no yɛ 0271. 0271. 173. 173. 551. 551. 0271. 0271. 173. 173. 551. 551. Wopɛ sɛ wofrɛ si adwuma mu na wo ne adwumayɛfoɔ nso di nkɔmmɔ bisa yɛn nhyehyɛeɛ a, ɛno yɛ 0532. 0532. 92. 92. 12. 12. 69. 69. 0532. 0532. 92. 92. 12. 12. 69. 69. Wei yɛ Dr. Mensah Herbal Clinic yɛ nɔmba a yɛyi no yɛkyiri kwae ɛwɔ Kumase Kotwi. Kotwi no wofiri Santase ba a wobɛtwam Santase o. Nokwasɛm. Na woatwam Anyinam na woabɛtwam Ahenema Ahenema Kɔkɔbɛn. Kɔkɔbɛn. The next town yɛfrɛ hɔ Borɔfo Yedu. Borɔfo kasa ka nyɛ bɛtɛɛ. Borɔfo Yedu Enti paa. Borɔfo Yedu deɛ atwam wokɔpɛ deɛ Borɔfo buroni kurom. Na berɛ Twi kurom. Nokwasɛm, Kotwi. Kotwi. Nti wofiri Borɔfo a na woaba Twi. Nokwasɛm. Guinness Depot hɔ nom a, Opposite. wobɛhu sɛ opposite Doctor Kwan no Mensah da mu hɔ kwan no a. da mu hɔ a na afei ɛsere kyerɛ wo kama. Wokɔ Nkenapumpuni mantam a, yɛne ayɛ Wura Kompreko Kennedy Agyapong. N'aborosan no, ɔma na ɛfem aborosan no ase. Ɛhɔ na Doctor Mensah Herbal Clinic, yɛ branch baako wɔ a ɛhɔ nso yɛdi dwuma. 24/7 yɛyɛ adwuma. Enti biribi a ɛtetee wo fa yareɛ ho ne adeade deɛ, sɛ deɛ yɛakyerɛ wo yi, wobu w'ani gu so a na ayɛ sɛ wala o wala. Maame, ebere ni mu afa, enti mede m'ano bɛsi ha. Na mmom deɛ mepɛ sɛ meka twa toɔ ne sɛ, Obi a Nyame pɛ sɛ ɔgye no biara, kasa wei, wɔfa no yie. Na obi wɔ hɔnom a n'abɔnsam aku no awie, enti deɛ ɔbɛteɛ biara nam n'aso akyi. Enti wo wie a, maame ne ne kunu, momma wɔn mmɛdware sasaduro no bi. Mpakyɛw mate. Ah, yɛbɛma Daase wɔn abɛdware. bebree. Dr. Mensah, Dr. Wonder ɛna yɛte no nka no. Ɛno nti bɔ mmɔden ara na ɛkɔ kɔtwi Dr. Mensah Herbal Clinic hɔ. Na deɛ ɛmi dɛ wɔ doctor ho, ɛmi fɛ ne sɛ ɔbɛkɔ nnua a ɛwɔ hɔ nyinaa yɛ aduro. Nnua a ɛwɔ hɔ nyinaa yɛ aduro. Na kyerɛ sɛ ɛyi haban kasa kyerɛ no a wɔte paa. Nyame nhyira wo. Doctor afei yɛnsan mmra mo so ɛ. Na ɛnɛ deɛ saa ne yɛbɛkɔ no. Enti no ɛɛm Mary Adɛ, deɛ woka akɔsie ne sɛ, agya ɛka kyerɛ wo sɛ asase no a ɛdan kumaa bi si soɔ no fa sum wo ho. Ɛma akyire wɔsan frɛ wo sɛ ne yadeɛ nti nka tɔn na fa sika no ma no na ɔmfa nsɛn ne yadeɛ. Ɛma wo maa wo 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 bra bɛtɔe ma wode sika no sɛndee no. Wode sɛndee no koraa no ɔse sika no ammɔ ano. Wɔ wɔyie no yɛate so nti fa 70 cedis to so na yɛnte. Ɛde maa no maa no yii sika no. Agya ɛhɔ no sɛ yɛ nokorɛ? Wɔde sika no sɛndee o. Me se o sɛni sika no o ma mi 10 million first deɛ ka o te jesu ko kwan so ba sanna o sika ma mi. Okay. Wɔn fa sika na tiri nyinaa sɛ fam sɛ mi ngye o sɛni sika no ma mi kakrakra. Me ba sorry sɛ wo sɛnde ma no nketenkete kora kɔbɔ ano nti ma me mbisa no sɛ ɔsɛnde sika no ma wo gye deɛ a meaning sɛ wobɔ no amaneɛ sɛ wɔntɔn. Dabi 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 o mankasa mi tɔn o mi sɛ bua mi. Bua me manka sɛ wontɔ fie no manka sɛ wontɔ fie no ok mitɔ sɛ ah, madam eh, mitɔ fie anka ade sɛ mebusafo no ade sɛ wafa mebusafo sɛ ade mitɔ saa berɛ no na wo ne ne ni hɔ na wo ne ne ɛwɔ hɔ yɛne wɔ hɔ yɛne wɔ hɔ ɛne na wokɔ gye mɛkɔtwe mpena mesɛ yɛne wɔ hɔ mesɛ nanu kwa nanu kwa mesɛ last year last year na ɔde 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 me nneɛma no brɛ me me frɛ wie no ɔde me ne nya mfrɛ ɔde sika de aka no brɛ me no bisa sisan friday kwasida kwasida joda diɲɛ mi kɔ fɛsɛ kɔlɛbulu alo se mi ɲɛ sɛ nanu ko mi o di mi fi yɔ bila mi yanni wɔ mi ja mi o ja mi. meba mekyerɛ sɛ wonka nkyɛn ne sɛ wonka nkyɛn ne sɛ ɔntɔn na wɔfa ɛneɛ sika no a na ɔde brɛ woɔ na ɔde saw yadeɛ no wobisa no sɛ firi hene wɔnyɛ firi hene. Ɔ sɛ sɛ mi ka se sɛ ɔnbɔ mi ɔnbɔ mi ɔnbɔ mi bosia sɛ yi ka ma bisa sɛ ɔnyɛ firi ɔsɛ bɔ ne so kɛ ɔkɔ kwan so ba ɔde ɔbɛ de ɔbɛ sɛne mi ɛti ɔkɔ kwan so ba ɔsɛne mi. Tobo ok nti na seesei no waka sɛ mmienu sɛ mete ase a. Na ɛnneɛ wo maame sika no a ɛno no na wokaa sɛ ɛno na na wode ma no ma ɔde hwɛ woɔ na wobɔ no bosea 5 million no, na ɛno nso yɛ yadeɛ bɛn? Asɛm kɔ nkyɛ so wɔn deɛ appreciate yɛ mi no appreciate yɛ mi no appreciate mi ntaba ne maame wɔ kɛtɛ so no appreciate asɛm ne ka. Nti operation ne deɛ deɛ wo a wo sika na ade hwɛ wo. Nyɛ mi sika nyɛ mi sika. Ne kaprɛ ba nka ho. Ɔsɛ ɔsɛ ɔtumi nkyɛn nti ɔsɛ de kaprɛ ba ka sɛ ɔtumi nkyɛn sɛ mi tumi ntwa ntorɔ. Anya a sɛ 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 mi mi sika no mi sɛ mi deposit sika 3 million ɛna mo de to ɛna mo de sɛ deposit no nti aduro yɛ di ma nyina no ada yɛ yie no 300,000 ɛna. Ɛna wofrɛ efie no wode 3000 wode sɛ sika na ɔmo yi yɛ. Nti ɛka a wɔbɔ wɔ ho no wotua maa no. Mese mese wɔn bɔ mi wɔn bɔ mi ka wɔ yare wo. O sɛ asɛm yi ka wo ti ase. Tobo nti yadeɛ no ne na wosi no wɔn deɛ ɔboa wo kakra. Ɛna mese wɔn bɔ mi kakra so wɔn ka sika dodoɔ a wɔde bɔ mi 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 deɛ ntumi sɛ wɔgye tie wɔgye five wɔgye wɔgye 5 million oyi ma mi sika no mu. Odo mi ma 5 million. Ɛde sika no sika no tabiri ne nyinaa de maa no. Ɛ sika no 30 million no nyinaa. Wodi ne nyinaa ma ɔbaa no. 30 million nyinaa o sɛbi yɛrɛ ti sika no wɔ mi hɔ but wɔgye 5 million ɛna ɔde mi de 10 million di kɔ yɛ. Asɛm sɛ kɔ ba bɛ yi bɔdi no. Mɛba Mary wɔde sika no ma wo. Sika no wɔ hɔ. Sika no wɔfɛ sika bi ama wo. Sase bi tɛ mi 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 koko wɔ ɔba mi mi koko wɔ ɔba mi koko mi koko wɔ ɔba. Ah. A yɛbaa fie no a na ne maame aka mu. Enti yɛkɔeɛ na wɔyɛɛ ayie no yɛɛ adeɛ biribiara wieeɛ no, me yafunu no koraa baabi a ɛdedaa no manhu. Ɛsiane w'aduane no a dɔkta no kyerɛɛ me sɛ memfa mma wo no nti no, mekɔɔ bi. Ɛna m'akumaa yi a ɔte hɔ yi sɛ memmrɛ no bowls a ɔde bɛsɛɛvo n'ahɔhoɔ. Ɛna mesan de brɛɛ no. Ɛno na ɛnam so maa mekɔɔ saa na obi bi ase hɔ no bi nti ma. Wama wo sika biara a wode Ma de hwɛ ne sika yadeɛ no. a daabi sika a yɛkɔ wɔsi ɛhyɛ ne bɔtɔ mu oyi maa me yɛ 4 million yɛduru hɔ na ɔmaa me de 3 million maa n'abusuafoɔ no 3 million wɔwɔ hɔ bi na ɔgye saa 3 million de ma ɛkaa me nsam 1 million saa 1 million no mpo biribiara na ɔkaa sɛ mefa ntɔma no ɛna mede maa no nti wɔn yɛ ayie ne kaa no biribiara wieɛ no na wɔn kɔ bu ka no. Ɛna wɔn bɛfrɛɛ me sɛ, ɛɛ me kunu yɛayɛ ɛɛ m'ase ayie na ɛka ba. Ɛna me se papa no ɔnware me, enti me menni sika ɛka bi a meba abɛte ka no so because papa no ɔnyɛ me kunu, ɔnyɛɛ me ho adeɛ nyɛɛ me hwee na maba abɛte ka so nti me Okay. me menyɛ Me ba, ade nti biara. yɛnhwɛ, wo deɛ wo na wo na woka, yɛn ani nni hɔ bi. Nti wo na woseɛ sɛ ɔka kyerɛɛ wo sɛ tɔn ɛɛm asase no na fa sika no Ɛ hwɛ ne Sunday no. yadeɛ. Okay. Nti no wotɔn maa wo wo bra no, deɛn na ɛsii akyire? Mepaakyɛw tam a metɔn ɔyɛ a sika no ɛbɛkaa me nsa 70 million no ɛsiane sɛ na ɔmfaa pipa no maa me nti no maa na mempɛ sɛ mede sika no nyinaa bɛma no back wɔ hɔ nom so wahu enti sika no me sɛndee mu mprenu na ɛmaa no ɛkaa 10 million 10 million na meyii 3 mi ayi 7 million no firi so ɛna mede 3 million no sɛndee no wɔ hɔ nom ɛhɔ na ɔbɛka akyerɛ me sɛ adɛn nti na Me nua no sɛnde sika no maa me a me sɛnde ama no no, mansan mfa saa 700,000 no, ɛhɛn, amfa anto so ama no no. Enti papa no, me sɛnde sika no nyinaa de maa me maa no two times, bisa no. Sika no, mede two times na ɛmaa no. Mekɔɔ hɔ sɛ mekɔgye pipa no. Nti ɛna akɔsi sɛn? Ɛna mekɔɔ hɔ sɛ Wɔamfa pipa mekɔgye no nso ama mo? pipa no a wɔse wɔmfa ma me, kɔfaa hɔ assembly man, ɔyɛ me danseɛ. Ɛmaa me ne no kɔɔ n'anim kɔka kyerɛɛ no sɛ ɔmfa me ɛɛ pipɛs no nyɛ dɛn, ɛda ɛɛ plot no pipɛs no ma me a, ɔka kyerɛɛ me sɛ Pipɛs no deɛ wɔmfɛ maa me na ɔplato no deɛ watɔn awie na n'abusuafoɔ se wɔn mpene ma no nyɛ dɛn ɛntɔn Asase plot no a no. wɔn watɔn no, Ae. wɔmfa ho pipɛs Wɔse amma. wɔmfa ma me. Akyire yi wɔbɛka kyerɛ wo sɛ n'abusuafoɔ se Wɔse wɔmpene ɔmpene ma mma me montɔn ɛntɔn asase ɛyi. no. Enti mepawokyɛw, ne nua baa yi a ɔte hɔ yi baa kuro no so. Me sista panin baako nso baeɛ. Ama Maame yi ne ne ba ne deɛ ɔresan bɛtɔ asase no wɔ m'akyi ma ama manhu ho hwee o. Mewɔ hɔ na wɔbɛfrɛ me sɛ obi aba rebɛtɔ asase no ma Zobo abusuafoɔ ayɛ dɛn aba hɔ nti memmrɛ. Nti me mekɔɛ na wɔasi nkonnwa. Asase a wowɔ wo bra atɔ no. Ae, Yɛ wɔn asɛ krataa asi kwan yɛ nkonnwa nyɛ mfa ma mepatɔ woɔ no. ae. Okay, meba. Nti eh, tie baabi a yɛduru no, asase a wɔatɔn koraa ma de sika yi ama papa yi dadaada yi. Yɛsɛ abusuafoɔ sɛ wɔn mpere me yɛn ntoa nsase no nti seesei yɛbɛyɛ no dɛn? Wɔn bɛtua yɛ sika ama yɛn anaasɛ wɔn bɛyɛ dɛn? Yɛba hɔ sisi ana maame ma Adwubi ketewa kɔ aba. Adwubi, Black Beauty. Ɛno ɛno ɔho ayɛ fɛ dodo. Wohunu. Ɔka ɔka yi bi ɔsi papa no yɛ yi na asɛ ɛdɛ ɛno deɛ ɛdɛ ɛdɛ ɛno ɛdɛ ɛhia. Salon salon deɛ ɛdɛ ɛdɛ kyɛ amango pa. Sɛ deɛ na nya atɛm didie. Dabi dabi nya atɛm didie. Wɔpa no wɔ dɛ. Woka sɛ ɛno deɛ dɛ na ɛbɛsere. Wakɔ osu bɛku yɛ yɛ bɛyɛ ndɛ ɛgya yɛ wɛkɛ happiness. Nyame nhyira mo ate. Ame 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 ame. Mo ama mu ɛnyɛ yie. Nyame nhyira mo pa na ɔma mo mu ahoɔden. Amen. Ɛne yokoduro honhom a mobɛtumi de ayɛ. Nyame nhyira mo. Mo ayɛ adeɛ adwuma no so. Adwuma no so. Ɛɛ nti yɛn nso yɛde mpaebɔ taa mo akyi. Ɛsiane sɛ mpaebɔ da ntaa mo akyi ɛnyɛ yie. Honam ne mogya no. Ɛnna yɛtutu bɛyɛ bi wɔ sɛ mekɔ dan maa no. Ɔmo ba wo so. Ɛgya wɔ adwo. Ɛdeɛ mesrɛ yɛ afa yɛ baby girl no to nkyɛn ma yɛ. Yɛ ma ne mmɛ o. Mede Bible ato no so Attack ne ba wo nko ano agye. Ɛɛ. Awurade dɔkta ho te sɛ. Nyame adom ne ho yɛ ɔso ɔkyea mo nyinaa ɔkyea mo hmm. na mobɛhu n'anim last week kɛ ne ne ba na hmm. na ɔso ɔkɔ emergency bi baa na ɔkɔ nti sɛ deɛ ɔmo wɔ nkran ɔmo di dwuma soronko hmm. ɛwɔ hɔnom nti Nyame adom a mebɔ mpae sɛ next week deɛ Nyame adom a ɔbɛba. Ɔba pampers ne nfa mra. Ma ne ntɔ ɔne ɔba ɔnfa ma me me akɔtɔ ma adeɛ. Yɛn kɔ a. Wamba ka obi nyɛ yie nam se ɔnkɔ mmra yie a wɔn so dɔɔso mɛbɔ ne nsa ɔse fa ma mɛ ya ɛnam se ah na yie no nkɔ ma ya me fɔ nsa wɔse dabi dabi mi pɛ sika deɛ ayɛ yie fa ma me ɛnam se ah Wo deɛ kɔ bra mese mɛbɔ ɔse sister wo nyɛ ready sɛ ɔbɛbɔ me kɔ. Yɛgye. Yehowa. All right, Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Service ase yɛ eh, Dr. Dr. Grace Bodu Nyame adom sɛsi a wasesɛm mm. nneɛma bebree na ɛkɔ so sɛnkyerɛnne na ɛkɔ so ne anwanwadeɛ na ɛkɔ so ɔno nyinaa ne sɛ Nyame animdeɛ na ɔde ama no no Nyame adom kwaa na ɛkɔ animu. Na deɛ Dɔkta Grace Boadu seesei koraa deɛ anwanwadeɛ a ɔde aba mu koraa ne sɛ, wɔde aduro bi aba a wɔato din sɛ Ntedɛ. Bɛrima, ɔbaa, Ntedɛ. Nti ɛno deɛ anɔpa tutuutu sharp na ɔma obi wɔ koraa ɛmɔ ɛmɔ 7:30 koraa ne akyɛ awie. Obi ba a ayi ayi taxi drivers no wɔn te yɛ nti obi wɔ hɔ ɔba a na ɔde gallon. Doctor si adɛn fa cup kakraa bi na bɛgye bi na kɔ nom yɛkyɛ no kakra ɛno ɛyɛ free of charge yɛntɔn wate ase woyɛ ɔbaa na woyɛ bɛrima na wonni ante da a na wabɛgye kakra na yɛ sɛ wakɔ nom na hmm, aboa wo ɛyɛ nneɛma bebree busu immune system hmm. kyɛ sɛ adwuma ɛyɛ wɔ nipa abrabɔ mu ɛdɔɔso Afei epunu no nso ɛkɔ so wɔ hɔnom. Na mama akɔ so wonim biribi deɛ ɛkɔ so na nsɛ nkyeatoɔ no. Mhm. Sɛ yɛbɛtena ne yɛka a, mm. obi wɔ ɔbaa ɔsɛ me dɛm anante aburo sɛ menye obi ani o, meto nkyea. Mm. Meto nkyea. Ɔma brɛ bi anante aburo. Ɛno no no. Na bɛma bu. Batakari dodoɔ a meanhu kramo papa. Ɛna nyɛ kapentafoɔ nyinaa nso na ɛwɔ tumi sɛ wɔtumi bɔ dan so. Mm-hmm. Obi yɛ kapentani mm-hmm. nso ɔntumi mmɔ dan so. Mm. The same applies to herbal mm. clinic foɔ no anaasɛ herbal doctors no. Nyɛ herbal doctor biara na ne nimdeɛ no wɔ anim sɛ bi a wohaw no. Ɔn sɛ yɛbɛtena fidie so a, Dr. Grace Boadu 24/7 wɔse me deɛ sɛbesɛbe anifira di mfeɛ dunum akyi de kɔ. Ɛno deɛ. Yɛmfa mfa hɔ. Daabi, ɔka no kɔ. Akwata akyakya Ɛmfa mma. ɛna sɛbi emum ɛno nso ɛmfa mma. Gyimi nso saa ka ho. Gyimi nso saa ɔfa bɛka akyerɛ ɛno deɛ wagyimi atwe ka akyerɛ ɔkɔmforɔ. Ɔn enti deɛ yɛka nyinaa ne sɛ nyɛ sɛ bi obi ntumi nyɛ obi bɛtumi ayɛ na Dr. Grace Boadu deɛ ɔse wode ba a Ɛboro na ɔn deɛ ɔnyɛ koraa. Wo deɛ fa wiase nyinaa ka ho ma no, ɔngye. Sɛ ɛbɛyɛ a w'apɔmuden bɛsisi no, ɔnyɛ sɛ ɔbɛyɛ na ebia sɛdeɛ anifira di mfeɛ aduonum akyi hɔ sɛ oh, yɛn try wei nhwɛ, yɛnyɛ wei. Ɛhɔ no yɛnyɛ ne saa, ɛnyɛ mo. Ɛno ara na waka no. Enti obi wɔ hɔnom a ɔba a, ɔse mebɛto nkyea, doctors no sɛ wo deɛ tena ase na dwene, ɔse mese meba no mabɔ m'adwene po o, menim deɛ mahunu, ɛka a mabɔ wɔ wiase no, nyɛ ano bi ni. Daabi. Na mama akɔ osi nansa ɛbɛyɛ 2 months coming ni yɛsi wɔn dodoɔ naa ba ɔsi mebɛto nkyia sɛ wɔn ɔmo anante abrɛ no. Yes. Otu ne yɛ doctors ne tu no fo ara ne ntu a ɔsi wɔn si ɛna emu nyaa ne ne yɛ screening no ne yɛ wakɔ physio sɛ wɔsi wɔkɔ physio ano akɔ ne yɛ massage no na afei wabɛgye n'aduro finally okoduru fie a 3 days later wɔn wɔ hɔ a na wɔn afrɛ. Mpakyɛw mo wɔ hɔ? Meba hɔ o. Mpakyɛw hwan ni? Oh, me nana ne nansa bɛgye aduro no. Oh, na adɛn problem bi aba ana? Daabi, wo deɛ mese meba hɔ. Wo deɛ sɛ mo wɔ hɔ meba hɔ ɔse ae. Oduru hɔ no ɔse mekaa sɛ mebɛto nkyea so ɛsei mama me nsa so. Manya anto nkyea no ɔse adɛn? Sasabonsam a Mo, ɛno no no. Adɛn woanya anto nkyea no ɔse daabi. Na sɛ aduro no wonom yɛ kora ni week. Wɔse deɛ nsɛnkyerɛnne ne anwadeɛ a within 3 days yi mɛhu no because aduro bi wɔ hɔ baabi wɔ a mekɔ a me me yɛde me to aduro so 3 months 4 months menhu hwee eti sɛ 3 days na sɛ wei na mehu a na kyɛ sɛ Grace Gift fo afei deɛ magye mo adi nti nkyiatoɔ no manya nto mo nkyagye me afei ɔno ara bɛka saa ɔsɛ mo deɛ moma moma me charge na mentua deɛ ɛwɔ sɛ metua eti deɛ yɛka ne sɛ Doctor Doctor Grace Boadu, ahaban kasa a ɔte na ɔte no abɛbuo mu. Ɛno nti na yɛreto nsa afrɛ obi biara sɛ ɔmmra Grace Gift ɛberɛ a ne ho dodo no no, berɛ a yareɛ bi ahinta no, mpo yareɛ a wode anante ne ayɛ wo laabɔ a yɛnhu yareban no, ɛyɛ ahaban ɛna Doctor Grace Boadu asoɛeɛ no, yɛde bɛ detect yare korɔ no, na saa ahaban korɔ no yɛde aka wo. Tumi a ɛwɔ ahaban mu nti no, nsɛnkyerɛnne ne anwanwadeɛ na Nyame nam Dɔkta Grace Boadu ne adɔktafoɔ no a aka no so reyɛ wɔ Oshim School Junction, Barekɛse kwan so, Kumasi anom, ɛna Nkran Pumpuni mantam mu nso, New Achimota Petroleum. Yɛne Family Life International School no na ɛdi nhwɛanimu. Yɛsrɛ, momfrɛ na mo ne yɛn ntwetwe nkɔmmɔ Ɛwɔ 0543. 0543. 32. 32. 00. 00. 30. 30. 0543. 0543. 32. 32. 00. 00. 30. 30. Ɛna 0244. 0244. 126. 126. 123. 123. 0244. 0244. 126. 126. 123. 123. Nti deɛ yɛka ne sɛ, so obi tumi tena ase na waka akyerɛ ne ho anaasɛ wama obi adaadaa no, abibiduro nyɛ, abibiduro nyɛ, me deɛ memfa abibiduro nka m'ano da. Yɛmmisa yɛn ho sɛ, yɛ papanom, yɛ maamenom, tetefoɔ no a na wɔsɔre ahomakye na wɔaka kukuagya ahyɛ mu, na wɔn wɔn aduro no wɔaka no hye, ne yɛama abɔfra bi a ɔwɔ fie hɔ biara bi anom no, Marcos, saa berɛ no, wotee sɛ yɛse yareɛ bi de sciatica din? Dabi. Wotee de sɛ yɛse ayi, ɛka nsɛe? ɛɛ ɛka nsɛ prostrate enlargement. Wotɛ sɛ yareɛ no kora yareɛ a na ɛyɛ common mm. ɛyɛ malaria fever mm. ɛna jaundice mm. ɛne typhoid yareɛ mmiɛnsa yi na na menim sɛbe sɛ awoɔ koraa no wobɛte sɛ ɛsɛ ɔbaa waware mfie bebree na awoɔ ho ayɛ den no efi a wobɛhu sɛ saa adeɛ no wɔ mu no wobɛhu sɛ ntɛmpa ɔbaa no ware koraa wɔn yie na ɔnwo yɛ a yɛse wei deɛ yɛkɔhwehwɛ mu na ebi a na wabɔ musuo bi na ɛnyɛ common. Ɛnnɛ deɛn na asi? Yɛakɔfa western culture bi ɛna yɛde abɛwura nipadua no mu, ɛna saa western culture no ara nso ɛsan nso ɛrema yɛn infections foforɔ. Yɛnom a adeɛ no western culture no bɔwura nipadua no mu a na asan akɔfa ɔhaw foforɔ na ɛde abrɛ yɛn. Obi tumi ka sɛ bibiduro mennom na me kidney asɛe. Ɛnso saa bibiduro korɔ yi, ɛna ano me nua bɛrima bi ɔdi adanseɛ, wɔno ara de n'ano kɔɔ se, me deɛ mekaa sɛ bibiduro deɛ memfa bi nka m'ano da o. Wɔse wɔ ɔno ankasa ɔse mebɔ me ho dua kaa ntam sɛ me dam deɛ bibiduro bɛka m'ano, ɛkyɛ sɛ saa sɛbe sɛbe ebi a me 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 wu pa so o sɛ mɛwu da hɔ na ebi a me mma anaa Me yere de bɛsɔ m'ano na ebia menhu a mɛnom. Nso ɛnnɛ, ɔse abibiduro. Me ankasa meka kyerɛ, ɔyare na meka kyerɛ no sɛ, me nuabarima, mese yare wei, woamfa abibiduro anka w'ano a, wo ho ntɔ wo da. Ɔka kyerɛɛ me sɛ mebɔ no dua. Afei deɛ mekyerɛ no, ɔno ara pere so pere so, ɔfrɛ me, sister, na ase me hɔ? Nam se kɔ Osuim School Junction. Mese ɔyɛ tikyani wɔ sukuu bi mu, sukuu kɛseɛ bi mu wɔ Ghana ha. Afei deɛ ɔkɔeɛ no, ɛnnɛ Nyame adom, last year, one year ni, wɔse yareɛ a na ɛha no teetee no, wɔse deɛ na ahinta no koraa no, ɛno koraa ɔkɔeɛ wammɔ so. Sɛ wɔn screen yɛ wɔn ne nyinaa, wɔn wɔn se yɛhu problem wei, yɛhu wei, yɛhu wei, yɛhu wei. Wɔse nti mɛyɛ ndɛ, ɔse wodeɛ ne nyinaa yɛbɛyɛ abom. Yɛnya wie a, Nyame ayɛ no adom, ɔse ne nyinaa wade ne ho. Wɔfrɛ a na ɔdi adanseɛ, ɛnam sɛ sɛ wokɔeɛ no wo kidney no asɛe anaasɛ nsɛe. Ogyina so a na wasere saa. Wɔsi dɛ ko ɔ expect sɛ nka dɛ kɔ ɔmo ma kwan a wɔyɛ free a kɔ ɔhu sɛ mewɔ station na watu car di mirika. Me unexpectedly na waba na mese Doctor Grace Boadu nso ɔmpɛ saa ade no. Wɔse ɔno ɔmpɛ sɛ obi bɛdi adanseɛ esiane sɛ amanfoɔ fake nti wo deɛ di adanseɛ wɔ baabi a wɔ na twe akra ma no saa na ɔpɛ. Nti deɛ ɛka ne sɛ Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Service asoɛeɛ tete atempɔn no ara. Yɛnyɛɛ yɛn adwene sɛ yɛbɛmane akɔ benkum anaasɛ nifa. Kumasi Anum, Oshim School Junction, Barekɛse kwan so. Nkran Pumpuni Mantam nso, ɛyɛ New Achimota Petroleum. Yɛne Family Life International School na ɛdi nhwɛanimu. Mesrɛ wo, wo ne yɛn ntwetwe nkɔmmɔ deɛ ɛtwa to ansa na masɔre. Ɛyɛ 0246. 0246. 518. 518. 003. 003. 0246. 0246. 518. 518. 003. 003. Deɛ ɛtwa toɔ yɛ 0543. 0543. 32. 32. 00. 00. 30. 30. 0543. 0543. 32. 32. 00. 00. 30. 30. Yɛda obi biara ase. Sɛ sɛ w'ahoɔfɛ no ayɛ too much. Ajubi, ajubi, ajubi. Ɛnkyɛ biara baako bɛsa yɛ yi pɛɛ. Tobu ase, tobu ase. Ɛyɛ ɛyɛ Josie fashion awie wɔ no na ahyɛ m'ataadeɛ kama kama kama. Ɛno nti wɔayie no, wedding no, engagement no, dinner wear no. Office wear no abrokyire baabi biada wɔ bɔ mmɔden ara na frɛ Josie sɛ oh mahunu sɛ ataade bi hyɛ Marcos, mahunu sɛ ataade bi hyɛ Nana Akua, mahunu sɛ ataade bi hyɛ Amasapɔn anaasɛ Ann anaa mahunu sɛ obi hyɛ bi wɔ abɔnten yɛ me fɛ twa na fa WhatsApp Josephine na ɔbɛpam de ama kama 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 Kumasi ɔwɔ bɔm so wɔne Meet Me The Sport na ɛdi nhwɛanimu no bɔ mmɔden ara na frɛ Josie Josie eh Josie Fashion Josie Fashion Josie Fashion Tobo Ae eh Josie ɛwɔ 0243 433 465 0243 433 465 Josie Fashion bɛgye wo so na afei ɛyɛ She's The Plus Beauty She's ɛnɛ yi ɔno nso na ayɛ me makeups on point na wama me wig ɛde abutu me tiri soɔ yi Ɛɛ kyerɛ sɛ adwuma no deɛ wɔnim mu ankasa wɔnim. Wɔwɔ Kumasi Sports Stadium. Wɔne Unity Oil na ɛdi nhwɛanimu. Wig yi a mehyɛ yi, wig bi a mɛhyɛ biara sɛ wopɛ bi a, sɛ yɛabɔ o, sɛ yɛayɛ no cutting o, sɛ ɛyɛ straight o, sɛ ɛyɛ curls o, ne nyinaa ɛfiri Shize. Ɛno nti wopɛ bi a bɔ mmɔden ara na frɛ number yi a mede rebɛto dwa no. Place order baabi a wɔ bi aburokyire yɛbɛyɛ de asɛnde wo. Na mmom wɔse wɔpɛ obi a ɔbɛtumi ayɛ pedicure ne manicure yi bi, ɛɛ work and pay. Work and pay yɛ wɔn a wɔyɛ pɔn mu wɔ Kumasi o, ɛnyɛ Tarkwa ne n'ayi no. Kumasefoɔ no, mo a mobɛnbɛn stadium hɔ, ɛɛ Amokom no bɔm so hɔ no saa no, aha, work and pay. Wobɛtumi ayɛ afrɛ Shize ɛwɔ 0249 155 776, 0249 155 776. Enti mɛya dɛ, mm, na yɛkeka kɔsi sɛ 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 abusuafoɔ no aba, wɔn se, Ɛɛm, abusuafoɔ no se agya se ɛ wɔn antɔn asase no koraa ɛ biom. Ɛkɔsii sɛn? Mepaakyɛw, ɛno deɛ ɔboa. Manya atɔn awie. Mede ne sika ama no, wagye adi. Nti ne nsa nka asase no biom. Ok. Nti bɛmɛ na? Ɛɛm, sesei, mepaakyɛw no nneɛma no wɔ ɛ, menyɛ presentation bi wɔ ha ansa. Ɛɛm, menyɛ presentation bi wɔ ha. Momma me nsa nka nneɛma no. Yo. Enti, ɔpanin, sesei wobaeɛ a, na wode Mary baa no sɛn? Deɛn nti na ɛnnɛ wode no aba yi? Mpakyɛw, deɛ nti meba ne sɛ, mantɔ asase ama no. Na ɔsɛ, na ɔsɛ, ɛ, wokasa mi nkasa. Mantɔ asase ama no. Wanka nkyɛn sɛ wɔntɔn asase. Dabi, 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 ɛka ma mi kasi mi tɔ asase ka, sɛ mi busafo bɛ bɛn bi. Mankasa mi tɔ asase. Ne sika do so po yi ɔde ma wo a wogye yie na ɔsɛ Sika po bi sɛ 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 mo mi mi sɛ mo mi ma kasa mi tɔ asase. Na obi a mi ni wagya nka mi mi kɔte sika sɛ mi tɔ yi a. Yɛde a nsa agye na wɔ. Yɛne gya yi nsa agye na wɔ. Wɔn mu a wɔn ni 6,300 no. Wɔn mu a wɔn ni 6,300. 6,000. Tiɛ sika no mɛ mɛ kasa mi tɔn adi tɔn tɔn ok adi mi tɔn adi tɔn wɔfɔ sika tiri na ma mi. Mi wa dan si ɛsɛ sɛ mi ntɔn ma madam ma tɔn ma no. Ɛni sika ɛsɛ ɔtɔn ɔtɔn ma ma no. Mi kɔ sɛ sika nyɛ mi nkɔ na mi kɔ. Mi kɔ sɛ sika na nyɛ mi nkɔ na mi kɔ. Ose. Sika ɛsɛ ɔbɔtɔ mu a mo sɛ mo de ba no mo de ma hwan. Sika mi de ma hwan. Mi de ba. Ose mi de ma hwan. Sɛ boso bɔ sɛ mi sika bila ɔno na mi wɔ fa sɛ jɛ sɛ mi bi tu so. Mi wɔ fa bɛ mantɔ fie. Ɔfa naa no mi yɛ wan no. Dabi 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 dabi. Ɔfa naa wɔn mi yɛ wan no. Wosi wɔn na ma wɔ fi sɛ fɔmi bila wɔn sɛ ɔda wa. Wosi wɔ dabi o te wɔ fa sɛ te ɔbɔ ɔbɔ dabi ɔbɔ mista bla mista bla ɔno mi sɛ ɛti sɛ ɔdi fa mi soso te fa mi soso ne ti ɔsi dabi ɔni bile ɔni bile pɔtu di a fa mi soso ɔsi dabi la. Mi ni yɛ dɛ mi fɛ mi sɔsɔ. Wata deɛ 45 na nipa na ma sɛ ayi a. Obi ama wo obi ama wo obi ama wo wofa obi ama wo si dabi obi ama wo si dabi ata na yɛ ɔdɛ sɛ so ata mirigya wo nyina o ata. Sɛ wo gya wɔ fɛ twuma sisi a wɔn nsa wɔ asaase no akɔnfɔ na kyɛ abɛtɔ wɔn ama wo. Ɛna mi fɔ sɛ akɔnfɔ wɔ akyi ɔfɔ akyi abɛtɔ wɔn asaase no de ama wo. Mi nsa di sika bɛrɛ. Mitɔ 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 bibi ama mɛri. Dabi o de nya ntoboase Mitɔ bibi ama mɛri. Yɛn pɛ sɛ ɔbaa yi bɛsisi wo yɛn pɛ sɛ wo nso wobɛsisi. Ah adi tu yɛn bisa. Yɛn ni wɔ bi afa tobo ase ansa mese mese tobo. First one wo yadeɛ yi a na yɛ wo mfin ɛno deɛ wo se wo maame ewuo ho sika meboa. Ɔbaa no sika nim akwaniaba kɛkɛ na odi yɛ wɔ hospital. Deɛ ɛtɔ so mmienu ɛyɛ w'ani w'ani yidie meboa. Eti w'ani yidie yɛ na ɔhwɛ wo ɛho sika ɛna wode brɛ no no. Sante mantɔ mantɔ me gyapadeɛ ma no. Na esi dɛn na ɔno na ɛka kyerɛ wo sɛ ɛni no wɔbɔɔ ka 70 million, 7,000. Ɔsɛ ɔno na ɛka kyerɛ me anaa? Ae. Ɔsɛ ɔno na ɛka kyerɛ me sika ɔde sɛ me nyinaa akɔde 70 million. Ekosi 70 million. 70 million pakyɛ ae. Okay, nti no deɛ wodi wogye tom. Oh ah sɛ wɔde mentumi twa ntɔ da. Nti nyɛ asase no yɛ dɛn si soɔ na aka sɛ wɔntɔn. Dabi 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 nsi da. Mepa kyɛw boa me wɔ danseɛ me wɔ dansefoɔ me na nso wɔ danseɛ me na wɔ dansefoɔ ɔno nsa bɛ wɔ sɔ sɛ mi na de na sumu mi tɔ ɔde ma ɔde mi sa de de nsumu bi. Wo nua ma wɔ yi. Adeɛ no mi se mi adeɛ adeɛ no mi se ma o se mi de adeɛ no ateɛ. Wɔne wɔn. Ma tɔ de na ma ɛbi sa de adeɛ no so bio. Ɔ ɛnu ti ɛnu ti a papa no tumi atua kalama no saa sɛ wɔn ti a o ti aseɛ. Hmm? Ah mi mi o se ma tɔ de na ma ɛdi mi mi sista bɛ di sika bi wa o se o de ma de adeɛ no so mu. Bɛɛ mi sa mi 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 musafo nyina wɔ hɔ. Bɛɛ mi musafo nyina mi mi tɔ adeɛ no ma mɔ ɔmɔ ma deɛ. Sɛ obi asase no yɛ ɛgya fiagbɔdea. Ɛna wɔse tɔn. Mepakyɛw, wo bra no ne eh, papa yi ɛna dii asase no ano? Anaasɛ wɔne hwan na ɛdi asase no ano? Because ɔmo asase, nti sɛ wo bra ɛtɔ a, wɔne papa yi na ɛbɛdi nkɔmɔ na waka kyerɛ sɛ, oh, asase no metɔn no sei ɛna ɛde ama wɔ. Mepakyɛw, ɔka kyerɛɛ me sɛ asase no last koraa wɔde bɛgye 80. Mese wo bra no ne hwan na ɛdi nkɔmɔ? Mepakyɛw ɔse. Wo bra no ne hwan na ɛdi nkɔmɔ? Wɔne me na ɛdi nkɔmɔ no. Ɛfiri mede phone no maa no. Tam a mekɔɔ Kintampo hɔ no, me bra no maame de fon maa no. Sɛ sɛ wɔmpɛ asɛm a, ɛneɛ saa deɛ asase no koraa mpo no, saa deɛ ɔmfa 200 million mmɛto hɔ na ɔnsan nye n'adeɛ back. Na ɛnnɛ wokɔgye loan a, nsiho a ɛde bɛsi wo ho no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Nti ɛno yɛ berɛ a na wɔse wɔnanto asase no bie mu no? Yes. Meba. Ɛ, agya, wo ne ɛyi Maria dɛ berɛ a ɛdi nkɔmmɔ? Mpakyɛ dabi. Dabi mi ka sɛ mi mi ɔba mi ɔbi mi. Wɔbo asɛm bɛn na yɛ ɔkentafo yɛm dansi. Tiɛ o de mi fi wura bilen nɔ yɛ mu ni tso mu ni tso mi sire di kɔbɔ ɛ mɛ ji yɛ fi ne bra ɛ ne bra nkyɛn ɔno ni ni ne di kɔbɔ ni yiri ne bra di kɔbɔ mi ni mi ni. Mɛ sɛ sɛ o ni ne bra ni nkɔmɔ fɔ wɔne mi na di nkɔmɔ. Ɛnfa asase ne ho. Dabi dabi. Ok mi ti mi tɔ kutu mo Mary mi ti mi tɔ kutu. Yɛsi yɛn hunu ba ho a yɛn nsa kɛtɛ sɛ ɔte aseɛ. Mi ti mi tɔ kutu mo ni mu. Me me kɔ akɔto asase. Na sɛ asase no menyaa me pipɛs, memfaa me nsa nhyɛ ase a, mentua ho sika. Adɛn na wonnya asase pipɛs na wotua sika ma Ma, no? mepaakyɛw o, ɔka kyerɛɛ me sɛ mentɔn no. Papa yi, ɔka kyerɛɛ me sɛ mentɔn, ɛnna meka kyerɛɛ no sɛ, Na mɛyɛ dɛn na me nsa ka pipɛs no? Ɛnna ɔka kyerɛɛ me sɛ, Pipɛs no deɛ, ɛho nhia, enti ne nuammaa mo ba, ma, mepaakyɛw, ne nuabaa mo ba no ɔdubiase hɔnom. Enti wɔn ba a, ɔde bɛma wɔn abrɛ me, anaasɛ me ankasa menyɛ dɛn, memmra hɔ mmɛgye. Enti ɛdi bɛyɛ sɛ memfa no sɛ 2 months no, ɛna me ankasa mefoo kae na mekɔɔ saa Kintampo hɔ. Nti me mekɔeɛ no, na ɔwɔ hɔ. Nti mekɔɔ na mese, Efo, mepaakyɛw maba, meba aba abɛgye pipa no, meba aba abɛgye pipa no. Ɛna ɔse pipa no, ɛdan no deɛ watɔn awie. Enti ne nua mo ɛna se wɔn mpene ɛma no ntɔn ɛdan ɛɛ asaase no biom. Eti pipɛs no deɛ ɔnfa ma me nɛ nfa ma me kyina. Na dabi me deɛ me wo ne wo bra no wo bra yi wɔyɛ sogyani wo sogyani deɛ wokɔ akɔtɔ asase na sɛ wohunu sɛ pipɛs ni a ɛne sɛ wotua ka. Mepaakyɛw me bra baako frɛɛ no bisaa ne ho asɛm ɛna ɔse aane ɔno ara na ama me kwan Ebia ne sɛ sɛ. sɛsɛ wɔse wɔnsrɛ wo no o but wonim pipa no lie pipa. Ntwa ntorɔ, nka wɔkasa nyɛ ɔno na ɛkaa yei, na mmom sika Mewɔ kora to hɔ, danseni. sika a wode maa ne adanseni wɔ hɔ, ɛdeɛ na ɛdi, biribiara nni hɔ a ɛda adanseɛ wɔ asase ho sɛ pipa. Mary, Ma. woyɛ nkorasɛm saa berɛ no. Ma, saa Ɛna na tam no wo ne deɛ. no nso atena pɛn nti na ɔnim sɛ Na ebia menim sɛ wɔntumi nyɛ wo ɔntumi nyɛ saa. me saa. Mm, mete aseɛ. Mepaakyɛw, Tamar ne nuabaa no baa hɔnom Nanso no. so. Ma, mepaakyɛw o, deɛ ma asɛm no Tena ase. nyinaa kɔkɔsii awieeɛ no a, Meyɛɛ dinn na manka hwee no, ne nuabaa yi baa hɔnom sɛ asase no, ohuu me wɔ ofum so dwom. Mepaakyɛ, ohuu me wɔ ofum so dwom, ohuu me wɔ fum so dwom. Ana obisa me na me mebɔ no amaneɛ. Ɔno ka kyerɛɛ me sɛ, Zobo sɛ asase bi a watɔn no wɔntɔ bio. Ɛna mese, oh ma. Papa no wama matɔn asase no ama no ma matua sika no ama no. Ɛna ɔse wanka ankyerɛ me sɛ mentɔn asase biara. Ɛna mese ma wɔboa. Enti mepa wo kyɛw maame yi baa baabi a mewɔ no adeɛ mmra hɔ. Ɛne me nua baako ɛne man bi a ɔwɔ kuro no mu nso wɔyɛ panyini ɔno nso baako. Enti me ankasa na menhyɛ da nni hɔ na wɔtwa hyia wɔ hɔnom. Ɛna wɔfrɛɛ papa yi wɔ fon so, WhatsApp, nipa no a ɔbɛtɔ asaase no ara mu no, nipa no a ɔbɛtɔ asaase no wɔ baabi, wɔne maame yi na ɛbaeɛ. Ɛna yɛde too speaker out, nnipa no wɔn nyinaa wɔ hɔ, wɔyɛ me dansefoɔ. Wɔde too speaker out na wɔbisaa no, Efo yi sɛ, Efo, mepaakyɛw na ɛnyɛ wo na wose Merlin tɔn asaase no a Wɔama no atɔn ama no berɛ a na ɔrebɛgye pipa no a, wo nso womfa pipa no mma Mary sɛ ɔde wo bɛkɔ kɔɔto no. Na afei deɛ wosi wo nuabaa no mfa nipa foforɔ mmɛyɛ dɛn? Mmra mmɛtɔn asase no mfɛ ma no no. Na kyerɛ sɛ Ɛna ɔtɔn ɔse asase baako mprenu. Yes. Ɛna ɔka kyerɛɛ ne sista no bisaa no saa mprenu. Ɛna ɔte ɔkaa sɛ wɔn deɛ asase no wayɛ dɛ watɔn awie. Ɛwɔ abadwafoɔ no anim hɔ ɛwɔ phone so let them speak out. Mepaakyɛw ae wɔse asase no deɛ watɔn awie na ne nua ne nua yɛfrɛ sɛ n'abusuafoɔ na ɛse ɔmo mpene ɛma wɔntɔ ɛno nti na ɔmfa pipa no nyɛ dɛn ɛma me back no mewɔ adansefoɔ. Mate nti ne ne nua baa wɔ ha ɛm ɛnkyɛ yɛbɛma ɔno nso aka deɛ wɔnim kakraa bi ɛde ɛfa asase no ho ne yɛahwɛ sɛ neɛ ɛ Mary reka no ɛyɛ nokorɛ anaa na me deɛ da bia meka na meka da bia meka sɛ ɛm fa nokorɛ ɛyɛ adwuma mempa danse koro mu mempa danse koro mu nti sista yi maame sinapere wɔ yi ɛwɔ yi ɛhyɛ ha. Ma sɛ ɛnokorɛ no ɔnka. Ɛna mese hyena pene wɛn? Enti no sɛ ne nua baa no bɛtra ase a mɛpɛ sɛ wɔmmɛdi adanse koro mu no deɛ m'ani nnye ho koraa. Ɛnte saa sɛ yɛhunu tu a woanhwɛ a wode wo ti na bɛnante akɔ fie. Mary, deɛ bɛdi ano Mary. Ama. Mommy. Hmm. Yo. Ayere o. Ayere paa. Wo nso deɛ wo name. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛnyɛ asɛm so. Eh, wɔfa no nyinaa. Emax Global Link Limited. Afi, wɔn anim fam sɛ akwantuo wom. Kwatakwata by December na obi ayera. Enti wo nso bɛyera paa de a, bɔ mmɔden ara na fa w'ani kyerɛ mmom wɔ Emax Global Link Limited. Wɔn de nkurɔfoɔ retu kwan akɔ nkurɔfoɔ aman so na wɔn nnwumadie mu no, wɔn bɛma wo work visa, study visa, afei study and work visa. Wopɛ sɛ wonya permanent resident application visa nso a, wɔn bɛyɛ bi de ama wo. Wo deɛ no wopɛ business anaa visit, anaa nso sɛ wo a wopɛ sɛ wofa awadeɛ so ne adoption na wode nya wo nkrataa wɔ nkurɔfoɔ ama so a, ne nyina da ɛyɛ Emax Global Link Limited. Ɛdi firi passport nsɛnsɛm, hotel reservation, ɛne wo flight booking ne itinerary ne nyinaa wɔn bɛyɛ no kama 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 de ama wo. Aman bi te sɛ Canada, afei Schengen countries no sɛ Germany, Netherlands, ne nyinaa wɔn bɛyɛ ho nkrataa no de ama wo. Deɛ ɔkɔ New Zealand, kyerɛ sɛ neɛ nkurɔfoɔ ama so deɛ, baabi biara a wopɛ sɛ wotu kwan, wokɔ akɔbɔ wo bra, wokɔ nsrahwɛ na woasan aba no, ɛyɛ Emax Global Link Limited. Adwumayɛfoɔ bebree, anɛɛsefoɔ, bankers, tikyafoɔ, mo nyina da, momfa mo ani nkyerɛ mu na wɔn mmoa mo wɔ akwantuo kwan so. Mese sɛ wo passport no awu a, wɔn bɛhwɛ renew de ama wo, wo a wonni bi nso, Wɔn bɛhwɛ apɛ passport ne birth cert nyina da de ama na afei wɔn aboa wo ama watu kwan a wo mmerɛ ho. Kumase asafo wɔn ne SSNIT office no di animhwɛ. Nkran nso hwehwɛ wɔn akyira kwan wɔ Wagya, White Cross, wɔn ne West Africa Deco Tiles na ɛdi animhwɛ. 0535 82 3871 0535 82 3871 Royal Homeopathic Clinic Ahwɛeɛ a wɔn ayɛ research de afa bibiduro, ne yadeɛ ne n'ayaresa ho nyinaa wɔn to nsa de afrɛ obi biada. Wɔ obiara mmra na wɔn ɛyɛ free screening, lab ne diagnosis ahodoɔ free wontua hwee. Wɔn bɛsan ayɛ massage de ama wo a wontua hwee. Ɛno nti bɔ mmɔden afa w'ani kyerɛ mu. Deɛ ɛhia ara ne sɛ wokura 50 Ghana. 50 no wode kɔyi card ne wo folder na doctor atwerɛ wo ho nsɛm agu mu na mmom wo no sɛ doctor ɛrehwɛ woɔ sɛ yɛyɛ lab ne scan ahodoɔ nyinaa de ama wo no ɛyɛ free. Royal Homeopathic Clinic wɔn wɔ Kumasi Atimati Monique Junction, Nkran, Madina, Ashalebotwe, Techiman, Blue Cross wɔn bɛn Faith Baptist, 0242 95 1005, 0242 95 1005. Mama Mo Skin Care and Cosmetics Clinic se bra na wɔn nyɛ facials mfa ma wo bɛ wade a wɔn sɛ wɔ sɛ mmaa no titiriw sɛ wo nea mɛhwɛ woɔ eti wo bɛkɔ na facials no wɔn amiamia w'anim a massage w'anim kama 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 pimples nom ne weweɛ no nyinaa wɔn ahwɛ atriti de ama wo afei nipa kɔkɔɔ nipa tuntum wo bɛkɔ na wɔn ahwɛ wo skin no wɔn ama wo nku papa ne nsamina papa a wɔde bɛsiesie wo wedeɛ no na sɛdeɛ ɔbɔ adeɛ bɔɔ wo na wanya wo skin no kama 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 na biribi akɔ yie de ama wo. Wɔn san nso so yɛ buttocks enhancement, wo to no wopɛ sɛ ɛgyinagyina soɔ, ɛtoɔ no wɔ bi, ɛnso wopɛ bi aka ho. Wɔbu a wɔwɔ toɔ nanso no hips no ɛni hɔ, ne nyinaa wɔnom yɛ ho adwuma. Afei bɔbe standing no wopɛ sɛ mpokua no gyinagyina so kamakama de ma wo na wonya flat tummy ɛka ho a, ɛyɛ Mama Mo Skin Care and Cosmetics Clinic. Stretch marks, wɔn bɛpepa ne nyinaa akotwa biara ɛmma wo nipadua mu. Afei makeup papa a ɛfɛ, ɛyɛ Mama Mo Skin Care and Cosmetics Clinic. Ɛbrɛ no yɛ abɔ mmɔden akɔ hɔ na massage no nso wɔnom nyɛ obi. Kumasi Asokwa, Akoma FM, yɛne wɔn na ɛsa so wɔ Kumasi Asokwa. Yɛne City Mall main gate no di animhwɛ. 0244 85 50 94 0244 85 50 94. Rockcare Clinic Limited, Genicure 442, ɛma aduro yɛse akye saa, ba yɛakyɛ, nanso girls girls no ɛnɛ wɔn de asiesie wɔn ɛnɛ white paa deɛ, kane no na ɔdamfo bi da bia ne white aba na wayɛ ho yɛ anyanganyanga, ɛnɛ deɛ white deɛ ɛmaa no anya ano aduro, aduro no ɛyɛ Genicure 442 deɛ n'ase keka noɔ ɛno ara na yɛde to ase, afei Pacum capsules ɛnso ɛyɛ mmarima deɛ, bɛrima abɛgyina so. Vern capsules, wo a wodwen so twa nhaw aba mu no, bɔ mmɔden ama wo nsa nka bi. Medfargin capsules nso bɛboa atutu ayia bi ase de afiri nipadua mu afei nso aboa ma anadwo nna korɔkorɔ kyew no nyinaa ɛto aseɛ de ama wo. Rock Care wɔ Kumasi, Alaba, Aboabo Station. Wɔne ɔpanin Sikeo Sikeo House no na ɛdi animhwɛ. 024418 3230 024418 3230 Alaska Star Enterprise, Ghana's number one original wallpaper center Bed sheet, deɛ ɛfɛ deɛ ɛfɛ, curtains, obi awura wo dan mu ɔhwɛ wo curtains a hu sɛ ampa krakye anaasɛ awuraba yi woyɛ guy, kɔ Alaska hɔnom, ɛhɔ deɛ wokɔyi ne low na ade akɔbɔ pireman paa wɔ wo fie, afei stickers ahodoɔ, TV strips light, epoxy chemicals ɛna afei waterproof chemicals ne nyina da abɔde abɔmfo ɛwɔ Alaska Star Enterprise, atufoɔ bom na wɔretɔn de ama wo. Enti hwehwɛ no wɔ Kumasi Adum, Mrs Anokye Plaza, Prudential Bank no, wɔne no ara na kyerɛ sɛ ɛbɛn ho. Wholesale anaasɛ retail, number no yɛ 0554 114878, 0554 114878. 3P Garlic Mixture, garlic aduro nwanwaso a ɛwɔ dwa soɔ ɛnnɛ, wɔde te pressure no so, ɛmma akɔ afikyire a yɛmmrɛ biom ɛnam sɛ 3P aba ɛma afikyikora ho brɛ no nyinaa ɛresɔ ano de ama yɛn. Yadeɛ bebree no a wotaa nom no da biara da a, Esi ano kwan koraa de ma wo, ɛno nti pɛ bi tɔe wɔ pharmacy ne herbal shop bi a ɛbɛn woɔ. 0201 00 0021, 0201 00 0021. Ama medase papaapa sɛ wode me akɔ dwa mu aba na sesei ma me emisa eh, Mary ehm wose ɔka sɛ tɔn asase no ɔka sɛ tɔn asase no mfie sɛn ni? Mepakyɛ ɔmaa ɛkɔ 2 years ni. Ɛkɔ 2 years ni okay Na me nua bɛma, ɛɛm asase no wotɔɔ no sɛn? Metɔɔ no 50 million. Ɛ mfie sɛn ni? 2000 and 2000 and 2020. Ɛsɛ sika no sika 2020. Okay. Ɛna wotɔ asase no 5000. Okay. Ɛna uh, Mary wo nso sɛ wɔka sɛ tɔn no, wɔka sɛ tɔn gye sɛn? Mepaakyɛ ɔbɔ ne sɛ 80. Ɛhɛ. Ɛna meka sɛ Nipa no, mefrɛɛ me bra no, na ɔse ɔmaa n'ano so na ɔse ɔbɛma no 70. Na meka kyerɛɛ no na ɔse oh 70 ɔbɛgye. Na kyerɛ sɛ mfeɛ mmienu ni, time a ɔtɔɔ asase no ɔtɔɔ no 50, na ɛhɔ nhyɛ da mmiei saa, nti ɛhɔ bɛbie kakra no yɛtumi tɔn asase no ɛm 70 million, ok, nti two years ni ɛhɔ asan bɛbie biem de aka ho, yɛbɛhwɛ ɛm agya, sika yi a ɛda hɔ yi. Mpakyɛw montwa sika no mma me. Sika yi a ɛda hɔ yi, yɛde brɛ hwan? Mpakyɛw Mary. Wode brɛ Mary? Mpakyɛw. Ɛdeɛ ho sika na wode brɛ ni? Ɛɛ ɔse ɔse mi ma ɛɛ mi mi ka kyerɛ sɛ ɔntɔ asase no. Mm. Mi nso ma ntɔ asase ama no. Mm. Ti ne sika bɛdi mi hɔ no. Mm-hmm. Ɛna mede brɛ no. Ɛna ne wɔfa se sɛ ne wɔfa se ɔbɛgye sika ama no a 70 million ɔngye bio. Gye sɛ ɔgye 10 million ka ho. Ne sika a abɛdi wo hɔ. Mpakyɛw. Deɛ wɔde hwɛɛ wo yadeɛ anaa deɛ Dabi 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 ɛɛ asase ho asɛm a abɛdi mi hɔ no. Sase sase deɛ ne sase deɛ na ɔbɛ ɔgye mi sɛ 70 million ɔde brɛ mi. Ɛna ɔsi sika no kɔ Na sɛ wosi wɔn nka so ɔnto asase. Ɛsɛ ɛna mi ka sɛ mi si mo ntɔn. Wosi ɛna wosi ɛka a ɔbɔ wɔ ho ne 70 million. Ɛsɛ sika ɔde ma mi no sika ɔde ma mi kɔ Yes, wo yadeɛ no ɛna ɛyɛ 70 million no. Sika ɛda hɔ yɛ sɛn? 80. Nti ɔde 70 million ɛbɔ ho kasa wɔ yadeɛ why 8000? Ɔde 70 million ma mi ɔde bɔ mi ho yadeɛ. Ɛna. Nti deɛ nti na wobrɛ no 8000? 8000 nti sɛ ne wɔfa sɛ sika no a ne wɔfa de ma mi na 70 no ɔngye bio gye mi de 10 million dɛ ɛsɔ so. Me na ma bɔ me me wo yare na ma bɔ ka. Ɛna wo a wonim sɛ ka wɔ bɔ wɔ ho no ɛyɛ 7000 si dɛn na ato no so 10000. Oh okay tie tie sɛ de sɛ ne wɔ tie ɔde sɛ fi sɛ. Ɛɛ. Menni wɔfa biara wɔ hɔ. Mi de nane nane excuse me mi de sanu ka kyerɛ mi mi sɛbi sɛbi pere sa mi ntumi ka sɛ ɔsɛ sika no akyɛ di a afi aba so di a ɔgya. Deɛ mi mi ti aseɛ wɔ asɛm wei nyinaa ho ne sɛ wotɔ asase no 5000 2020 ɛna 2 years later wotumi atɔn no afi afi ni mi yɛ de afi ni wotumi wotumi atɔn no 7000 sese ɛhɔ asɛn bi a sɛ mo ka sɛ mo kɔtɔn a mo bɛnya aboro deɛ mo wei mo ɛtɔn yɛ no so. Mpakyɛ ma mi ti. Ɛno nti na ne mo pɛ sɛ mo gye asase no. Me deɛ me hunu no. Wotɔ me ba tie deɛ meka no. Wotɔ ne 5000. Mmerɛ bi kɔ anim no, woatumi atɔn no 7,000. Nti ɛnnɛ ɛhɔ asan abie. Nti wo ne abusuafoɔ no gye di sɛ ɛbo abam. Nti mobɛtumi ato asase no kɔ 150 million. Ɛnɛ 200 million. Wɔse fa sɛ ka ne ho. Asɛm ti sa. Mi ka kyerɛ sɛ tie ne ni bere ne ni bere. Wɔse papa no ka kyerɛ ne sɛ mi mi se wɔn tua ete na wɔse asase wɔn bɛ gye a wɔn fa bi nsɔ so wɔsi da. Ɔnfa sɛ na nsɔ so. Mi sɛ ka 150 million nfa sɔ so ɔsi da. Wɔnfa sɛ nsɔ so. 150. 150 million. Ɛsɛ nfa sɔ so ɔsi da. Wɔn ti na meka kyerɛ sɛ ɛboa bɛm ti na sɛ sɛ mo pɛ sɛ mo gye. Dabi obi nipa mi ntɔ mi ntɔ fɛ ɔsi ɔsi ɔgye ade ɔsi ni mi ade tie ade mi ntɔ mi ntɔ ɔsi ɔsi ɔgye ɔbɛgye fa bi sɔ so. O ti aseɛ o ti aseɛ ade mi ntɔ o se ba o so bɛ gye ba so bɛ gye mi yɛ o dabi o mi yɛ o dabi mɔdɛ si fo nyina ni o si dabi la ti mi ade sumo mi mi ade sumo sɛ ade ma tɔn ma ede mi sa di sumo ade ma tɔn ede mi sa di sumo mi sɛ ade ma tɔn ayi sista kosu ade ma tɔn ade ma tɔn ede mi sa sumo ede mi sa sumo. Beba na ɛnɔ mɛ wie wokura wa sɛ asɛm na yɛ matɔ yɛ yɛ o si mi sa sumo. Ɛgya mɛ ba asɛm na yɛ ka sɛ san na ti a. Wo nso ɛduru baabi woyɛ nkoradeɛ. Ma ɛno deɛ yɛ nokorɛ. Wo nim deɛ nti a mekasa. Ɛduru baabi woyɛ nkoradeɛ. Bɛrima yi ɔne wo trae hwɛ papa bɛn na ɔhwɛɛ wɔ ka kyerɛ me. Wamfii me mpo ma. Hwɛ papa bɛn na ɔhwɛɛ wɔ. Ɔdi me sika nyinaa to. Wo ne ne tena fie sɛn? Ma mepaakyɛw me ne ne tena 4 years. Ɛdeɛ na wonya firi ne hɔ? Ma Akɔnhoma mpo na bi mma. Good. Menim, mentumi nkyerɛ sɛ na akɔnhoma ba anaa akɔnhoma mma sɛdeɛ wosi kan. But wo na woseɛ sɛ bɛrima no se nka fa asase no. Ɛne ade no. Woanyɛ biribiara fa ama wɔn. Aa, mewɔ adansefoɔ wɔ hɔ. Meba, ɛyɛ akoa no tu mama no nse. Mate. Wanyɛ biribiara amfa amma wo. But ɔyareeɛ, woagyina n'akyi, woabɔ ne ho ka, biribiara yɛ kama. Ɛno nti wanyɛ biribiara amma wo a, fa asase no na fa yɛ compensation, fa bata ho. Na ɛnnɛ barima no asan aka akyerɛ wo sɛ, Wose saa berɛ nso na ɔne n'agya yɛ o. Berɛ a wɔka kyerɛɛ wo sɛ asase no fa fa yɛ compensation because barima nyaa wo a ɔnsum wo. Enti tɔn asase no fa sum wɔ hɔ no na barima ne wo agyae. Na obi a wɔne wo agyaeɛ no na wasan se tɔn asase no fa hwɛ ne ho yadeɛ a, Ɔsi matɔn de ahwɛ ne ho yadeɛ enti deɛn na wode sum wo hɔ? Wo brɛ gu 4 years no kwa. Mepaakyɛw me brɛ gu Akoma ɔmaa ne mmerɛ nua bɛn baa no yi no? baa hɔ ɔmaa ne nua baa yi baa hɔ nom ɛna me si ne nua bɛɛma no sɛn na ɔka akyerɛ me nti me deɛ asaase no me ntumi nfa because me nim no ɛbɛduru mmerɛ bi koraa ɔbɛka sɛ ɔnkae ne nua baa yi na ti hɔ yi. Meba enti papa wo sika yi wode brɛ no ɔnye na momfa mo asase na wo ne ne nua sogyani no akasa deɛ sogyani no na ɛbɛtɔ yɛnyɛ wei. Mpatsɔ ni deɛ me sogya sɛ menim no ɔno na megye sika ɔhɔ na menim no. Me me mo ha. Afei deɛ sogyani no na maa me sika maa wo. Afei deɛ ɔka sɛ mentɔn. Ma me kasa gu fidie no mu deɛ bɛn ho kakra. Mpatsɔ me di huro so akpalogo. Asase a ɛka ho asɛm yɛ dɛn na mo bɛn mu because menim sɛ tam a wɔkɔtɔ asase no abusuafoɔ nim ho bi. Mepaakyɛw ɛyɛ anokorɛ tam a ɔtɔ asase no me nua no tɔ asase no me yɛ abusuafoɔ bi yɛnim ho bi nanso ɔtɔ asase no wie yɛ no ɔbɛfa yɛ abusuafoɔ nipa baako baako eight ɛde baeɛ bɛkyerɛ yɛ asase no. Nipa eight firi abusua no mu asase kakraka ɛɛ kakra wei ɛma mo bɛhwɛɛ. Dan ɛyi asase no plot no ɔtɔɔ yɛ no. Otu abusua no nyinaa ase. Plot no ɔtɔɔ yɛ no ɛyɛ ɛdankora baako baako six four ɛna ayɛ ɛyi na. Tuu deɛ, ɛno deɛ wɔn ayɛ dɛn? Tuu no deɛ ɛyɛ ɛyi a ɛyɛ sini ntiantia ɛna wɔde yɛ baeɛ bɛkyerɛ yɛn. Nti yɛ koraa yɛ baeɛ no, wɔn maame brothers mpanyinfoɔ mpanyinfoɔ ne abusua panyin no ankasa baeɛ. Wɔn dii kan baeɛ ansa na yɛyɛ mmaa no mmienu yɛ baeɛ. Nti yɛ baeɛ no yɛn mpo yɛka kyerɛ sɛ, ei me bra yi so adeɛ yɛ wo dɛ papa. Na wakɔtɔ adeɛ na sɛ wonya abotere na watumi asoma abusua bebrebe wei ma wɔn nyinaa aba sɛ wɔn bɛhwɛ adeɛ. Nti yɛ koraa yɛteaa no ɛna ɔse nyɛ hwee ɔpɛ sɛ wɔn bɛhwɛ. Ɛna agya, yɛkɔeɛ. Nti yɛkɔeɛ no akyire no, yɛbaeɛ no, Mary no ɔnni hɔ. Ɛna yɛbisaa no sɛ Mary wɔ he? Yɛkɔɔ fie. Mary wɔ he? Na ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔyare, ɔkɔ hospital wɔ Boase. Na mese, ɛne yɛkɔeɛ. Nti yɛkɔeɛ no akyire no, mebaa fie no, ɛna mefrɛɛ Mary bisaa no sɛ, adɛn na yɛbaeɛ a yɛammɛto wo fie? Ɛna ɔse no ɔyare, ɔkɔ hospital. Nso ɔno hu nsɛmnsɛm nso bi dɛ yɛte yɛse Mary sɛ ɔmpɛ sɛ yɛyɛ ɔno tena fie ma yɛyɛ ba na ɔhu yɛn. Mebisaa no, ɔse ɛnte ɛnte saa. Ɛnneɛ ɛnna nkyɛn. Ɛnna ɛyɛ dɛ yɛde gu hɔ. Nti yɛde gu hɔ no, ɛno n'akyiri no a deɛ mete yɛ ne sɛ metete ne mframa mu. Yɛn abusuafoɔ nyinaa tete ne mframa mu. Deɛ yɛte yɛ ne sɛ yɛse Mary akɔtɔn me bra anaa prɔto no anaasɛ asase no watɔn. Na mese watɔn? Daabi daabi asɛm wei deɛ ɛnyɛ ɛnyɛ yie. Nti me saa deɛ no yɛkaeɛ no mesan me m'akoma ano ti. Mary akɔtɔn wo bra no asase no. Aprɔto no Na watɔn. wo bra yi na wobisaa no sɛ wɔtɔɔ asase no ansa na. ɔhyia Mary anaasɛ ɔne Mary tenaeɛ no mu ɛna ɔtɔ asase no. Mepaakyɛw, ɔne ne tena no mu na ɔso ɔtɔ asase no. Nti nka sɛ, nka deɛ wokaeɛ no, ɛhɔ deɛ m'ani anye ho. Mary akɔtɔn wo bra no asase no. Sɛ ɔtɔe berɛ a na ɔne Mary te hɔ deɛ, na Mary kɔ kwan so. Ɛbɛtumi aba sɛ wɔn sika na wɔn ka bɔɔ mu de tɔeɛ, nti nyɛ bɛrima no nko ara dea. Wo deɛ waka mate. Nti ɔno n'akyiri no, ɛna ɔno Mary no ankasa bɔɔ me amaneɛ, tebea no a me bra no wɔ mu na ɔnya sika no, ɔso ɔpɛ sɛ ɔyɛ dɛn? Ɔfɔ so sɛ ɔwɔ mpɛ agyapadeɛ mma ne mma daakye. Ɛna Mary no M'akoma yi bɔɔ me amaneɛ saa. Nti ɔbɔɔ me amaneɛ saa na agyira, agya yɛ deɛ yɛde wɔ hɔ. Nti me, bɛyɛ sɛ metee kasa no sɛ yɛse Mary atɔn ayi no, nipa korɔ no kaa mese daabi daabi, ɔboa. Firi sɛ adekorɔ nti a me mesaa m'akoma no ti ne sɛ, sister yi wɔ hanom no, ne ba ba wɔ aburokyire. Sister, ɛda bi a ɔbɛsi ama maame wei no, Sister bɛn? Sister wei. Ah, ne ba ba wɔ aburokyire na ɔsi dan de ama no ɛfa ho bɛn? Asɛm na meka, ɛyɛ asɛm ka, ɛyɛ asɛm ka. Wɔsi dan ama no a fihyia. Ah nti ɔmo kaa yɛ no ɛna me se daabi sister adeɛ wei paa na sister nani bɛsɛ abere wagye wei no deɛ mente aseɛ nti ma mo nka saa nti manyɛ antum nti da koro me wɔ fum so dwom na ɔbaeɛ me wɔ fum so dwom me wɔ fum so dwom na ɔbaeɛ nti ɔbaeɛ na mebusa no sɛ sister Mary ɔbaa me nkyɛn ɛna ɔbɔbɔ mama no nti ɔbaeɛ na me se Mary asɛm a mete yɛ ni o mate sɛ ɛse bra ne prɔto no yɛse watɔn ɛna ɔka kyerɛ me sɛ nipa korɔ ɔka saa aboa na me se Mary ka nokorɛ kyerɛ me ɔse o Ɛye akoma ɔboa nipa korɔ ɔkasa bi aboa no ɔntɔn na me si yo ɛna ɔkɔɔyɛ ɛna ɔkasa kyerɛ me na ɔkɔɔyɛ nti ɔkɔɔyɛ no n'akyiri no ɛna me frɛ me bra no na mbusa sɛ bra sisi a wowɔ kwantuom wayɛ adwuma sisi adeɛ a woyɛ yɛ mate sɛ so wasa atɔn watɔn adeɛ na me bra no so ka kyerɛ me sɛ wantɔn deɛ me bra no so ka kyerɛ me ni ɛna me de metwa so nti akyire no me wɔ hɔ nom ana Mary sa ba me hɔ fum so biom ɔbaa biom ansa na ɔbɔ mamaneɛ sɛ Ah wɔde sika 70 million ama no me bra me bra so ɔyare ɛma ɔso ɔntɔn fie no na watɔn ade 70 million ama no no nti ɔse ɔmmra me hɔ na ɔmɛgye papers nti ɔkaa na me sɛ ah Mary na nyɛ asɛm yi a mebisa wo yi a woka kyerɛ me sɛ asase no wonim ho bi nti wontɔn yɛ no na ɛbaa no sɛ na ɔka wei kyerɛ me daabi me deɛ menni papers biara a mede ma wo. Wanka sɛ ɔna tɔn yɛ ɔso bra na maa no authority no sɛ wɔntɔn. Ɛna ɔkaa saa nti ɔkaa saa na me meka saa kyerɛ no na ɔkɔɔɛ nti ɔkɔɔɛ no n'akyiri no Ɛna me frɛ me bra na me busa no nti me frɛ me bra me busa no no na me bra no ɛtoto paapa so na ɔde nam hɔ na ɔde nam hɔ ɛna me se deɛ na ɔka yɛ a ɔtoto paapa so ɔtoto paapa so sɛ ɔse ɔntɔn ɛna me ka kyerɛ sɛ bra wo nka nokorɛ ka nokorɛ na yɛkɔɔ yɛ asɛm a ɔbaa no ka kyerɛ yɛn ɛna ɔka kyerɛ yɛn sɛ ne yɛka kyerɛ sɛ asase no yɛ ma wo ntɔn yɛ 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 ka kyerɛ no sɛ yɛ abusuafoɔ no yɛka kyerɛ no sɛ abusuapanyin nso ka kyerɛ no sɛ Wo woabɔ bra saa, wo woantumi anyɛ yi na deɛ woyɛeɛ no adaakye yɛpɛnkyin wo a wobɛ fie a wobɛba abɛtena mu no ɔno nso wo sɛ atɔn nti ɛnyɛ adwuma nti pɛ sika no na tua. Ɛna ɔka kyerɛɛ no sɛ yɛ yɛn bɛtua sika no tie o. Ɛna ɔka kyerɛɛ me nua no ka kyerɛɛ me sɛ yɛn mpɛ sika no mfa mmrɛ sister yi, yɛ 70 million no yɛn mpɛ mfa mmrɛ no. Nti wo bra gye too mu sɛ ɔno na ɛka kyerɛɛ Mary Adair sɛ ɔnto asase no? Dabi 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 dabi, ɔse ɔntɔn. Wo bra gye too mu sɛ Mary Adair ɔse ɔntɔn. Ɔse ɔntɔn. Na Mary baa hɔ, Ɔse sika a ɔde maa no no nti yɛ yɛn pɛ yɛn fa mmrɛ Mary no. Mary baa hɔ no, sɛ wo bra sɛ ɔmɛgye papers, mepakyɛw na wo bra de asase no ho papers ama wo anaa? Dabi dabi dabi, dɛm na ɔmfa maa me. Na. Ɔmfa maa me. Wɔde akɔma wɔn because ɔntumi mma wo hɔ so ɔbɛgye papers wɔ abira wo nua bɛrima yi nka nkyerɛ ne sɛ wɔde papers no ama wo. Ɔmfa maa me sɛ ɔbaa yɛ nso ɛni mi hɔ. Okay. Nti. Ɛhɛ kasa gu afidie no mu na ɔbaa kura wo nana wa. Mekae sɛ sɛsi akora ɔkae ɔso wɔkaa sɛ watɔn n'asaase nti ne nua baa yi bɛrima a wɔne ne teɛ no kaa sɛ Ɔmo bɛba, ɔmo ma no ntɔn asaase no. Enti ɔmo de sika no bɛbrɛ deɛ watɔ asaase no na wagye ɔmo agye ɔmo asaase. Enti adɛn na monka nokorɛ ma yɛnka Tie sɛ ma mo? Maame, yɛnni berɛ o. Enti ka nokorɛ no tia Ɛna ma nipa yɛnkɔ. ɔde sika no baeɛ ɛna yɛ yɛde sika no baeɛ sɛ yɛde brɛ Mary. Bla mepa kyɛw, sister mepa kyɛw. Ɛna yɛde sika no baeɛ sɛ yɛde brɛ Mary. Yɛbaeɛ na Mary ka kyerɛ yɛn sɛ me bra de asase de plot no asom no. Nti ɔkaa sɛ yɛde wɔde asom no no ara ɛna yɛsɔre kɔɔɛ. Yɛbae paa. Yɛbae de sika de brɛ Mary 70 million a me bra no nso ɔgyeeɛ no. Yɛdi 70 million ne bae. Ɔsɛ ɔgye firi Mary hɔ. Ɔsɛ ɔgye firi Mary hɔ. Wɔgye yɛ dɛn? Ɔsɛ ɔyare no na ɔka kyerɛ no sɛ ɔfa sika no mfa mma no. Enti dɛ asase na ɔka sɛ wɔntɔn. Ɔsɛ ɔyare no na ɔde sika no ma no. Mo nyinaa mo hyia maa meka no korɛ. Me nipa adanse kuru mu. Madam. Mekɔɛ na ɔmo atwa ahyia o, na menni hɔ. Na ɔmo atwa ahyia wɔ asaase no ho aka ho asɛm koraa ansa na me nsa. Asɛm a me meka ni deɛ menim wɔ ho na meka yi. Ɛna deɛ deɛ ɔka no yɛ ne maame me maame awuo n'akyi ne sika no asɛm no so a saa ayi no a wɔka no deɛ menim fa ho sɛ yɛkɔbɔɔ bosea Me me nua yi kɔbɔɔ bosea 30 million sɛ nka yɛde yɛ me maame ayie ɛna yadeɛ bɔbɔɔ no nti yadeɛ bɔɔ no no saa sika no yɛanya ɛnɛ na me maame koko wawawa sisi a me maame no koko yɛde kɔto awa ansa na yɛ bɛpem na asɛm mese koko no wawawa sisi a abra yɛ di yɛ me maame wu yɛ koko no wawawa ɛna wɔka saa asɛm no nti sisi a no ɔhɔ no mu nsɛm no a Ɛhɔ nom nsɛm bebrebe no a wɔn keka sɛ yɛyi no, ɛyɛ awaresɛm. Awaresɛm no, sɛ wɔn di wɔn nkɔmɔ no, ɛnneɛ mefa no sisi a sika no asɛm no, asase no asɛm no, ɛnneɛ anokorɛ yɛka se yɛse yɛmpene, yɛse yɛmpene, na wɔse yɛmfa sika no fa mmerɛ no, ɛnneɛ yɛde sika no brɛ no. Enti mo mpene. Ɛno ne yɛpɛ tie. Yɛse yɛmpene, ɛnneɛ yɛse wɔmfa sika no fa mmerɛ no. Wɔka kyerɛ no sɛ ɔntɔn 7000 no a na mode brɛ no no, na ɛnyɛ sika a wɔde hwɛɛ no. Na mmom na asase no a wɔkaa sɛ wɔntɔn no ɛna wɔse wɔnyae ɔna ntɔn biom nti no ɔde ne sika no brɛ no na moagye mo asase. Wɔse wɔnna nto asase no biom nti Mary ei wo ne wo bra sogyani monyi mo sika momfe asase ma yɛn. Ɛnyɛ saa? Ndɛ ma me hwɛ ɛberɛ a moaba yi a mose monte aseɛ twintwan twintwan ɛma ɛ asase no nyɛ ne deɛ na mobɛtua kɛi. Ma me mmisa sɛ anyɛ bia no sɛ mpo bɛrima yi anka ankyerɛ Mary sɛ asase no wɔntɔn ɛho sika ni ɛna na yɛ ne yadeɛ no a Mary bɔ ka no a saa berɛ no a na ɔyadeɛ a na Mary bɔ ka na abusua no mo wɔ Mepatwɔ na meka sɛ yɛgye Abusua 30 million. nwɔtwe a wɔde mo bɛhwɛ Mepatwɔ asase ɛna no, meka sɛ wɔyɛ wakɔgye de sika yɛ no na 30 mo wɔ million ka yɛde yɛyɛ ma Tie ade. deɛ meka Mary no. wahu ade koro a medi ma Mese, wu ya no sɛ mese. me makoma ano no wo- me ne ne nasɛm te sɛ Maame tie me. ɔka biribi saa mpo Maame nkɔ tie me. amaneɛ. Maame tie me. Ante Mese, metie. sɛsi yɛ abusuafoɔ yɛfu mmɛn na mo ne Mary ɛretwe ɛretwe Anyɛ bia no sɛ yɛ wo wo nua bɛrima yi adeɛ no ɛna ɔbɔɔ ho ka 70 million. Ma ma Mary ka wano tum na menyɛ m'adeɛ na mebrɛ. Mese sɛ nyɛ asase no na ɔkaa sɛ wɔntɔn ɛna sɛ sɛ mompɛ sɛ ɔbɛtɔ a mobrɛ ne ho sika ɛna ɛyɛ wo bra yadeɛ no na ɔbɔɔ ho ka ɛna mobɛtua ne ka mo bra yade na mowɔ Oh, ne ɛwɔ hɔ. Mo bae. Oh, me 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 bae. Mo ba no mo bɔ ne ho ka sɛn? Me me ba oh, nyame anim maa mɔ ne ho ka Mo bɔ ne ho ka sɛn? Maa mɔ ne ho ka sɛ saa tam ɔne ne na wɔ hɔ. Obi awarefoɔ ne ayi deɛ ɔne ne na wɔ hɔ. Ɛnti sister, saa ɛhɔ no deɛ deɛ me maa nya taase ama no. Tobo tobo. Saa berɛ no na ɔne ɔne nnɛteɛ. Enti sɛ kaa ba yadeɛ ho kaa ba a ɔbaa ne nfa. Sɛ yadeɛ ho kaa ba yɛ ne sɛ yɛ sika nka ebi kɔkɔ yɛ ma ne yie no ɔde sa ne ho yadeɛ. Yadeɛ no ho kaa ba a ɔbaa ne nfa. Mepakyɛ no ɔde sa ne ho yadeɛ. Agyapadeɛ no ɔne ne yɛ nya no nyaayɛ no deɛ mo bɛgye. Dabi sɛ saa tam no gyapadeɛ ne maa mu. Mo ani abere. Dabi dabi ɔno yɛ saa tam no gyapadeɛ ne maa mu. Wosi wo nua bɛrima yi yare koraa wo baa hɔ. Me baa hɔ. Wo kɔ na aba yɛ. Sika sɛn na woyi bu ayɛ. Me pa kyɛw sɛ ɛna mi ka no mi si sika nka yɛde yɛ maame yɛ 30 million no. Ɔde asa ne ho yareɛ. Sika bɛn na mo yi bu ayɛ. Ɛna yɛde koko no ato awa. Sika bɛn na mo yi bu ayɛ. Yɛde mi maame koko ato awa yɛ ɔde asa de adeɛ deɛ sɛdeɛ deɛ nim sɛ abusuafoɔ no aneɛ nsa wɔ mu no. Koko no wawawa sisi ya. Ɛnɛ mo bɛgye asase no. Mo ani abere. Mo de ne sika ɛbrɛ no. Yɛn nso meba sɛ ɛnɛ yi yɛn nso yɛbɛte ase a ama agye asase no a agye sɛ yɛn nso yɛfrɛ deɛ wɔn ɔmo ɔmo baabi asase no wɔ no wɔhene no bisa no sɛ nnɛ yi sɛ yɛka sɛ yɛtɔn asase no a yɛbɛnya sɛn eti mo fɛ sika no nkɔ yɛnya nso mu yɛbisa ɔhene no sɛ asase no ɛnɛ ɛne yɛsɛ yɛtɔn a ka mbɛnya sɛn ti so ɔka sɛ 200 million a mo de bi bɛka ho ama no yɛ 200 million ne yɛde ama ababaawa no Case closed. Ne mo agye mo asase no. Madam, madam, deɛ waka no mate. Mese deɛ waka no mate. Mete aseɛ. Eti na mo Ishmael yɛbɛbisa papa no ɔtɔn asase no nnɛ yi ɛne yɛtɔn asase no anka yɛbɛnya sɛn na ɔnka na wɔn fɛ sika nsɛ 200 million a wɔn de 100 and sɛn 120 million bɛsɔ so na yɛde ama um, Mary ɛne ne bra sogyani no. Case closed. Mo nsɔre ma me. Aha yɛ Akome te 7.9 FM. Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno ara na waso gu so a wotie no ayɛ sɛ nkɛkɛ nanso aha yɛ kukura bɛdwo sɛdeɛ tie bi yɛ kukura bɛdwo sɛdeɛ maame gya yawdie no gya yadeɛ no ɛgya mo nso sika no mu ansa yɛbɛkɔ akɔbisa asase no boɔ na afei mode aka ho ne ɛde ama Mary Esi dɛn na ahunu yɛ deɛ wowo bra ne kaa yɛ pɛ na wogye deɛ na wobisa wɔ bɛɛ yi ɛ me se na mo bra mo ho. Papaapa. Papapapapa. Yɛngye. Ɔne ɛka no yɛnkɔ bisa nana no. Ɛnɛ yɛtɔ saa asase na ɛbɛfa ne sɛn. Mo deɛ monhwɛ yɛn monhwɛ yɛn yɛba. Yɛkɔbisa nana na yɛtɔn saa asase na ɛbɛtɔ ne sɛn? Momfa nsɔ so na yɛmfa ma Mary. Case close. Afei Akua ma mo ha. Mmegye wo so a waba. Evangelist me mo ha wie. Nana yere me mo ha. Ana ɛteɛ mo ha. Me deɛ mefa wɔfa hwebɛsi ho. Mese sɛ sɛ yɛkɔ akɔbisa asase no yɛkɔbisa asase no yɛtɔn a yɛbɛnya sɛn 200 million a momfa 120 million ka ho na yɛmfa ma wɔn mo akua mm. yɛnkɔ. Wei de sɛ wabu awie. Maa me susu bu ma ne kyie no adwuma na meyɛ. Judge wawie. Susu bu ma ne kyie na meyɛ m'adwuma. Yei. Judge Judge Kukali. Anikyie bi a ma gyina wɔn. Mobɛgye o. Sɛdeɛ nsuasoa no wobɛgye. Si wa wugya agye wa wie. Meka kyerɛ sɛ yɛwie ne yɛkɔ a ɔmfa no fidie ntoa bi. Gya agye wa bu awie ɛno ano no. Ha kyɛ sɛ Marko ɛtɔ da bi a ɛyɛ ana gyidie asa wiase. Gyidie asa wiase. Asɛ nipa bi a wo werɛ hyɛ wo ne mu biara no ɔyɛ biribi a na ama wakoma nyinaa yɛ afiri nneɛma bi mu. Adeɛ papa yi yɛ aseɛ ne sɛn? Aseɛ ne sɛe paa. Ei! Na ɛnyɛ ato papa bi ka atopa bi bɛku mmarima, atopa bi bɛku mmarima, atopa bi bɛku mmarima, atopa bi bɛku mmarima. Hmm? Wɔnim papa ne paa wɔne ɔbaa bi nso awo wɔ panin na misa. Hwɛ! Na papa ne awo bɛku bi awo wɔbɔ wɔbɔ nipa ti so. Ɛwurade wei woyɛ amɛwɛ wo woyɛ amɛwɛ wo. Ɛnɛ Friday ɛnɛ Friday ɔn. Hɛ papa wei woyɛ ɔhɛ wɔbɛwɛ wo. Eti wohu ɛnɛ bere a wɔbrɛ mɛmɛ nyinaa mra mɛhwɛ. Ɛnɛ mɛmɛ nyinaa mra mɛhwɛ. Ɔsɛ mi dɛ meyɛ bɛrima mitumi fa maa mepɛ ɛn wɔwie yɛ ne asɛm no wɔwie yɛ awie yɛ ɛne asɛm no. Seesei hwɛ, worepɛ obi ama no asɔ wo nsa de wo akɔ, ɛnɛ hwɛ, ɛnɛ hwɛ, ɛnɛ hwɛ, ataade a ɛhyɛ wo koraa, sɛdeɛ obesi ama wo koraa yɛ asɛm. Ɛnɛ deɛ asase baako, abusua mpete peepeepeepeepee, ɛbɛdi akyire aba abɛgye asa. Ah, yɛmfa ni no. Ah, ah, na sɛ. Ɛnɛ bere nti wɔn koraa mɛnyɛ na misa nkɔhyɛ sɛ afɛn firi no. Na ewiase o, karma, ewiase, woyɛ obi adeɛ a, ɛnka sɛ woawie o. Mese sɛdeɛ ɛteɛ biara, Nyame bɛma woanya so akatua. Sɛ wogye obi kunu, wo se wɔnsu, ɛna ɛɛ megyee ne fie hɔ, wo na wowɔ fie, ɛɛ fɛ, ɛna wogyee wo kora na ɛɛkɔ na awɔtweɛ, ɛna wagye no atena fie, ɛna ɛɛ fɛ. Wo Mary a wokɔ yi, sɛ wo ba baa bɛka kyerɛ wo sɛ, Ma, manya barima bi a waware, ɔso ɔpɛ me a, wobɛka deɛn na akyerɛ no? Wobɛpere so? Wompere. Wompere. Eti na obi kɔ w'anim. Ah, yɛn ti yɛde bi adi no no. Yɛde bi adi no no. Ah, yɛde bi adi no ntina. Yɛde bi adi yɛde bi adi no no no. Ne tiri yɛ time kɔ na ɔno Mary no deɛ ɔpaa na yɛde ama no no. Na ɔkaa sɛ ɛhɔ ɛdɛ. Ah, ɛhɔ ɛdɛ. Papa no nso hu sɛ Mary ho ɛwɔ hɔ. Wawie wɔ no Mary ho. Na aka sɛ hwɛ mmarima saa no ɔmo no ɔmo ni kapre o. Wɔn ni kaprɛ, ɔhu deɛ kakra wɔ hɔ a na wahwiri kɔ. Ɔdidi ne ntini ho. Ɔdidi ne ntini ho. Ntini no wɔ hɔ no, ɔdidi ho. Enti kakra bi a na wahwiri kɔ ha, kakra bi a na wahwiri kɔ ha, kakra bi a na wahwiri kɔ ha. Enti biribiara nni hɔ a ɔyɛ. Ɛnnɛ, ɛne ne nan a ɔde si ne ne tiri so ne n'apampa so yi. Ɔno abɛsɛe ama ne ho. Ɛne wo nnɛ. Enti wo ara deɛ wopɛ wo ho na woanya ne nnɛ no, wokɔ no, sɛ Nyame yɛ wo adom na wotumi pagya wo ho nante a, na ade aseda ama Nyame. Seesei ɔbaa bɛn na ɛmɛtena ho? Ɔbaa bɛn a? Wa, ɔbaa bɛn na nnɛ na wɔmɛsosɔ wo nsa na wɔmpɛ aduane ma wo ni na wɔnware woɔ? Mary nso so mistake a ɔyɛɛ na Nana Akoo ka kyerɛɛ no no, wɔretɔ adeɛ, bɔ mmɔden a gye wo papers. Saa na wiase teɛ, woretɔ adeɛ no a, anka half deɛ. Wode sika ne half ma nipa koraa na wayɛ papers aka ho. Na maako bɛ mistake baako koraa ɔyɛɛ ne sɛ anka ɛni kwan sɛ ɔsan kyerɛ barima no mu sɛ abusua no na ɛyɛɛ dɛn ɛtɔɔyɛ. Ɛnyɛ busuani na ɛtɔɔyɛ ɔse tɔn eti sɛ wo koraa Mary no na watɔn a watɔ a ɛnka sɛ wo na wotɔɔyɛ. Yi w'ani hyɛ obi because barima wei ɔyɛ fucking. Eti ɛ wo sɛ ohun sɛ wowɔ busua atɔ no nti na wɔyɛ saa no sɛ wɔhun sɛ obi na ɛtɔɔ yɛ a akɔ nyɛ deɛ wɔyɛ akɔkɔhu nipa no wɔyɛ na mmom onim sɛ sesei no ɔgye di koraa sɛ Mary no ɔwɔ sika ne ba wɔ aburokyire eti Mary no na atɔ ɛna ɔse ne bra na atɔ nti ɛne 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 mɛgye m'adeɛ ɛno nie. Eti Mary nso so yɛmfa ni no. Mm. Sɛ yɛ ɔhwɛ na ɔhwɛ a sɛdeɛ wasi aka no a, ɔnye ne sika. Okay. Na ɔnkɔpɛ no baabi ntena because papers koraa no wanye. Mm. Evangelist. Ɛnna afutu nkɔma mmarima ɔte ne yere ho a na afei ɔho sɛ ɔbaa no so wo oyere a sɛbisɛbi wohyia no ayeforɔ wɔyare wokɔfa no na ɔyare o hmm. watena wo ho ara hwɛ wo ara noa aduane ama wadi ɔne wo kɔ ne wo ba wokɔyɛ adwuma aba na ade aba na mo ne no abɔ bra deɛ wakɔfa aba no afei a wowɔ nya yareɛ no ɔbaa no na ɛmmra mmra mɛtena sɛ bɛsum me sɛ mapa ne kyɛ ɛnɛ na na ɔse sɛ ɔbaa no so agya nde ɔbaa no bɛsum no so mmarima bebree kɔ so saa emu di ebu mmaa no kwasea ɛnɛ bi a meka me se menhunu waduru a yɛatwa so da mhm. wɔma ne yɛtwa so efo wɔe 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 ɛnɛ ɛne yɛtwa so mm. nti yɛsrɛ mmarima yɛmfa nyɛ afotuo deɛ wote wo no tena ho saa mm. madi madi ne ma ne ma ne nenam ɛsɛ efo wane mm, ɛna nneɛma nyinaa yɛ basɛe asase koraa na nida so wasa de akɔ worɔdorɔ sa kɔsi awo mm, asase baako nti na n'ani abere yɛ o mm. mfie dodoɔ wɔde yɛ adwuma nyinaa wɔanya hwee ɛyɛ plan paa abusuafoɔ no nim sɛ baabi aduru no asase no aba price ah, price aba ho nti ɛno deɛ kakɛkɛ nsɛ yɛ ntɔn mm. yɛnkɔpɛ bosea no mmra ne fa kɔma nipa korɔ no na yɛnyini sika ɔnye n'asase nti na ɔka nso ɔmfa pepa ne ma na nipa korɔ no ne sika yɛ adwuma Wopɛ sika de ahwɛ wo yareɛ deɛ, wode ama no, wagye. Yɛde abrɛ wo, wagye. Wowie yɛ a wose, mentɔn bio, memfa pepa no mma wo. Momfa n'adeɛ ma no, mm. ɔmmɛgye ne sika. Ekuro bɛɛ so ne yɛka saa asɛm yi. Ekuro bɛɛ so. Sɛ Mary busuani na ɛtɔɔ yɛ o, sɛ sɛ ɔde ɔso wɔ ntontɔ no ɔpɛ baabi a ɔbɛnya sika ntɛm. Ɛna ne nua nso ɔnim sɛ ɔwɔ sika. Nti bra bɛ ɛna bra bɛgye na mi fa fa nsa mi kunu yadeɛ. Nti nka ɔnyɛ bɔne. But adwe bɔne na ɛtɛ akyire no mm-hmm. ɛna sɛ sɛ ayi na ma. But gye sɛ yɛbusa plot no ɛnɛ ne boɔ. Na ɔde balance ne sɔ so na ɔgye sika. Anyɛ saa wɔmfa no adeɛ. Fa asɛm nte kɔ ne nipa kɔ ne nfa n'adeɛ ne fa ne pepa ne ma no. Ɛfa ma no. Ɛno ano no wɔnya atɔn awie. Wotie mɛ gyina kasa wontɔn. Watɔn agye sika no awie adi awie. Wosi ma kɔpɛ bosia. Wosi wɔbɛgye eight minute ten aka wɔbɛgye. Gye si ehunu asase ne boɔ nnɛ na wode asɔ so. Na yɛde ama wɔn bɔkɔɔ. Ɛɛ Owura Azigi ɛɛ Owura Azigi wɔwɔ ɛɛ US aburokyima mu ɔsi happy birthday nkɔma ne yere Mrs Priscilla Ofori Nimako. Eh, Dallas Fort eh, Dallas eh, Fort Worth eh, SDA Church, mm. Texas, yo Texas. Ɛhɔ na kyerɛ sɛ wɔn wɔ. Ɛno nso ɛno nso fie nti ɛne na kyerɛ sɛ yɛwura homeda nan mu. Happy happy birthday. Birthday. You are sweet. Ne nya ɔde ka ho. You are sweet than sugar cane. Ɔde ka ho. Ka ho. Anka ho so ɔde ɔnka ho ɔde aka ho. Happy birthday. Mama kakra bi na meka. Wei yɛ karma came earlier. Ana early. Brɔfo na ɛno ano no sisa. Earlier. Karma came earlier. Aba ntɛntɛm simple kra. Na mehu sɛ last ayi no. Na meretie wɔ fie no, ɔse ɔbaa no mbɛsum no. Ɛno koraa na na ɛyɛ me. Me yere no, me yere da de woabɛware me deɛ a, bɛsum me. Ɛna mete hɔ na mesɛ paapa, wonyɛ serious ketekete sei. Afei mmea mete afei no mate nkurɔfoɔ bi a sɛ wɔn sɛ na wɔn sɛ sɛ wɔn mfiri studio. Ee, wo deɛ wɔkɔtwe wo mpena mmaa bɛdu mama wo kyɛke a wɔakeka ne nyinaa o. Ɛna obi de bi aba sɛ wawo wɔ baabi. Mmaa bɛyɛ deɛ wɔ hɔ. Wo deɛ ɔyere ne nsa mɛwaa wanwaa wo deɛ a wɔ sum na mpakyɛw wo na nka ɔbaa ne kɔɔyɛ wo deɛ nka ɔnkɔ twi baako pɛm ɔntwi nfam baako a mepakyɛw o kaa bɛgye no bɛɛma ɛ ɛ mɛɛma yɛ ana ɛ mɛɛma bi mu bu mmaa sɛ mmaa mmaa yɛ menim sɛ deɛ ɔmo fa mmaa firi sɛ ɔbaa ne dɔ wo nti anaasɛ dɛ me dɛ me mɛsrɛ Sɛdeɛ mmarima no motie no sɛ moahu sɛ deɛ ɛkɔ no mm. yɛ deɛ nka nkyɛm sɛ mɛma mo nkɔfa mm, baa wode wofa a fa baako pɛ bi a wode ah, monyɛ mo ho fa ah, monyɛ mo ho na ɛduru deɛ adeɛ a ɛduru deɛ adeɛ a no mabɛfa me. Na ma bɛfa me ma kɔhyia me si ha yi na ma ba abɛhwɛ wo wae. Me dɛ me maame no nso so no wo sɛ ɔno ne deɛ obi ɔbɛ ɔkɔtee sɛ obi taa ho no edwom hɔ no anka ɔkɔyɛ action na wo de wo tia yɛ sɛ na ɔbaeɛ na asɛ time no nti no yɛgye ma mo me dɛ me mɛsɛ mmarima no sɛ yɛsrɛ mo mokɔfa wo dɛ monkɔfa baako pɛ na moyɛ mo agyapadeɛ nso a monyɛ agyapadeɛ a Sɛbi, wo de bɛbɔ wo ho bra. Wei a wokɔ yɛ wohu baabi a sɛsɛ agyapadeɛ no afei na w'ani abere akɔtam 8000. Oh, yɛanyɛ presentation mpo ama. Ah, wɔtam na na woahu kwan a ɔfaa so wura. Agyapadeɛ no a wɔyɛ hɔ no yɛde atoa no. Woahu kwan a ɔfaa so tam sika no hyɛ ne bɔtɔ mu. Papa, wobɛyɛ steady ayɛ steady. Sɛsɛ yɛkɔ akɔhwehwɛ mu. Ɛwɔ sɛ yɛhu asase no. Wo sɛ ɛyi nɔɔse me na meka sɛ ebi koraa 202 nka mɛka sɛ no deɛ bi anka ɛhɔ no. Na 2020 deɛ me saa asase 5000 no koraa ɛyɛ me nwanwa. Nti ɛwɔ sɛ yɛhu deɛ sɛsɛ yɛde bɛgye. Na ɛneɛ sɛdeɛ mama aka yɛn na yɛmfa bi nka ho na yɛmfa ma no. Ɛna wokae koraa mehu sɛ maame anim asesa nanso maame nokorɛ no ara na yɛka kyerɛ wo nua bɛrima no abrabɔ a ɔbɔɔyɛ no ɛso mfasoɔ na wɔwɔ. Aha yɛ Akoma 87.9 FM nnɛ ɛyɛ fiada bogya yɛ ha ɛne ɛde atintim soɔ saa no ama. Mommy. Na wadidi. Wɔ ha deɛ ma mɛn. Wɔ ha deɛ ma mɛn. Ɛnɛ yɛ Friday ya wɔ ha deɛ ma mɛn. Ama. Mommy mommy. Ezibana. Zizi. Mama ti sɛ yɛ sɛ lunch wɔ hɔ. Lunch wɔ hɔ. Ɛɛ lunch wɔ hɔ. Ba weekend ne nso so mɛ didi. Weekend ne wɛ didi. Weekend ne kwasi ɛdɛ mɛ didi. Ɔde bɛbɔ so. Na ya makeup ɛsɛ bra bɛyɛ makeup kama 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 casual ɛne bridal makeup ne deɛ ne deɛ mɛse baabi awɔ bia no deɛ frɛ no ɔkyena program na wokɔ aseɛ no frɛ no sɛsi a na ɔmmra ɛmɛyɛ makeup ɛma wo 0545 72 0480 0545 72 0480 Cave and Gardens Ghana Limited wɔn de anonondeɛ bi aba dwa so ɛneɛ Janico orange juice ɛne cranberry fruit juice hɛn wɔn de aba dwa so a kama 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 ɛdɛ papaapa edwa bi a wobɔ bia no sɛ yɛ wedding ayie apontoɔ bia no bɔ mmɔden a sɛ ɔde w'ani bɛkyerɛ mu ɛwɔ baabi a tontɔn nneɛma sɛ filling station Kumasi mall China mall Sɛmɛnhyia mall ɛhɔ nyinaa bɛnya bi atɔ yɛfrɛ no Janinco orange juice ɛna afei cranberry juice Ɛyɛ kama paa, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛpɛ bi na woatɔ. Mo a moyɛ store ne provisions no nso, yɛ a monto bi ntɔ. 0244 33 8029, 0244 33 8029. Ɛyɛ Congo ointment, Congo, Congo, Congo. Ɛhɛn, ɛyɛ a te fa wedeɛ no so na nsawansawa no ntu aseɛ mpa mfa ma wo. Afei pɔmpɔ no a abɔ woɔ no a ɛntumi mpae no, wo deɛ fa dɔn no. Akyɛ a, aho bɛda ama adeɛ akye na kyerɛ sɛ pɔmpɔ no apae ama woatumi ade wo ho. Wonam ani nsawansawa, ɛkorɔ nom ne nweɛ no nyinaa no, Congo ointment yɛde tu aseɛ. 0204 61 61 61 Ɛbɛtumi abɔ 0204 61 61 61 na kyerɛ sɛ ɛno ano no na Congo no nso woatumi agye wo deɛ. Na Quick Credit Investment, ɛyɛ besia a ɛho dwoɔ, ɛno ara ne wo Ghana card, woyɛ Ghanani na akura Ghana card nko ara deɛ, wopɛ besia, wode bia adwuma, wode tra adwuma mu, anaasɛ emergency bi aba, wopɛ sika twitwa agye wo ho a, ɛyɛ Quick Credit. Ɛnnɛ deɛ obiara tumi gye besia, ɛno ara ne sɛ wokura Ghana card, 0302 20 0390, 0302 20 0390. Grow Fine mogyaduro, Grow Fine makes you grow fine, wobɛnyini ayɛ kama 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 kama. Nansa yi wo ho ayɛ fɛ, Nyame na ayɛ nso na yɛ grow fine, hyɛ ne bag mu, bɔ no anɔpa, bɔ no awia, bɔ no anwummerɛ, bosome so na wobu wo nsa a, biribiara ɛkɔ yɔɔ de ma wo kama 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 kama. 0244 596 532, 0244 596 532. Grow fine, grow fine makes you grow fine. Home sweet cereal legume mix ɛyɛ Tom Brown yɛ ɛwɔ dwa soɔ, wheat, ɛmo ne soya beans ɛna wɔn de afra ayɛ no kama, ɛɛdɛ, abusua mu no nyina da, obiara bɛtumi de bi. Mese woyɛ panin na wodi a, Cholesterol, srade tam, anwa no a ɛdɔɔso nipadua mu no, ɛte so de ma wo. 0246 69 7358, 0246 69 7358. Karinsic Ventures, Zahara Mixture, Zahara G Capsules ne Zahara Man Capsules, enu papa de afiri wɔnom asoɛeɛ aba. Zahara Mixture ne G Capsules no, baako yɛ topaeɛ, baako yɛ nsuo, yɛka bom ne anonom na kyerɛ sɛ infections no yɛde atu aseɛ. Afei bɛrima gyina ne nan so kyerɛ bɛn a, wɔde aseda ma Zahara Man Capsules. Hindi herbal mixture, malaria no yɛ abɔ mmɔden apɛ bi na fa tu aseɛ. 0246 34 8334, 0246 34 8334. Yɛda ase. Afei yɛntwa yɛn ho mmra. tiawa na yɛnkɔ ahoma no so 03224980 35 03224980 36 0322498037. Doctor Mensah a wɔda Doctor Mensah Herbal Clinic no ano no, na wɔno deɛn na wɔde yɛ adwuma yi? Sese yɛfrɛ no Doctor Wonder. Na saa din no koraa wɔnyaa no wɔ ya? Broni bi o na ɔde abibiduro sa no yadeɛ na broni no ho tɔɔ no no wɔse oh you are wonderful doctor ɛna ayɛ Doctor Wonder sese aka hɔ no. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ Doctor Mensah sese ɛbɔ mmara ne Doctor Wonder no ɛbere biara wɔyɛ research ɔsua deɛ enti nimdeɛ mu no wɔkɔ n'anim da biara na hwɛ sɛ ɔde abibiduro asa broni fitaa yadeɛ ma no abɔ ne nsam ama no. Sese sɛ meka sɛ mebobɔ yadeɛ ahodoɔ din mmaako mmaako adeɛ bɛkye yɛ sɛ wote nka sɛ woyare a kɔ Doctor Mensah Herbal Clinic ɔwɔ Kotwi ɔne Greece Depot na ɛdi nhwɛanimu anasɛ Yes. Last year. Last year, yeah, this year, 2022. Me pay me me pay me buy ya no. Adan adeɛ no hɔ no ɛhɔ yɛ akurase paa. Ɛyɛ akurase. Ɛna wokɔtɔ asase mu ayɛ a. Ɛsɛ ɛno ni. Ɛnan one Ɛsɛ mi tɔntɔn. Sia ni ɛde maa 45. Mi sɛ mi ɛnu wɔ hɔ yi sɛ tata new line. Dabi o mi bɔ o ɛgya mi sɛ adeɛ ma mi nim sɛ wɔyɛ asase tu ɛ like akurase tu di a because asase a yɛsi dan four bedrooms nketenkete bi kura so wɔ nkyɛn ɛne ɛtɔn ma wo sɛ 5,000 Ghana cedis just last year last year ya. 2022 o last year. 202. Dabi dabi. Ɛnyɛ 202 o 2022. 2022. 2022 that's last 2 years last 2 years. Abi ni wɔ abi mi na mi ni awo mi awɔ. Last year. Bise yi wɔ. 23 mu o mo mo ma ma mi 2023 mu yɛ wɔ yi ti so ɔtɔn no 2022 a last year. Ebi ebi wɔ wɔ ayi ni wɔ so date wɔ. Last year last year ɛni etumi mehu mehu ɛyi bi a yɛsɛ 9 day of July 2020 wɔ 2020 bi na mehu wɔ paper wɔ yi so 2020 ɛna date na ɛwɔ so no yɛ 2020, ɛnyɛ 2022. Ɛna wotɔ asase yantam one room ɛyi ɛyi half plot anaasɛ ɛyi full plot? Full. Ooo, wɔn na tɔn ɛdɛm a wɔ. Mpatsɔ ni didi ata ɔno nso didi hɔ ɔno nso ɔwɔ japade bebree ayi. Wɔsi wɔn ankasa na japadeɛ na wɔtɔ ama wo anaasɛ abusua dea? Mpatsɔ abusua dea. Wɔsi ne papa ɔmo wɔ ɔmo wɔ japade bebree bɔsi Akra baabi nti wɔyɛ ɔmo nyɛ sɛ obiara wɔ ne deɛ mmaa ɔbɛma ɔmo wɔ ne deɛ nti ɔmo tɔn na ɔmo ne mma no nyinaa kyɛ. Nti abusua asase. Mpatsɔ. But ata no na gyina mu tɔn de ma. Ne nuanom nyinaa gyina mu. Wɔn nyinaa ka ho bi. Mpatsɔ. Ɛna wɔn tɔn de ma wɔ. Mpatsɔ. Wɔn de ɛho nkrataa nyinaa ma wɔn ma wɔ sensan ne correct. Mpatsɔ. Mpatsɔ. Wogye di? Mpatsɔ. Ɛho ɛ asase no ho nkrataa wo san yɛ. Nsan. Yɛ di adanseɛ sɛ ɛgya fiagbɔ ma tɔ asase ɛdan si soɔ. Mpatsɔ. Four bedrooms ma san ɛyɛ mi ankasa mi dea. Mpatsɔ. Papa, wogye di? Ɛwɔ mu ɛwɔ mu. Wogye di? Mpatsɔ ɛwɔ mu. Okay, nti ɛyɛ dɛn ɛna asase a yɛatɔ ɛde ama wɔ woba bɛtɔ saa asase no a na dankora nan esi soɔ no, ɛyɛ Mary Adɛ ɛna encourage wo sɛ mi wura? Owura. Me wura. Mepakyɛ ɛyɛ wo nua bɛrima Kwadwo Poku ne ato so na afei mpaboa papapaa. Maame, hwɛ ma menka asɛm baako nkyerɛ deɛ maame no ne wo nua bɛrima no a onua baa no akyerɛ gyina mu. Mmoa anwanfoɔ sɛ ɔmo yɛ ɛyɛ mmoa anwanfoɔ. Mmoa ankasa se agbetɔ no mɛnyɔ agbetɔ mɛnyɔ ɔmo kurom kasa no kyerɛ sɛ nnipa nyɛ na kyerɛ sɛ ɔmo yɛ yɛ si because sɛ wo nua bɛrima no ɛnte apɔ no sika sɛ na ade baeɛ wo so wansɛ yɛ bia bia bibi ama ɛno no yɛ ɔbaa no mu kura asɛm nti sɛ ɔmabɔ kaa ɛyɛ nɔɔma wohu ɛka no deɛ wo sɛ ɛyɛ nɔɔma o ba agyapadeɛ no wode saa 7,000 ne ba aba bɛgya asase no no maame yɛsrɛ mo asɛ asɛm yi asɛ tumi nso sɛ ɔmo se ɔmo de 7,000 ba asase no yɛbɛkɔ asase no boɔ ne yɛtɔn foforɔ yɛtɔn a sɛ yɛtɔn na momfa sɛ sika no a na mmɛgye mo asase deɛ no no nsie bɛɛ no no ɛ ɔba mpɛ sɛ mɛka asɛm bi a mame Ase a me nua bɛrima within baabi afrɛfrɛ. Maame akosua papa bi eyi. Nua bɛrima papa bi eyi. Ɔpɔ ɔpɔ sibeyire ɔtɔ gbèsè mbàṣọ sísan síbire ẹnitán ẹnitán pàṣẹ bí yẹsọ ọbẹ ìjọ papa bí ẹnìkan látọ ṣiṣẹ program. Bam. Ɛna akosua ne ɔbɛma ɔbɛma ne de yɛ ne dɛdɛɛdɛ kɔntrata papapa kotwi ne mbɔ mu. Na on the 26th this month yi a maame akosua yareba bɛyare gyegyeegye a ɛnyɛ nkurase wɔ kotwi. Sɛ sɛ hɔ na research no ɛkɔ so ne ne da so deɛ na yɛ fi deɛ no trebe band no so a teacher bi na ne ba no na ahyɛ. Maame akosua hwɛ nsɛm na ne nyinaa bɛtɛ saa mmere bi a sɛ tie ne deɛ ne fam. Na ɛno no me werɛ how. Deɛ nti a me werɛ how ne sɛ, ɛsɛ sɛ barima biara fa bɔfo yi yɛ adesua deɛ. Because barima biara nim deɛ ɛda n'anim. Na menim a mɛkɔ sɛ bisa ɔbaa ti ama me ne sɛ sɛ yɛ barima sisi anim yɛmfa security ma me ne yi. Because papa yi sɛ bɛrima na ɛnyɛ amoa no yi. Nka ɔbɛnkɔ yɛ boafoɔ paa. Because na wɔyere baabi. Wobɛtwe mpra kora nka ɔbɛnhwɛ ne sɛ ɔbɛyɛ because ɔma doɔ sɛ na mmarima tumi yare. Wopɛgya sika bɛ 7,000 ne hwɛ ɔyareɛ. Wo nua bɛn, saa kwan kɔpɛ abusua kwan kɔ afɔma bi, abusua nsa abusua mma bɛn na ɛba plot nsɛm deɛ, sɛbi moatu mo mo adi akyire ɛsɛ mbɛgye asase no ma mɛkɔ sɛ baabi ade ato yɛ na ɔyɛ adwene mokɔ na mokɔ bisa sɛ 1.5 billion koraa ɛnɛ no sɛ mɔmfɛ bi mosɔ so na mfɛ nkyɛ wo nua ba polisi ne sogya ni ne ka na so wei mmɔ fie medase pii. Medase, wo din ne baabi a frɛfiri? Papa yɛfrɛ me Charity Eti. Yo, mpakyɛ mɛkɔ. Mepakyɛw, maame no na nka menya mebisa no question paa sɛ papa no maa no kwan sɛ ɔnko asase no ɛma no mfa nhwɛ ne ho yareɛ no. Maame no hwan na ɔfrɛɛ no sɛ ɔmmɛtie de nyɛ adanseɛ mma no? Maame mpakyɛw ɔse ne nua bɛɛma ne nua bɛɛma no ne papa no kasae. Wo din ne baabi a afrɛ firi? Mo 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 hoo, abusuafoɔ nyinaa. Ɔma kɔ so ne akora no nyinaa mo hoo deɛ. Nyame nhyira mo paa. Ɔse wɔkɔ onua no nsɛsɛsɛ kɔ wɔ haban ne ho sɛ wɔbɛsi aka no ɛna ɔka kyerɛ ɔbaa no ɔwɔ ɔtɔ adeɛ sei a wosɛ ɔpɛ dansefoɔ wode pepa no kɔgye pa no sɛ ɔmfa pepa no ma wo wopɛ dansefoɔ na ebia wote sɛ nkrataa koraa ne nsa mpa krataa deɛ pepa no la o ɛti pepa no kɔgye no wɔwɔ asɛm a ɔka ɔsɛ nka sɛ wɔtɔn sɛ sɛ no akɔyɛ haw deɛ ase ɛfa konya so nkyɛ nipa mmienu nkyɛ aburokyire Ɛne Tsikata, Nyame nhyira mu Ogyaakye nyinaa, good day nie, mekyia mo. Medase papaapa good day. Wo din ne baabi a frɛ firi? Me nua baa papa bi. Wɔfa kwata papapa. Me nua baa ma so mo kofi ase Northern coach. Me nua baa ma me nfa akonya so na me nkyia kofi ase mɛ nyinaa. Me bra kofi kofi. Otie paa ma menkyea no paa. Ɛɛ me nua baa, yɛn nua baa yi a wafa mea me nua baa din ato ne ho so yi, ne deɛ mfomsoɔ baabi wanyɛ adeɛ. Fi sɛ bɛrima wo ne bɛrima atena, wɔse wɔni hwee de ma wo, na mmom wɔde asase ne ɛdan ɛdantia bi a esi so de asum wo. Na adɛn nti na wɔfrɛ wo ka kyerɛ wo sɛ wɔda yare mpa so na sa tɔn ɛdan no sa fa ba bɛhwɛ no? Na wo sɛ tɔn da no na akɔ akɔhwɛ, asɛm bɛn na woka kyerɛ no? Ɛna plɔt a watɔ a yɛma ho krataa, deɛ na ɛbɛdi adanseɛ sɛ plɔt no yɛ wo dea, anaasɛ krataa yi a ɛkura papa wo nsa hyɛ aseɛ? So yɛn nuabaa no, wɔn nokorɛ bi wɔ hɔ a wɔma no nna adi ɛma yɛn nyinaa yɛhu papa ɛ, ɔhaw to wo nti na wokɔ akɔpere agyapadeɛ no o. Sɛ bio nka problem wei ammɛto wo kwan mu a, Minnye nni sɛ ka bɛkɔ akɔ akɔgye fie no. Wɔn abrabɔ a wɔbɔɔ yɛn nyinaa, woanyɛ hwee o. Ɛnam sɛ ɔhaw ne amanneɛ wei too wo no nti na akɔ akɔpere agya agye agyapadeɛ no. Na barima no abusuafoɔ no nso, wɔn nim yei nyinaa na na wɔte hɔnom, ɛna na wɔn obi na ɛhwɛ ne bra ma no no. Enti sɛ yɛn nuabaa no a wɔse papa no de asase no ama no no, sɛ nokorɛ bi wɔ hɔ a, wɔmma me nuabaa nhu, na deɛ ne nsɛm na ɔkeka no, ɛhwehwe m'aso kakra. Meda ase, me nuabaa. Meda ase papaapa ɔfa kwata mefa deɛ otwa toɔ koraa wodi ne baabi afefe. Ah, the mommy is the best mommy in the whole world. Ɛno nnɛ, ɛno nnɛ, ɛno nnɛ. Ah, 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 ɛne ɛte mu no, ɛne ɛte mu yi, ɛne ɛte mu yi, ɛne ɛte mu yi. Ɛna papa yi kaeɛ no, ɔte ɛne ne nnɛ. Ɛne nnɛ deɛ, ɛne mehu yɛ anka ne nam o. Hmm. Ah, me nkɔ m'anim ɛ, ma menkyia prɔfɛt wae. Sɛ menim sɛ yɛwɔ paase, yɛba yɛ nana, obiara ne ho yɛ wɔ. Nyame adom ne ho ɛden. Adom, Nyame nso bɛyɛ adom because Nyame ɔma abrɛ nyɛ kwa. Na yɛnkyia prɔfɛt wae, na menkyia ma ofu yɛ former president ase. Na mekɔ m'anim, mpɛ sɛ mebisa maame no sɛ, ɛɛ, ma na wɔtɔn plɔt no anaasɛ na wɔhwɛ papa, na papa ne ne n'agya yɛ anaasɛ na wɔda ho wɔ hɔ. Pakyɛ onim ano na pakyɛ ɔsɛ. Na ɔmo nte hɔ bio. Na ɔmo nte hɔ. Ɛna afei ɔkɔhwɛ obi a ɔne ne nte hɔ deɛ na ɔkɔhwɛ no ayɛ dɛn. Ɛsɛ na ɔfeel sɛ plot no ara na na maame no na ɔkɔpɛ atɔ anaa. Because ɔne n'agyae a ɔno deɛ wanya asu mu. Nti sɛ ɔne no agya deɛ a, deɛ aka no, ɔyare a, ɛyɛ abusuafoɔ asɛm. Ɔho, ɛnyɛ wo asɛm. Nti sɛ woka sɛ plot no nti wokɔ akɔhwɛ ne deɛ a, sɛ woahu no mmɔbɔ sɛ wokɔhwɛ ne deɛ a, sɛbi, ɛnkɔgye agyapadeɛ. Because mo nyinaa no, sese deɛ akɔyɛ sɛbi, yɛse wo nte apɔ. Sese bɛrima yi nso, ɔno nso, ɔnte apɔ. Na sɛ yɛbuu bɛ bi sɛ, nantwie no ara mu koraa no, ne dua no anyɛ dɛn? Anka ne so. Na kɔmfoɔ na ɛbɛyɛ dɛ. Enti agyapadeɛ no deɛ, yɛsrɛ mo, monhwɛ na monsiesie no mo mmienu nyinaa no. Asomdwoeɛ mma mo mmɛpere mfuo no ɛnyɛ se nti se nsan nkɔfa ɔhaw nsan mmɛto abusua no ne barima no nsɛ. Yɛpa wo kyɛw ara, just mommy, nim sɛ wobɛyɛ yɛ na sɛdeɛ asomdwoeɛ ɛbɛba na obiara no ɛbo atɔ ne yam. Medase yie papaapa ɛne wo nnɛ ahoma no so ayɛ hye but ha ɛne yɛbɛtumi de dwumadie no nyinaa asie saa bere deɛ abusua pa ne nsame ɛkyampɔn agodie mu akɔmfoɔ ne yi wɔn ba abɛgye adwa deɛ wopɛ atie deɛ wopɛ ahwɛ ne nyinaa wobɛhunu no akoma sports so ɛsiane sɛ ɛyɛ powerful yɛnya mo mu nyame yɛ adom adwoada ɔbɔ adeɛ dom yɛne a yɛbɛsɛ akyerɛ adwa mu biem kɔ so a na ne yɛn tena akoma 87.9 FM.